Ɔka kyerɛ me bia no me sɛ yɛyɛ agyapadeɛ nti mepopo me ti okay. na mede ama no na mede ama no na mede ama no na ɔno de akɔfa na mede Ɛsɛ ama no. dan no mu mmienu na moayɛ. Yɛ mmienu madam yɛ mmienu ɛyɛ kyɛkyiri koraa no ɔkɔfa tiles ne baeɛ no me na metɔɔ cement 10 bars bisa no. Esi esi. Ɛdeɛ Fa metɔɔ w'ani to tiles fam. yɛde Hwɛ bɔɔ plastic hwɛ. me ba na asi dan me dan me na Agya ɔyɛ mɔne dan me no. ba. Esi me me de Bible bɛba abɛhyɛ wo nsam sisi a tie tie. Yɛnka sɛ wonya adeɛ esi. Ɛyɛ den paa sɛ ɔbaa sɛdeɛ woka sɛ woayɛ wankyi wankyi ɛna wode asi dan no megye tom Ade bi a ɔbɛyɛ no wɔ dan no ho biara no, ɔbɛbɔ ne ma ma no. Asase no so Anyɛ komm. Ɛna na ɔmo wɔ. Wo na wɔ hɔ. Na money na sɛ ɔde kɔto foundation ɛnokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ? Money no na ɛtu foundation no but na me ma menka asɛm nkyerɛ wo ma menka asɛm nkyerɛ wo. Ɔfa me ɔfa wo pɛ yɛ asomdwoeɛ nti meba o meba. Asomdwoeɛ ni ɛ me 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 wo baa me ɛnɛ baa me baa ha no maama ne sɛ maama ne sɛ ɔbɛ bɛrima yi ɔntu mfiri fie hɔ maama ne sɛ bɛrima yi tu mfiri me wɔ paase deɛ deɛ nti a me baa ha nyinaa ne sɛ mɛ wo ka sɛ mbra Ɛndra na nka meka asɛm bi ba woama me anka. Esi tie. Ɛndra na meka asɛm bi ba woama me anka. Woka sɛ akwadaa yi nkɔ ne fie nkɔhwɛ ne mma no. Ma menka nokorɛ nkyerɛ wo. Nokorɛ na meka kyerɛ wo nnɛ. Woka sɛ ɔnkɔ ne fie nkɔhwɛ nkwadaa yi. Nkwadaa yi sɛ maame tu ne nan duru fie hɔ nom a, deɛ nkwadaa yi ne papa yi ɛbɛyɛ no, papa yi influence nkwadaa no ɛna ama nkwadaa no atete papa yi. Ɛnna yɛ kan but me ɛnɛ meka ne pɛ yi menka bio sɛ sɛ papa yi da so te fie hɔ a me ma me bɔ paase yi ɛnkɔ fie hɔ nnɛ because nnɛ wakɔpɛ baabi a wɔkɔyɛ adwuma ne yɛ tia yɛbɛnya papa wei ɔma saa asɛm ne nsɛm wei ɔma me nkɔ fie hɔ nnɛ papa wei ɔma ma saa asɛm wei na asie Ɛgyamani menka asɛm bi a sɛ sɛdeɛ papa yi moyɛ da no so te fie hɔ a obi a ɔbɛto ne nsa bi a wobɛda mu nti ɔno monyɛ aboterɛ mentumi nsa ɔno na influence nkwadaa no ɛma nkwadaa no ɛyɛ ɔmo maame saa Esi nti sɛ nkwadaa yi papa pa so te fie hɔ a me me kɔkɔ me ma me ma me ba bɔ amaneɛ asɛm baayɛ no yɛbaayɛ no asɛm asɛm ano no yo yate ɛgya mɔ ne yɛ kom esi yɛ kom yɛ kom wɔn na influence nkwadaa no ɛma ɔmo di saa nkwasi asɛm wo nua no no nti wobɛka ne saa nya aboterɛ nya me ne aboterɛ ɔmo na te tie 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 nya aboterɛ me se nokorɛ na meka esi ɛsie masɛm a meka no esi me ni asɛm mempam wo Mario me menkasa biom o mo wie a na moama me ho yɛdin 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 hwɛ adeɛ na bɛrima bɛn ɛna ɔno abɛkɔ akɔtɔ plot ano ɔne ɔbaa bɛkɔ akɔtɔ plot a ɔnka sɛ ne din bɛba pipa no so pepa no wɛ pepa no wɛ pipa no ase ɛyɛ dɛ maame wei meba tobo mebɛtumi meba bɛka atwa me bi a tobo tobo rofa ase ase mebɛwu nsuo mewu bɛtɔ a wɔn ase abusuafo ne ba bɔtwe ma nso gyina ɔha nyɛ kom na memfa me kɔ monto mo bo hello Hello, hello good afternoon. good afternoon medɔfo wo wo kasa firi ɛyɛ bese ase Mepa kyɛw matena hɔ na wɔn tɔ ɛplɔt no nyinaa mi nim mu. okay Saa mi bɔ mmɔ wɔ mi mu wo din. din de sɛn Mi mmɔ mi din. kasa yɛ tie o Mepa kyɛw wada Roma o. Ɔfa na ɔtɔ no onya botere. Na ne wɔfa ase no ne ne kunu no hyɛ dan n'ase no kɔtɔ plɔt no nyinaa na wɔnim mu bi. Ɔmo tena fie bi mu a yɛfrɛ no Bright, bisa no sɛ ɔnim Bright, ɔyɛ sɔfo. Ɔmo bɛtena ne fie ɛna boy no tu nsuo. Eti wɔn nyaa plot no, boy no tu nsuo a na ɔde sika no bi aba, na girl no nso de sika no bi aba na ɔmo de akɔtɔ plot no. Enti Nyame ne nokorɛ ni sɛ boy no menim no ɛna menim girl no, ɔde anwea bɛgu so. Boy no kɔ girl no kɔsi nneɛma ɔde sika no bi ba na boy no nso kɔtu abura no a ɔde sika no bi ba. Enti wɔn mmienu nyinaa no plot no wɔn na abrɛ ho ɛna wɔn asi dan no. Ɛnyɛ girl no nko ara na asi dan no, ɛɛ boy no wabrɛ ho bi. Enti ne sika wɔ mu, enti ne wɔfa no nya aboterɛ. Ma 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 tolerate you for so long and if you don't take care I walk you out. Menfa ho yɛyi madi kura. Okay, waka awie nti nipa no a yɛrehwehwɛ no no adɛn na bɛrima yi moma ne nka n'asɛm. Hwɛ esi esi esi. Deɛ ɔfɛ mpo menim no. Nyabotrɛ nyabotrɛ. Esi. Maame wei nim guase nipa o. Onim na nkɔn mɔ ne di. Esi. Maame wei. Onim na nkɔn mɔ ne di. Wo. Me bɛ fa wo, me bɛ fa wo, me bɛ fa wo kɛkɛkɛkɛ no. Wo maame wei, wo nim guase nipa, me gyina dɛn o. Ɛdan wei o. Sɛ nyɛ akwadaa yɛ maame wei, onni abadaeɛ ɔhwɛ ne mma a. Dɛka me ma fifi hɔ. Onni abadaeɛ hwɛ ne mma. 4 years ni 4 years ni ɔnyɛ deɛ ma ne mma di da. Maame wei ɔte hɔ no. Ɔfa. Wɔfa wo wo wɔ fɛ wote hɔ menka asɛm nkyerɛ wo mebɛto nsuo ma wɔnam sɛ ɛma ase no nti mete sika no sisi nsuo bi sa no mete sika nsuo mebɛto nsuo ma woyɛ dɛn wote sika ɛgya mɔne esi manti aka wotɔ me kɛse sɛ ɛm sɛ mase mesɛ ɔbɛyi ne mic no mpia abɔnten menni asɛm bi aka bi mu nkɔ no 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 dabi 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 adɛn awia kaw kaw wei kaw kaw adɛn no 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 ɛnyɛ one asɛm yɛgyegye tie tie me tie me yɛgyegye evidences wabɔ wɔ hene bi din wabɔ SDA nipa nyini bi din yɛbɛyɛ saa nhwehwɛmu no nyina already yɛayɛ nhwehwɛmu bi dada ma ɛno akɔ atia wo nti to wo bo deɛ nti a manya abotra ma wo nyina yɛ wo condition no kyɛ sɛ sɛ wonyem ah money ɔnim sɛ wonyem. Maka akyerɛ no sɛ ɔnhwɛ me nti na makɔfa obi, ɛnna meka nokorɛ kyerɛ no. Look at this hwɛ wei. Ɔfa ɔnyɛ ne nkasa biem ɔfa bɛyi ɔfa mic no no mpie ɔfa bɛyi ma no no mpie no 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 bɛyi ma no no mpie ne ɛnyɛ adwuma. Mr Collins bɛyi ma no nsɛt no mpie yɛ kɔ mɛsi. Ɔfa bɛtena ne sei ma me ɔdaroma meda se esi yɛ kɔm ɛda money. Yes madam. Tena ase komm. O condition no a, hwɛ m'anim, o condition no a wowɔ mu no, yɛ deɛ nti a yɛayɛ komm ma wo ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛboa wo. One, wo needi medical attention because obiara ni hɔnom a wɔne barima te a, hwɛ asɛm explanation a de maa wo wo kunu sɛsi a, ɛhu sɛ yɛyɛ very unreasonable. Wote aseɛ? Sisi a, tie, tie. Yɛnka sɛ wɔnya adeɛ. Esi. Ɛyɛ den paa sɛ ɔbaa, sɛdeɛ woka sɛ woayɛ wankyi wankyi ɛna wode asi dan no. Megye tom. Tie, tie, tie. Dabi, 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 meba kyɛw meba. Dabi. Ade bi a ɔbɛyɛ no wɔ dan no ho biara no, ɔbɛfa ne ma ma no. Nti awɔ ne kasa bi. Dabi, wo ni wo ni hɔ wo ni ni ba ni ɛkɔ tó ɛni hɔ. Ɛni ɛgya ma ni bɛba. Wo ni mi hwee. Ɛdi na wo ti ma. Ɛgya ma ni bɛba. Yɛ kɔ kyɛnse na fɔ. Musa ni sɛ. Musa ni sɛ. Abira akala yi ɔde anwea kɔgu so no hwan. Tɔbɔ ne ka ne fa bae, wonka no korɛ, mɔne wonka no korɛ. Hwan ne hwan? Wonka no korɛ. Asase no. Ebi ne wo nyinaa, ne nyinaa, ne nyinaa, ka kyerɛ no. Ɔbɛyɛ deɛ ne kɔgu so. Ɔbɛyɛ deɛ ne kɔgu so. Ɔka kyerɛ no sɛ kɔgu asase no so. Anwea na ɔyɛ deɛ na wotutu bi. Ɔbɛyɛ kan kan. Ɔbɛyɛ bɛka kyerɛ no ansa ansa na meka Ma ɔda ɔda anyɛ kom. Ɔbɛyɛ na ɛnyɛ kom. Bitia ma yɛ di. Adeɛ bi a ɔbɛyɛ cement. Anwea biribi a wɔbɛyi ɛde ne sika. Esi wote ne mic no deɛ a ɔno bɛwu. Sɔre. Sɔre sɔre. W'ade a woyɛ ayɛ teɛ. Sɔre sɔre. Hwɛ wo sua mu amada. Ɛmmoa wo. Anyɛ koom. Anyɛ koom. Ɛna na ɔmo wɔ. Wo na wɔ hɔ. Na mɔni na sɛ ɔna kotu foundation ɛno kora na sɛ nyɛ no korɛ. Mɔni no na tu foundation no ba na maame nka asɛm kyerɛw maame nka asɛm kyerɛw. Ɔfa ɔfa wo pɛ yɛ hwan asomdwe nti me ba wo. Asomdwe ni ɛ me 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 ɛnɛ ba me ba maama ne sɛ maama ne sɛ ɔbɛ bɛma yi ɔntu mfiri fie hɔ maama ne sɛ bɛma yi tu mfiri mi wɔ paase mpɛ gye ntia mi ba ha nyinaa sɛ mɛ wo ka sɛ mbra mbra ne nka mi ka sɛ mbra wa ma mi anka esi mbra na mi ka asɛm bi ba wa ma mi anka. Wokaa sɛ akwadaa yi nkɔ ne fie nkɔhwɛ ne mma no. Ma menka nokorɛ nkyerɛ wo. Nokorɛ na meka kyerɛ wo nnɛ. Wokaa sɛ ɔnkɔ ne fie nkɔhwɛ nkwadaa yi. Nkwadaa yi, sɛ maame tu ne nan duru fie hɔnom a, deɛ nkwadaa yi ne papa yi abɛyɛ no, papa yi influence nkwadaa no ɛna ama nkwadaa no atete papa yi. Ɛma yɛ kan, but me ɛnnɛ. Meka no pɛn, menka bio sɛ sɛ papa yi da so te fie hɔ a, memma me bɔ kwasi nkɔ fie hɔ nnɛ because nnɛ wakɔpɛ baabi a wɔkɔyɛ adwuma ne yɛtua ne ka Papa wei ɔma saa asɛm ne nsɛm wei Mama me nkɔ fie hɔ nnɛ. Papa wei ɔma saa asɛm wei na asie. Ɛgya mani. Menka asɛm bi a sɛ papa yi da so te fie hɔ a Obi a ɔbɛto ne nsa bi a wobɛda mu. Enti ɔno ne aboterɛ. Mentumi nsa. Ɔno na influence nkwadaa no ɛma nkwadaa no ɛyɛ ɔmo maame saa. Esi. Enti sɛ nkwadaa yi papa papa so ti fie hɔ a, me me kɔkɔ mi fie hɔ. Me ma mo wɔ a me ba bɔbɔ amaneɛ. Asɛm baayɛ no yɛ baayɛ no. Asɛm asɛm ano no. Yoo yate. Ɛgya mɔ ne yɛ kom. Esi yɛ kom. Yɛ kom. Wɔn na influence nkwadaa no ɛma ɔmo di saa nkwasi asɛm. Wo nua no no nti wobɛka no saa. Nya aboterɛ. Nya aboterɛ. Me ne ɔmo na te. Tie tie tie. Nya aboterɛ. Me se nokorɛ na meka. Esi. Esi e. M'asɛm a meka no. Esi me ni asɛm bia. Mario, me menkasa biom o. Mo wie a na moama mahu. Yɛdin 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 yɛdin. Yɛdin yɛdin yɛdin. Na bɛrima bɛn ɛna ɔno abɛkɔ akɔtɔ plot anaa ɔne ɔbaa bɛkɔ akɔtɔ plot a ɔnka sɛ ne din bɛba pepa no so. Pepa no wɛ? Pepa no wɛ? Pepa no ase. Ɛyɛ dɛ na sɛ meba tobo meba tobo tobo. Rofa ase ase. Mewu mewu a m'abusuafo ne ba bɔkye manso. Gyina ɔha nyɛ kom na memfa me kɔ monto mo bo. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, medafo. Wo wo kasa firi ɛyɛ besi ase. Mepa kyɛw matena hɔ na wɔn tɔ ɛplɔt no nyinaa mi nim mu. Okay. Bɔ wɔn mu din de sɛn? Me mmɔ me din. Kasa yɛ tie o. Mepa kyɛw wada Roma o. Ɔfa na ɔtɔ no onya botere. Na ne ɔfa ase no ne ne kunu no hyɛ dan no ase kɔtɔ plɔt no nyinaa na wɔnim mu bi. Wɔn tena fie bi mu a yɛfrɛ no Bright. Bisa no sɛ ɔnim Bright, ɔyɛ sɔfo. Wɔn bɛtena ne fie. Ɛna boy no tu nsuo. Eti wɔn nyaa plɔt no. Boy no tu nsuo a, na ɔde sika no bi aba, na girl no nso de sika no bi aba, na wɔde akɔtɔ plot no. Enti Nyame ne nokorɛ ni sɛ, boy no menim no, ɛna menim girl no, ɔde anwea bɛgu so. Boy no kɔ, girl no kɔsi nneɛma, ɔde sika no bi ba, na boy no nso kɔtu abura no a, ɔde sika no bi ba. Enti wɔn mmienu nyinaa no, plot no, wɔn na abrɛ ho, ɛna wɔn asi dan no. Ɛnyɛ girl no nko ara na asi dan no, ɛɛ boy no, wabrɛ ho bi. Ɛɛ yɛda ase. Ɔfa. Ma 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 tolerate you for so long and if you don't take care I walk you out. Me nfa ho yɛ yi ma di kura. Okay, waka awie nti nipa no a yɛrehwehwɛ no no adɛn na bɛrima yi moma ne nka n'asɛm. Hwɛ esi esi esi. Deɛ ɔfɛ mpo menim no. Nyabotrɛ nyabotrɛ. Esi. Maame wei nim guase nipa o. Onim na akɔn mɔ ne di. Esi. Maame wei. Onim na akɔn mɔ ne di. Wo. Mebɛfa wo mebɛfa wo mebɛfa wo kɛkɛkɛkɛ no. Wo maame wei wo nim guase nipa me de gɛn o. Ɛdan wei o. Sɛ nyɛ akwadaa yɛ maame wei o ni abadaeɛ ɔhwɛ ne mma a. Dɛka me ma fifi hɔ. Onni abadaeɛ hwɛ ne mma. 4 years nie 4 years nie ɔnyɛ deɛ ma ne mma no di da. Maame wei ɔte hɔ no. Ɔfa. Ɔfa wo. Wo wɔ fɛ wote hɔ menka asɛm nkyerɛ wo. Mekɔto nsuo ma wɔnam sɛ ɛyɛ m'ase no nti mete sika no sisi nsuo bi sa no. Mete sika nsuo mekɔto nsuo ma no. Woyɛ dɛn? Wote sika no? Agya money. Esi. Mantua ka. Wotua me ka esi sɛ ɛyɛ m'ase no nti. Bɛyi ne mic no na ɔmpie abɔnten. Menni asɛm bi aka bio monkɔ. No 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 no. Dabi dabi dabi. Adɛn? Awia kaw kaw wei kaw kaw adɛn? No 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 no. Ɛnyɛ one asɛm. Yɛgyegye tie tie me tie me. Yɛgyegye evidences. Wabɔ ɔhene bi din. Wabɔ SDA ni panyin bi din. Yɛbɛyɛ saa nhwehwɛmu no nyinaa. Already yɛayɛ nhwehwɛmu bi dada. Ma ɛno akɔ atia wo. Enti to wo bo. Deɛ nti a manya aboterɛ ama wo nyinaa yɛ wo condition no. Kyerɛ sɛ sɛ wonyem. Ah? Money ɔnim sɛ wonyem. Maka akyerɛ no sɛ ɔnhwɛ me nti na makɔfa obi, ɛnna meka nokorɛ kyerɛ no. Look at this hwɛ wei. Ɔfa ɔnyɛ Money ne ho ade nkasa o. biem ɔfa bɛyi ɔfa mic no na ɔmpie ɔfa bɛyi ma no na ɔmpie no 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 bɛyi ma no na ɔmpie ne ɛnyɛ adwuma Mister Collins bɛyi ma no ɔnsɛt na ɔmpie yɛ kɔ mɛsi ɔfa bɛtena ne sei ma me ɔdaroma meda se esi yɛ kɔm ɛda money. Yes madam. Tena ase komm. Wo condition no a, hwɛ m'anim, wo condition no a wowɔ mu no, yɛ deɛ nti a yɛayɛ komm ma wo ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛboa wo. One, wo needi medical attention because obiara nni hɔnom a wɔne barima te a, hwɛ asɛm explanation a wode maa wo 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 kunu sɛsi, ɛhu sɛ yɛyɛ very unreasonable. Wote aseɛ? Kekakeka no a woyɛ no nyinaa no, ɛfiri biribi. Wo mma yi nnora deɛ wɔbɛtena ha yɛ yi nyinaa firi biribi. Enti Agya Money, baabi a mepɛ sɛ mede si ne sɛ, Yes madam. Wokɔ fie a, ɛne wo mma no nkasa. Yo. Samuel Yeboah Aye. ɛne Rebecca Money, Aye. wɔn mfa buo ma maame yi. Yo. Deɛ ɛdi kan, Mate. tu wɔn fo. Sɛ Yo. wɔn annya nteteɛ koraa a, wo, fa wo nan si fam na tu wɔn Mate fo. madam. Sane sɛ wobrɛɛ dan no ho bi nti, for now, yɛntu wo mfiri dan no mu. Mate. Yɛde asi ɛbɛma ɛyɛ doctor ama no ahwɛ no okay psychologically ɔbɛhwɛ no ɔyɛ stable a mobɛsan aba ne aka asɛm no biom esi deɛ meka wate aseɛ. Mempɛ ɔmfa plot no mempɛ. Ɔmpɛ plot no mempɛ ɔmfa maame nto mic. Ɔmfa sɛ me na mɛtwa me so nsa ne boa me deɛ mo nfa patro fa ɔmfa mi ma ɔno ɛwurade ne mu mmienu ni ɛwurade ɔne mu mmienu ni. Mene nka sɛ wonyɛ bi ma me o mene wo nana bɔ bla yɛ bɔ bla kɔ anim aa wo so wowa me biom wo so wowa me biom me me ne bi Esi bra bra Esi bra Esi bra bra na wa no Esi bra Esi bra Mate mate me na asase me mpene Esi bra Esi me Esi bra bra. Hwɛ, meka wɔ meka ntwam ano no, yɛbɔ dan no so no, Esi nkyɛnsee a yɛde bɔ dan no so koraa tena bɔ ase anso. tena ase Ɔpɛ bi ɛnkasa bio mɛnkasa bio. ɛna Esi ɛkɔkɔtɔ mesan kɔtɔ nkyɛnsee one packet. Bra sɔ me nsa eh Ɛsi hwɛ m'anim me hwɛ mempam m'anim wo mempam wo. yɛ koom yɛ koom. Ɛsi mempam wo. Mesrɛ wo producer wadaroma yɛ pɔn a frɛ akɔkoa ne yɛmpɛ obi ma no nhwɛ no tena ase tena ase tena ase sit upright tena ase Me yɛ mempam koom wo me ne yɛ yɛ koom hwee. Me koraa bɛhyɛ koraa ɛsan ha me. yɛ ko esi Ɛsan ha me. esi hey esi Oh. esi hwɛ m'anim Ɛnde hwɛ ɔkoraa m'anim mebɛɛ fie a wo ne esi hwɛ nkwadaa no koraa m'anim yɛ me sɛ oh Awurade hwɛ meda wo m'anim ase. fa nsa bra sɔ me nsa sɔ me nsa mɛnkasa biem mpakyɛw sɔ me nsa sɔ me nsa sɔ me nsa yɛ koom yɛ hwɛ m'anim hwɛ m'anim tena ase yɛ koom yɛ koom hwɛ m'anim hwɛ m'anim esi esi hwɛ m'anim hwɛ m'anim hwɛ m'anim hwɛ m'anim yɛde wo bɛkɔ hospital wo ho bɛtɔ okay wate wate ah fa bag no tobo producer bɛfa no ma no ntena ntena ase fa bag no bɛtena ne sei bra bɛtena ne sei tena ha twɛn me nyabotrɛ nyabotrɛ Maame wei maame wei mentan no mentan no. Mr. Collins ma ne ma ne ntena abɔnten ma ne ntena Mentan wo abɔnten. na ɛsi 2 months ni wayɛle o madam wayɛle serious. Na wo wo yere no wayere wo nkɔhwehwɛ no. Madam woka biribi akyɛ no ɔnte. Mepakyɛw. Ɛfiri ohwim yɛ a wɔde ne nkɔmmɔ bi bɛdan yɛn nti ka me ho na yɛn nyinaa yɛma Mercy akɔ aba. Ma na wo te sɛn? Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Yo, yɛ ama wo ne so kakra ma me. Awia yi wo na anam. Awia deɛ bɔkɔɔ. N sɛ maame, mmerɛ kakra bi nneɛma bi akɔ so a ɛhyɛ me so. Me ne barima bi atena kakra mfa sɛ mpena mu a ne sɛ ma nkora mmiɛnsa baa mu. Na ɛyɛɛ sɛ awareɛ no ɛrekɔ so no ara na biribi sii ne yɛn ntam ɛtee na obiara faa ne baabi. Nti nkwadaa no wɔ me hɔ ara te sɛ mehwɛ wɔn Pakyɛ kɔ o, sukuu wada ara. rema o, bɛrima no yɛ dɛn na wo ne no hyia a wɔyɛ wo ho adeɛ, ɛbaa ne sɛn koraa na Oh. nkwadaa mmiɛnsa no baa mu? Actually, wanyɛ me ho adeɛ but na mekɔ sukuu na mehyia no a. Okay, na wokɔ sukuu? Na mekɔ sukuu. But asɛ eh, broken home ne ade nti no na Ahokyerɛ ne adeɛ wɔ fie nti no, me ne no ara na na yɛnam ara wɔ Makuro. Ok, saa berɛ no sukuu bɛn na na wokɔ? Na mekɔ St. Joe's wɔ Tarkwa Makuro ha yi. Na sɛ nyɛ SS o? Dabi, dabi, na mennya nwiee sukuu koraa. Wow, nti na wogyina sɛn? Na mekɔ JHS 2. Ei! Ɛnneɛ wote wo deɛ no ano ntɛm. JHS 2 na na ade hyiaa bɛrima no. Oh, dabi, mepɛ sɛ mehunu na afei. JHS 2 Okay. na mede hyiaa no. Na adeɛ a na ɛyɛ a ne sɛ sɛ wo maame ne wo papa gyae a ɛkɔfa nsɛm bebree na ayɛ dɛn ɛba. Nti mekɔtenaa me maame nkyɛn although deɛ bɛ ɔwaree no na ɔne ne kunu nsɛnsɛm maa me baa me papa wɔ Makuro. Nti ɔno nso akɔyɛ bɛrima yi wantumi ansɔ me mu sɛ ɔhwɛ me na ɛkɔfaa saa nsɛm no mu. Nti mehyiaa no wɔ magazine ɛwɔ post office a. Na John na na asɔpɔte me ara kakrakra nti school no deɛ nyame nokorɛ mantumi anwie because me bɛnyem me first born. Nti eh, JHS no koraa wantumi antwerɛ o? Mantumi antwerɛ, Adɛn na me nso ntia? nim adeɛ paa, menim na menyem no nti mankɔ. Nti mepakyɛ o, yɛnhwɛ no sei, JHS 2 no a wohyiaa no no, ɛdii sɛn na nyinsɛn baeɛ? Oh, ankyɛ biara, one year koraa amma. Mm, one year koraa amma na nyinsɛn baeɛ, nti ayɛ sɛ ama me fɛre ne ade. Na mede gyae sukuu nti ɛma me kɔyɛɛ adwuma. Okay, nti na wo ne wo papa no na na ɛteɛ? Na. Daabi, me papa de me kɔmaa me soa sɛ me soa ne me ntena. Ɛwɔ Makro hɔ no? Ɛwɔ Makro hɔ. Okay. Sɛ nsɛnsɛm bebree nti ama mantumi ne wɔn antena. Na wɔn redi m'ani ne ade na maa boy no ohuu me na ɔne me kɔtenaa ne nkyɛn. Nti saa time no a wohuu boy no foforɔ deɛ sɛ wo mfa sɛ wote wo soa nkyɛn ɛna woahu bɛrima no ɛkwan bɛn na na wofa so a wofiri wo soa nkyɛn JHS 2 ni. Mefiri me soa nkyɛn koraa ansa na mehyia boy no. Okay wofiri hɔ kɔɔ he? Mefiri hɔ ɛbɛtenaa m'abusua fie wɔ Makuro ɛna abusua no nso na ɛmfa sɛ obiara ne ne mma ne na nti me maame mo sɛn na ɔmo nni hɔ nti na akɔyɛ ayɛ sɛ wo nko ara na wote a wobɔ wo bra ɛna maa mede kɔhyiaa boy no. Okay. Ahaa. Ɛna mede kɔtenaa ne nkyɛn wɔ ne dan mu, mfa no saa. Na boy no nso, saa berɛ no a wohyia no a wɔ JHS 2 no, na ɔno nso wɔ Na ɔyɛ adwuma wɔ Magazine post office. Na ɔyɛ fitani. Ɔyɛ fitani. Nanso ɔyɛ adwuma wɔ Magazine. Saa berɛ no, na wo ho soso sɛdeɛ na ɛwɔ su yi ara? Oh, yɛ fie deɛ, yɛn ho soso. Na me ho soso paa. Okay, nti wokɔɔ boy no fie no, boy no nso na ɔne hwan na ɛteɛ? Obiara nhyɛ da mmisa wo sɛ, na akwadaa yi fi he na ade no aba yi? Obiara nhyɛ da mmisa because sɛ Ɔmfa sɛ ɔmaame mma no, ɔno nkoa na ɛyɛ bɛrima nti ɔyi bɛ sɛ ɔyɛ n'adwuma deɛ ɔdi ne ho so. Nti ɔne maame mu fie ne ne nua mmaa mu nyinaa na ɔno nso anya dan wɔ hɔ nom a ɔno nso yɛ dɛ ɛte hɔ. Okay. Na mekɔ tena ne nkyɛn. Okay. Nkora mmiɛnsa yɛ dɛ ɛpanyini baeɛ na deɛ ɔtɔ so baeɛ ɛna last hour nso baeɛ nti last hour no deɛ mene mu tu firi makura akɔtena akono no mu. Enti saa bere no nyinaa no, wankɔ w'abusua hɔ? Na ɔnim me ankasa, ɔnim m'abusuafoɔ a, ɔnim me maame, na me maame nso nim but sɛ ɔrekɔ fie sɛ ɔrekɔyɛ amammerɛ no deɛ, daabi. Ɛna abusuani biara nso anhyɛ no sɛ woabɛfa yɛ dehyeɛ? Busuani Saa bere no na biara wo maame ne wo papa nyinaa te ase, obiara nnya mfii Na hɔ? obiara, me maame, na me papa te ase, na ɔnwui, me maame deɛ ɔda so te ase, na me papa te ase. ne wɔn firi mu. Okay, nti wo ne ne wo baako no, hwan na ɛbɛhwɛɛ wo w'awoɔ mu ne adeɛ? Me maame na mekɔɔ no hɔ, but akyire mesan kɔɔ boy ne maame hɔ maa no hwɛɛ me. Mempɛ sɛ wobɛka asɛm no ara nwora prɛko pɛ, firi sɛ nkɔmmɔ no a yɛredi no, wohu sɛ ɛfiri baabi na ɛbɛkɔ akɔwie baabi, nti na ama manya aboterɛ rebisabisa wei nyinaa no, firi sɛ wo school time, mfa no sɛ wo school time boyfriend, nyɛ saa? Dabi, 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 mfa no sɛ Ahokyerɛ no mu ara na mede huu no na ma megyae sukuu. Okay. But nyɛ ɔna breki me. Hey! Mafia! Ɔhu sɛ ɛna na mɛka sɛ sɛ wo ne obi like awareɛ mu no eh, broken home ba mu a ɛma akora no yɛ basaa. Kyerɛ yɛ hɔ no mu kakra wo na wo experience bi. Mekɔtena me soa nkyɛn no mhm. na nneɛma yɛ too hard. Sɛ wote obi nkyɛn a, obedi w'ani, ɔbɛyɛ wo nneɛma ne saa ɛkɔm ne saa line no. Nti ɛma wokɔhyia obi na ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔne like ɔbɛma aduane adi ɔbɛboa nti efie hɔ koraa na efie wura ne nana yɛɛ sɛ ɔne me bɛtena nti ɔno mmom na ɔbreakii me. Nti me ne ne breakii na mehyia me ma ne papa no. Nti time a na wo ne wo soa te wɔ fie hɔ no na obi hu wo na ɔka kyerɛ wo sɛ ɔne wo bɛtena? Me fie wura ne nana no ahe a efie hɔ ara no. Okay, ɔno nso na ɔno nso kɔ sukuu anaa? Saa time sɛ ɔkɔ sukuu Kumaka. Okay. Ɔno deɛ na ɔsɛ wɔkyɛn me nti ɔkɔ sukuu Kumaka. Nti fie hɔ naa na mo brɛ ɛne efie da o nti na me efie hɔ naa na mo brɛ ki. Ɛno nti na mɛda m'ani abere paa. Eti. Nti efie hɔ nom naa na ɛsɛ brɛ ki a. Side bɛn wo maame dɛm ana ɔno ne dɛm? Ɔno ne dɛm sɛ efie hɔ a ne nana nti na sɛ ɔmo wɔ sika kakra. Okay na ɔko a wode wo hyɛ inside. Nti yɛ sɛ ɛyɛ me ne ne brɛ ki na mede hyia me mma yi papa yi. Ɔno na since then de me ne na to a so saa ma ɛho obiara biem. Te sɛ me ne no breaki yi a mede ahyia afoforo yi. Ok, nti yɛnhwɛ ɛɛm baabi a woka bɛduruiɛ sɛ wo ne no wɔ nu ɛna moawo mmiɛnsa. Baako n'awoɔ no mu no, wo nkɔmmɔdie kɔɔ sɛn? Hwan na ɛbɛhwɛ wo w'awoɔ no mu? Barima no nso na n'anammɔntuo te sɛn a ɛmaa wonyaa akokoɔduro san de woo baako kaa ho? Oh, baako no no mu deɛ, na wɔyɛ very good. Baako no deɛ sɛ ɔnwoo da ɛna agya wanya ɛba bɛɛma ɔno nso nkoa na ɛyɛ bɛɛma wɔ ne maame side na ɔmu yɛ mmaa nkoa nti na ne hwɛ mu deɛ nyame ne nokorɛ ni na ɔhwɛ akora no paa second one nso bae but adeɛ baako ne sɛ ɔno ne deɛ deɛ ɔbɛɛma biara deɛ no mmaa asɛm deɛ ɔno ɔno ɔnyem a ɛna ɔhwe mu atam ɔpɛ no aba but na sɛdeɛ sɛ ɔbɛhwɛ wo deɛ ɔbɛhwɛ wo kɔsi sɛ wobɛyɛ dɛn wobɛwo but ne nyinaa no na me ne ne yɛ dɛn ɛna teɛ. Fine sɛ me ne no atena nti yɛtu kɔtenaa kron no ho. Kron no ho no a mebɛwo third one no, mhm. ana efie a yɛte mu no, ɔkɔfaa lady bi wɔ fie hɔ. Na afei na sɛ mawo anya 40 days. Ɔne me ne lady ne ne ntɔkwa ne adeade ara. Ɛna lady no ɛyɛ ɔyɛɛ sɛ magu n'anim ase wɔ fie hɔ sɛ wakɔtwe mpena. Ɛna ɔfrɛ ne maame sɛ magu n'anim ase. Sɛ wakɔtwe mpena wɔ fie hɔ ne adeade nti, ontumi nware bio. Na ɛyɛ dɛn na saa bere no wuhuu sɛ wakɔtwe mpena? Ná lady no te fie hɔ bi. Enti wɔn puee anadwo no. Ɔbaeɛ na ɔbɛdum ne fon. Nti mesɔɔ fon no ara na mehu sɛ lady no nso frɛ number bi kɔ na menim lady no nso number. Okay. Nti mehuu number no ara na mede fon no pueeɛ. Na lady no nso gyina ne kwan ano a ɔrefrɛ no. Na mede number no Ogyina mo ne bɛɛma no dan kwan ano. Ogyina ɔno ne mom kwan ano. Nfa sɛ girl no gate ni a, ne yɛ nso yɛ gate ni. Okay. Nti ɔne ne pie kɔbaeɛ no, ɔfrɛ no sɛ ɔbɛduru fie no ana ɔdum phone no. Ɛna me nso me sɔɔeɛ. Nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ bɛɛma bi a ɔbɛpie akɔ aba ɔbɛba bɛdum ne phone biara no wate atwam. Me ankasa deɛ na matete sɛ ɔne lady no rekɔ biribi sɛ but na mennye nni. Okay. Because lady no na metumi noa aduane ma no bi di wɔ fie hɔ no but That very day no, opue kyɛe paa ma obi frɛɛ me mantam hɔ kae me sɛ ohun sɛ ɔne lady no yɛ dɛn ɛrefa dropping but manhyɛ da amfa m'adwene ankɔ hɔnom because na m'awo yɛ dɛn ɛhyɛ dan mu. Nti wɔn baeɛ na odum ne phone no na ɛmaa m'adwene yɛɛ dɛn ɛkɔɔ so. Na lady no nso mmae at that time no. Nti ɔno no bɛwuraa hɔnom ara na lady no nso mehuu sɛ lady no rebue ne pono no na menae. Nti ne me me sɔɔ na phone na na 11 abɔ apa ho. Ne ana na na ɔnnae. Na ɔsɛ na ma wo foforo nti na mentumi nna. Okay. Na mba na ɛyɛ kɔ 40 days. Nti me bie pono na na mo sɛ lady ne fa ɛfrɛ number bi me de I don't nti me sɛ number no yɛ de ɛyɛ bɛle. Na me nyɛ too sure nti me fa me phone na me hwɛ number na me hwɛ na mo sɛ ɛyɛ lady na. Nti me de phone no pie kɔ abɔnten na me yɛ sɛ ah ana na this time wo frɛ Nnipa se me, na kyerɛ sɛ nsɛm a mete wɔ abɔnten ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ akasakasa wɔ fie hɔ at that time, dede da anadwo ma. Hwan na ɛde dede no baeɛ? Me ne ne girl no mmienu ɛma wɔ wɔyɛ dede sɛ ae ɔnware o, ɛna me so ɔnware me na me ne no me ne no atwe mpena nti yɛn mmienu deɛ ɔbɛnya biara na wafa. Saa na girl no yɛ dɛn? Ɛkaeɛ. Na ade kyee na boy no kɔɔ ne maame mu hɔ sɛ, Efie a ɛte mu, makogu n'anim ase sɛ watwe mpena nti no, ontumi ne me ntena bio mu. Ade akyee anɔpa no ara na ɔmaame ne boy no bɛfaa Kia besii fie hɔ bɛtwee boy no nneɛma nyinaa firii ɛdan mu hɔ na ɛkaa me deɛ. Na baatan no, wo nsew nom no bae, wɔfrɛɛ wo bisaa w'ano asɛm sɛ. Wɔammisa me hwee. Na me ba no wɔ 40 days, June ayi, ketewa yi a wɔdi ayi mfimfini akyi. Enti yɛn maame frɛɛ me nua boy a medi n'akyi bae sɛ ommegyina hɔ bi, na ebia na ntɔkwa bi anaasɛ biribi yɛ dɛn ebesi. Enti me nua boy no begyina hɔ na boy no twee ne nneɛma Na a oyi ne ɛyɛ ne nneɛma dea no, nyinaa. wokaa dɛn? Manka hwee. Adɛn ntia? Me nua boy no ka kyerɛɛ me sɛ ma menka hwee because nea ɔpɛ na ɔyɛ sɛ ɔbɛma ne maame ne ɔno abeyi nneɛma no akɔ. Enti ma me mmue m'ano nkasa na wabɛ ɔbɛtene ne nsa Ade wo abɔ me. nua no na edictate ma wo a, ade Aha, asa. wɔn dictate ama me but asɛ na. Ɛfiri sɛ, sɛ ɛyɛ me a, me ne me kunu na ɛteɛ, barima a ɔnyɛ me ho adeɛ, me ne no awo, ɛna wapue, tie o, wapue akɔ aba anadwo, ɛna ne phone ɛrebɛɛle, ɛna mekɔfaa phone no hwɛɛ so na mehu sɛ saa girl yi a ɔte fie ha yi na ɛrefrɛ no, ɛna me makɔ girl no hɔ akɔte ne warning sɛ me ne no na ɛwɔ hɔ, na ɔno nso se yɛn mmienu nyinaa ɔnyɛ obiara ho adeɛ nti wo a wobɛpere a wobɛnya na wayɛ dɛn na wafa. Adeɛ kyeeɛ na m'ase aba sɛ ɔbɛyi ne nneɛma. So dɔɔso. Ɔyɛ a na ɔtene ne nsa. Bɛrima no. Obi a ɔte saa. Ti na wa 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 Nti saa anadwo no ankasa koraa no ɔboo me. Ɛno nti na maa mefrɛ me nua bɔe no yɛ dɛn. Ɛmaa no baa anɔpa no sɛ ebia na ntɔkwa bi ayɛ dɛn. Asɛs bi kɔ. Deɛ nti a mefrɛ me nua no ɔyɛɛ sɛ ma menkasa no. Mewoo me ba no ɔtɔɔ kente ɛɛ ɛɛ sika ne white maa me. Nti mehu sɛ ɔbɛba abɛyi kente no de akɔma ne nua maa mo. Ɔyɛ ɔyɛ that type. Ɔmo sika kɔ otumi kɔ ka kyerɛ ne maame sɛ mma nsika sɛ sɛ ɔnu Ade ɔyɛ mommy's boy ana? I don't know. Because ɔno nko na ɛyɛ bɛrima. Ne maame ɛma nyɛ ɔmo yɛ ɔmaa nko. Ɔyɛ ɔbaa ba. Nti me me yi kente ne firi mu na mka yɛ sɛ saa kente no na na ɔpɛ sɛ ɔne me yɛ dɛ ɛko sɛ watɔ kente ama me nti me fa kente ne ma no. Okay. Ɛna kɔ da ne ntɔkwa nti me firi me nua na ɔyɛ sɛ mɛnka saa de gyaa ne ma ne nyi ne nneɛma nyinaa nyɛ dɛ nkɔ ba mɛhwɛ sɛ adeɛ a wo mom Wo ne no te a wode wo sika tɔe deɛ, ɔmfa nka ho nyɛ dɛn? Ɛnko. Ɛna ɛmaa me nua no bɛgyinaa mu no, yɛhwɛɛ ne din na ɔyii ne nneɛma nyinaa yɛ dɛn? Ɛde kɔɔ. Na ɔno nso yi nneɛma no nso wanka hwee ankyerɛ sɛ Wanka afia meekɔ o. hwee ankyerɛ me ama fa na ɛbɔ koraa me ba ketewa no da aseɛ no, ɔsan bɛtuu fan no ɛma madamfo bi na ɛkɔtɔɔ standing fan at that time bɛsii hɔ ɛmaa me ba no. Nti yɛtete fie hɔ saa na aka kakra bi ama yɛtaa m'aso no a, mekɔtena me maame nkyɛn. Mekɔtena maame nkyɛn na ɔnhwɛ wɔn ara ma. Na afei w'asɛm no, mehu sɛ woabrɛ, w'asɛm a woka no emu ɔya. Mabrɛ. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Ahyɛ me so akyɛ, meka memfa ma o. Baasa ahyɛ me so ama. Afei dɛ ma hoɔden nyinaa sa. Menim deɛ ɔbɛtumi aka asɛm wɔ yɛ a. Woyi bɛhwɛ nkura yi ama me. Me sika nyinaa ahye. Menim sɛ mɛnya adwuma bi a. Adɛn? Abusua, wei yɛ ɔbaa a wɔne bɛrima awo mmamu mmiɛnsa. Na mma no mmiɛnsa no, sɛdeɛ ne nkɔmmɔ no rekɔ no nyinaa kyerɛ sɛ nkwadaa no ɛfiri berɛ a bɛrima no yii ne nneɛma kɔeɛ no, bɛrima no nyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwɛ nkwadaa no da, sɛ ɛyɛ ne boapayɛ, sɛ ɛyɛ atirimmɔden, sɛ ɛyɛ deɛn, yɛnim. Nkɔmmɔ yi na ogu so a wɔrepiapia mu yi. Na baabi kakra a mente aseɛ ne sɛ, ɛ ɛpepo anim ate, kafra, to bo. Ɛ berɛ a ɔyii nneɛma no kɔeɛ no, wobɔɔ w'abusua amaneɛ sɛ barima no a me ne no awoɔ no, me ne no awo mmiɛnsa no, asɛm sei na asi, wabɛyi ne nneɛma kɔ, na ɛdeɛn anammɔn na abusua no nso tu faa ho? Deɛ ɛteɛ ne sɛ, me papa yɛ obi a megyae sukuu na afei no ɔmfii me bio. Because na menim adeɛ paa nti ɛkɔbaa saa no papa yɛ sɛ ɔmfii me kora bi ɔnka m'asɛm bi nti ɔde me ama boy no nti na me maame nso aware te Asukare Mampɔn ne ne kunu na ɔne Kumase nti mefrɛ me maame na meka kyerɛ no ɔyɛ sɛ ɔbɛba ase yi nti biribi ani a me ne me nua boy no nyɛ dɛ ndili nti me nua boy no nya adwuma wɔ Accra na meka kyerɛ no sɛ ɔmo nyae ma me a menyɛ dɛn menka m'asɛm nti ɛdan a metuu mu a Mekɔɔ me maame mo wɔ Bronco no, wɔn saa bɛbuu ɛdan no ani bɛyii me fam nyinaa gu abɔnten ma nsuo boo fam no. Boy ne maame akyɛ o. Ɛma boy n'adamfo bi koraa ka kyerɛ me sɛ adeɛ a boy ne maame ayɛ ne deɛ me me yɛnkye maame no. Nti meyɛɛ m'adwene sɛ Na menka saa ho dan no, asɛm. na ɛyɛ hwan dan? Boy no na ɛhan me ne nyinaa kɔtenaa mu. Okay. But na aka kakra bi ama time no aso. Na Okay. ɔno no yii ne nneɛma no yɛ dɛn? Ɛkɔeɛ. Ɛkɔeɛ. Nti time no soeɛ no, Na sɛ menya baabi a nyi nneɛma no nyɛ dɛn ngu no, efiewura no frɛɛ sɛ ɔregye dan no, na maame no bɛyi nneɛma no nyɛɛ dɛn gu abɔnten. Na maame no deɛ, na anka ɔsi mu sɛn? Ɛyɛ dɛn na wase yɛ a ɔno no, wo ne ne ba na ɛteɛ, watu kɔ, enti sɛ wo time aso a, efiewura no regye ne dan a, ɛyɛ dɛn na wase ne ba bɛbu wo dan no bɛyi wo mattress tu gu abɔnten? Ah, nti maame de ba soa me, police station. Na wɔn yɛ sɛ wɔn nka nkora asɛm nti yɛn fa nkɔ sofo ɛɛ sofolai hɔ baabi ɛna mede kɔɔ hɔ nom nti mede kɔɔ a mekɔ twerɛ ma no asɛm ɛtoo hɔ nom ɛna bɔy no yɛ sɛ ɛnyɛ hwee ɔmaame di fo ɔbɛtɔ fom no foforɔ ama me ɛna ɛhɔ no yɛtoɔ yɛ dɛn ɔtɔɔyɛ ɔtɔɔyɛ okay ɛna metame saa bere no nyina na ɔhwɛ nkɔdaa no saa time na mema sesa me nneɛma kɔ maa mo no ɔmfii wɔ mo Na me ba no wɔ 3 months. Sesaa me nneɛma kɔtena maame nkyɛn nti wamfi nkura no ara ma aketewa no bɛnyaa 1½ year ansa na ɔde akyɛw pa ayɛ dɛn ɛreba sɛ ɔbɛhwɛ nkura no. Ɛne wɔde 1 million ba ɔde 2 million ba bɛyɛ 6 months na ebi maa da. Na afei ɔkyɛw pa na ɔde ba sɛ nkura no nti. Me san ne no nyɛ dɛn ɛntena. Ɛna me sɛ ɛnyɛ adwuma. Adɛn ntia? Because the way a wasi a pay me back no, me mpɛ sɛ me ne wo bɛtena na ebi a wɔkyi mɛyɛ mɛmasɛm. Nti ɛne ɛne fa wɔn na menyɛ dɛn ntena me baabi. Ɛna me ara me ba me still fa deɛ ɔne me maame ti ma yɛ sika na mede bɛha adan wɔ UGC. Na meka kyerɛ me maame sɛ ɔmfa nkora no ɔmo ntena na me ara mɛyɛ adwuma ayɛ dɛn ahwɛ nkora no. Ɛna wo boy yi so ka kyerɛ me maame sɛ ante ɛne ɔmo ntena na me ara me so mɛyɛ dɛn mɛ support na nkora no deɛ mempɛ sɛ ɔmo bɛkɔ m'afie hɔ na ɔmo kɔ hɔ a mema nkora no sika ɔbɛnya bi adi nti ɛmma nkora no mma m'afie hɔ. Ɔkaa saa asɛm no yɛ aboakye. Ɛna me maame gyee nkora no na ɔne ɔmo yɛ dɛn ɛtenaeɛ nti me ɔhwɛ sii no a me maame sika mma ɛnkɔ ɛmma na me meka kyerɛ me maame sɛ ɔna ɔma nkora no nyɛ dɛn ɛnwɔ no hɔ na me ara mɛyɛ adwuma. Mede me me ti apempem ewia Ghana ha. Hmm. Ɛma mea me deɛ dɛ mehwɛ nkora no ɛde wɔn kɔto Glory City middle one no. Onim adeɛ to the extent sɛ ɛɛ eh, headmaster no kora ka kyerɛ sɛ because of middle one nti no ɔnyɛ wɔn school fees. Oh. Nti wei na later wɔn ma akwan mmerɛ bi atwam. Ɛna wofrɛ nkwadaa no sɛ wopɛ sɛ wɔn bɛdi akwama wɔ wɔn maame hɔ. Ɛna mo sɛ okay sɛ neɛ wɔn mma no wɔn nti so wɔn ba bɛdi akwama deɛ a fine. Na abɛfa nkwadaa yi ɛde wɔn kɔ wɔn maame hɔ abusua kuruwa. Nkwadaa yi bie school na ma wɔn mmla hɔ Na sɛ. saa berɛ no a na wɔnhwɛ wɔn no nyinaa no, ɛ, sɛ na wɔnhwɛ wɔn deɛ a, deɛn nti na womaa no kwan sɛ nkwadaa yi wonhwɛ wɔn, wommɔ wɔn ho bra biara, na wɔama kwan deɛ a wobɛgye wɔn akɔma wo maame? Kwan bɛn so a? Adɛn na ade wɔn maa no? Me deɛ me no na menim sɛ ɔbɛsesa. Nokorɛ Nyame anim no boy no deɛ ɔmfii nkoraa no but ɔyɛ ne mma deɛ wontumi nka sɛ womfa ne mma mma wɔn. Ɛno deɛ saa na ɛteɛ. Ɛna mede nkoraa no maa sɛ okay sɛ wopɛ sɛ wɔn kɔdi akɔma wɔ wo nkyɛn deɛ a fine ɛkwan da hɔ but wɔn bue sukuu a na wama wɔn ayɛ dɛn aba. Wɔn bue sukuu na mekɔfaa nkoraa ɔka mi sɛ ɔma nkoraa no mma Glory City hɔ bi na ɔno abɛpɛ sukuu kwan ɛwɔ SDA abusuakuruwa ama wɔn. Ɛna ah sɛ sɛn a yɛbɛka bɛka bɛka ɔsɛ sɛ nkoraa no amma hɔ deɛ a ɔnhwɛ wɔn na sɛ ɔhwɛ wɔn da wɔn mu hwɛ wɔn dada nti deɛ bɛnti na ɔbɛka saa sɛ maa ɛne nam sɛ ɛne fa nkoraa no maa na mede nkoraa no maa no na me step father ɔwɔ ɔwɔ US ɔka kyerɛ me sɛ wɔnyɛ adwuma bi wɔ Accra ma me nti menkɔ na menkɔ yɛ na ɛnea meboa me nneɛma no nyinaa me nua bɔ a medi n'akyi ɔna ɛkɔgya me kwan wɔ Accra mekɔɛ maama ɛnyɛ wɔn ama nti o Ankora yi frɛ me a panyini mede ne bae ɔfrɛ me ɔsɛ mama ɛkɔm de yɛ da agya yɛ ɔkɔ ɛkɔm de yɛ yɛnyɛ aduane nni ame agyae sukuu te fie ah ana me ah na ɛnyɛ ɔno na bɛfa mu firi ɛyi ahanom sɛ ɔde mu kɔ sukuu a ɛyi maase frɛ me sɛ asɛm maase bɛka ne korɔ frɛ me fon so wɔ akra aka kyɛ me sɛ onya aduane bi a na memema no nya bi adi bi ne ba no kora no ɔnte ne nka. Na me meyɛ ɔbaatan bɔne na mabɛto me mma agu baabi na makɔtena baabi. Ma asɛm wei yɛ me kra ya. Na mefaa kaa firi. W'ase na ɛkaa saa kyerɛ wo? Ne maame. Mefrɛɛ me bra na mese, Chairman, mepɛ sɛ meba Kumasi. Na ɔse, adɛn? Na mese, me ba Nana Yaw frɛ me sɛ ɛkɔm de wɔn. Nkurɔfoɔ bebree frɛ me. Wei na ɛbɛfrɛ me a, ɛho ma no wɔ ha. Ebi nam Kumasi dwam ada wɔn ano, wɔn nkɔ sukuu anaa? Na mefaa kaa na mebaa Kumasi. That was December bi. Me ba yɛ na me frɛ nkora na na me ah mo yɛ dɛn na mo sɛ ma yɛ wɔ fie. Me kwan bɛ me bɛ yare nti me yɛ gye me to hospital sampana. Yɛ yi mi na me ka kyɛ me maame sɛ ɔno anuane ma me na me me kɔ fa nkora na yɛ da mo ma bɛ didi. Ɔmo wie a na ɔmo yɛ dɛm de ɔmo kɔ. Na na me anim no kura ni. Me kɔ a na me ba me de wɔn ne wuru nkukuo mu. Na ketewa ne san furu nkukuo mu. Ɔmo ho basaa bi. Na me sɛ ah Adɛn na moafrɛ me anɔpa sɛ mebɛfa mo? Monyaree, monyɛɛ hwee, na deɛn na moayɛ mo ho a mode te fie ha yi? Mom yɛnkɔ ɛ, na monkɔsiesie mo ho. Nti mewuraa dan mu hɔ no, wɔn nan no so, wɔakyɛm sei, na saa na boy no maame da Na saa berɛ mpa no no so. nyinaa na barima no wɔ? Na ɔnni hɔ, yɛnnim, mennim baabi koraa a na ɔnenam that time no koraa. Nti ɔgyaa nkwadaa no ma ɔno ne maame? Ne ne maame, na ɔno ne Na ɛyɛ ɛhwɛ. nokorɛ sɛ nkwadaa no nkɔ sukuu? Na wɔn nkɔ sukuu. Mekɔɔ SDA sukuu mu hɔ kɔbisaa madam no. Madam no se, Sista, wo ba Kelvin, mede wine no, ɔnim adeɛ ama. Akwadaa yi, ɔyɛ vagabond, ɛbɛyɛ me ya. Nti ma w'ani nkɔ akwadaa no ho. Nti sɛ wohwɛ na sɛ wo deɛ wobɛdi koraa no a, fa wɔn kɔ na kɔpɛ baabi ma wɔn nyɛ dɛn ntena. Na the way a nkwadaa yi mma sukuu no koraa no, ɛyɛ me nwanwa. Me ara mɛtu anamɔ akɔ fie hɔ so still mennim deɛ nti a nkwadaa no wɔn mma sukuu. SDA sukuu ha yɛ yi. Na meka kyerɛ madam no sɛ mate. Nti mewuraa dan mu hɔ nom a, in fact na me bo afu na mesɛ ah, ɛdeɛ ade na wopɛ sɛ wo papa pɛ sɛ ɔyɛ m'abrabɔ no. Anaa ofiri sɛ sɛbi o sɛ obi so ankɔ sukuu bi a nti ɔbɛma yɛ yɛbɛhwɛ ama yɛn mma yɛ illiterate anaa a nti wɔatumi agya wɔn agu anom na wɔabɛfa nkora aba abɛfa nkora aba abɛgu ase wɔasɛ agya wɔn ma me ne wo kasa yi maame ne da mpa so no wasɔle ayi wɔn a yɛ kɔhwini baa a wɔabɛto nkora no agu anom sɛ na wɔagya hɔ nom ɛna wokɔ na anenam ɛnso me na meyɛ kɔhwini me ne wo ba no a wɔnhwɛ wɔn no me ne no wɔn a na yɛ kɔhwini. Oh ma ɛneɛ nsuo bo ha so ɔbɔ maame ne ne me ne ne ma no nyinaa ko ma ɔmo tu boro me that day no. Na ne mma mma nso ne mma mma no wɔ hɔ ɛma ɔmo tu boro me ma still. Na sɛ wokɔ kɔfa wo mma enti nka ɛno ara ne sɛ ɔfa wo mma bɔkɔɔ na nka wokɔ baabi. Sɛ kasa no a me me kasa wɔ dan mu hɔ nom a me ne nkwadaa no kasa no sɛ ahyɛ maame no abufuo na maame no ne ɔne me te still kura esi gya so a ne ne nua baa panyin. Ohwie ɔsa stew no bi koraa to gu me so ma ɛbɛwiee police station. Menka mema wo ha na abrɔfo no na ɛsɛ mama abrɔfo no nso good afternoon mete Anwona ne Hausa nyinaa nka mede bɛka ho nanso mekyiakyia wo baabi bi a wohwɛ me bia adom bi abɔ adom so ama mogya di mmɔfo sane tɛkyerɛma ɛda yɛabɔdwe mu Na sɛ yɛwɔ nkwa de a, na aseda na yɛde ma yɛn Wura no na yɛaka akyerɛ no sɛ nea wayɛ no boro yɛn adwene ne yɛn nteaseɛ so. Yɛnni obiara a yɛde yɛn aseda no bɛma no ka ɔno nko ara ne ho. Baabi a wotie me biara, mekyea wo. Nkwankora nnuasefoɔ, afitafoɔ, adriverfoɔ, bookyefoɔ, adepamfoɔ, mekyea na magya hwan? Mekyeakyea mo nyinaa soronko kwan so. Mo a motete edwa ahodoɔ mu, Mekyeakyea mo paa na meka dwa mabɔ dwa so yi deɛ na edwa no nyinaa headquarters ɛhɔ na megyina sɛsiai Kejetia Dubai yee mmaa ne mmarima Awurade nkyɛ ma ne nso yɛn nyinaa yɛ so o mefa he na magya hefoɔ enwifoɔ baagefoɔ ntomafoɔ mɛkofoɔ ntoosufoɔ hɛ mo a motontɔn lace lace ne adeɛ no nyinaa Nyankopɔn nhyira mo titiriw hɛ Ɛyɛ nantwinamfoɔ no mu, mekyeakyea mo papa. Nyankopɔn wɔnyɛ mo nyinaa mo kɛseɛ, na nea moba dwa no mu sɛ moba bɛtɔn biara no, adom nso mo so, kɔsi sɛ nnɔnmiɛnsa no bɛbɔ na apɛɛ mo a yɛbɛpɔn no, na kyerɛ sɛ deɛ mode ba bɛtɔn yɛ no nyinaa no, yɛatɔ ama no asa. Sɛ wowɔ gyidie deɛ a, tea mu na ka sɛ, Amen. Nhyira ba wɔne Wisdom, wɔnom na wɔnom de matom dendeenden. Ɛwɔ Kejetia Dubai. Mo dɔ nti na yɛato dwumadie no apete. Na mekyeakyea Facebook foɔ, mekyeakyea mo, mekyeakyea mo. Na sɛ ayɛ sɛ Ghana's most beautiful, mekyeakyea mo paa, nyɛ asɛm ketewa. Nyankopɔn wɔ nhyira mo. Facebook ahwɛfoɔ no, mema mo akwaaba. Yɛda mo live wɔ hɔ, mepakyɛw. Ɛyɛ Nhyira 104.5 FM. Abusua kɛseɛ no, eh, school prefect, Class captain, boys SP, girls SP, P solo, obiara mmra na yɛnyɛ adwuma no ma no nyɛ fɛ. But mo ba no, mohwɛ no ma mɛka me wig no ho asɛm. Mesrɛ mo, madi kan de disclaimer no ama mo. Deɛ mopɛ no ɛna mayɛ de ama mo no. Maka m'anum sɛm nyina fra no saa de atale me nti momfa no saa neɛ nkɔ wate. Yɛde mo live wɔ YouTube. YouTube no ɛyɛ Nhyira TV. Ɛhɔ nso yɛ abusua kɛseɛ paa. Mommra na yɛn nyinaa yɛn build an empire. Yɛhyehyɛ wiase no ɛfoforɔ. Na afei yɛaboa ma nsɛm no yɛanya ano poma si berɛ. Yɛda mo live wɔ Adom TV. Na frɛ wo nua no na ka kyerɛ no sɛ Adom TV deɛ yɛwɔ adze ɔyɛ nti ɔmmɛka yɛn ho na yɛnni dwumadie no ɛmu. Me din ɛyɛ baako pɛ, me din deɛ Ɔhemaa Benewa, wofrɛ me Ɔhemaa bi a w'akyɛdeɛ ɛyɛ pii ɛkwa. Sane sɛ Twedeampɔn na ɛde yɛn nam nti yɛntumi nkɔ wɔ aberɛ a wɔnni yɛn kan. Evangelist deɛ bɛdi kan na afei yɛasrɛ Awurade nnanteɛ sɛ ɔnnom yɛn. Yɛbɔ mpaeɛ, Nhyira ne w'Awurade Nyankopɔn a wo mmɔborɔhunu ne w'adɔeɛ dɔɔso, Agyapa Kronkron, aseda nka wo din daa. Dɔnhwere yi mu, wo mma yɛatena ase sɛdeɛ da biara yɛtena ase, Awurade, wo mma. Yɛbɛdi amanfoɔ nsɛm, deɛ saa berɛ yi n'akoma atutu, n'ani atutu aka ne nsam, na wɔnhunu baabi a ɔmfa n'asɛm mfa. Ɔde adwan atoa wo mma o, Awurade, ma yɛn ho nimdeɛ ne nyansa, nimdeɛ, ɛne yɛsrɛ de ama yɛn kandifoɔ a wɔtie dwom Nana Ahemaa. Awurade, wɔn a wɔretie, wɔn a wɔrehwɛ nso, Dom boa na ka yɛn nyinaa ho na sɛ yɛkɔwie asomdwoeɛ mu na sɛ asomdwoeɛ ba a, animuonyam hyɛ ɛbɛka wo Jesus Christ na yɛka sɛ ɔno ayɛ Kristo Nasaret ne din mu nti agyidifoɔ nye me so amen. Amen. February bosome ne da ɛtɔ so mmiɛnsa wɔ afe 2026 mu ɛne ɛnɛ da yi mema wo awia afutuo na wode anante deɛ na deɛ meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ don't carry the sorrow in your heart any longer. Forgive and let go. Hwɛ, Ɛtɔ mmerɛ bi a gyae bɔne no kyɛ, woate? Obi ne ne nua nkasa sesiei a me ne wo kasa yi. Manso da wɔnom ntam, wɔnom nkasa. Gyae ma no nkyɛ. Yi yaw no nyinaa to twene na fa bɔne no kyɛ. Obi ne ne kunu yɛ aka dendendendendenden yɛ a me ne wo kasa yi, obi nso ne ne yere twe. Gyae ma no nka, na fa bɔne no kyɛ. Yi yaw no nyinaa firi wo mu. Edwa mu a wote, sɛ wo ara wonim sɛ nipa asɛm asi, nea wo ne no bɔ ho no, wo ne no nkasa. Adeɛ baako ne sɛ, ewiase yi nkukuru wiase a yɛbrɛ, yɛkyere ka so, mempene, me ne no nka. Da ko pɛ, yɛbɛgya hɔ akɔ ama afoforɔ aba abɛtoa so. Enti ɛyɛ deɛn nko ara na asi? Ɛyɛ bɔne bɛn nko ara na aba? Yɛ a wontumi nnyae nkyɛ wo nua no, na mfa bɔne no nkyɛ na wonyi yaw mfiri wo mu. Awiei, kɔ wo yɔnko no nkyɛn. Frɛ wo wife, woate aseɛ? Ka kyerɛ no sɛ deɛ asie biara no, wode akyɛ, woayi afiri wo mu, na asomdwoeɛ mmra. Na yɛn nyinaa yɛwɔ hɔ yi, da ko bi yɛbɛda bɛsɔre no, na ebia woante wo yɔnko no nka bio. Nti berɛ a yɛte ase yi, yɛmfa bɔne no nkyekyɛ na yɛnko nkɔ yɛn anim, firi sɛ ewiase yi, emu nnwo pii saa. Kakra a mede rema wo awiei ɛno no, mesrɛ wo, fa bɔ wo kotokuo mu na fa nante na ɛmmoa wo. Nkɔmmɔ bebree na apae wɔ fie ha sei a ɛtwa sɛ yɛdi ho nkɔmmɔ. Abadwafoɔ ayɛ krado na yɛrekɔ nkɔmmɔ no so deɛ a, na nkɔmmɔ wei yɛ nkɔmmɔ a menim sɛ obi a n'ani di ɔbra akyi biara no wobɛkae. Na yɛwɔ ha ara na Ɔbaa a yɛfrɛ no Maame Ama wasan aba biom sɛ biribi asi. Sɛ wobɛkae a, Kofi Akwa, yɛde to no so a deɛ wobɛhunu. Kofi Akwa ɛna kyerɛ sɛ ɔne Maame Ama ntam asɛm bi bae. Saa bere no, na ɛyɛ yɛ maame na na ɛte adwam ma DNA nsɛm bi baa mu ne adeɛ. Mɛma no abɔ mu tɔfa kakra na afei deɛ asie no wabɔ yɛn amaneɛ. Ma me ma wɔnom akɔ abatena ase komm na yɛnni nkɔmmɔ. Kofi, wo na wobaeɛ anaasɛ abaeɛ na ɛde wo baeɛ? Hwan na ɛde ne yɔnko baeɛ? Ɔno na ɛde wo baeɛ. Na wo ho te sɛn? Asɛ sɛdeɛ woasi ama w'ani koraa yɛ kɔɔ na sɛ bi yɛnya nkae Kofi nso te ara wo ti nisuo. Ah, bɛrima nsu, wate? Ka w'akoma to, yi tissue no bi, mempɛ sɛ mehu sɛ nisuo nam w'ani ase ebiem. Ahaa. Ka w'akoma to wo yam, na sɛdeɛ ɛteɛ biara no yɛbɛsane nnɛ na asomdwoe aba. Wo din de sɛn? Mpakyɛw kasa kɛse. O, mic no yɛnya mfa mmɔ wo nti mpakyɛw mommɛhwɛ na momfa. Eric, bra na fa bɛbɔ no ma me na eh, yɛnkɔ. Valentina Nuama, mesrɛ mo magye akwadaa no na ne kasaa no koraa no ɛma yɛnte deɛ Valentina ɛka. Ɛ, wode de sɛn? Ɔde sɛn? Kwabena nhyira. Ɛ, Kwabena. Akosua wɔ hɔ a bɛgye baby no ka ho. Kwabena nhyira. Ah, mefrɛ wo a wogye so yie. Hɛ, Kwabena. Hwɛ m'anim na mpanyinfoɔ na wig ne hunahuna mu akwadaa deɛ wode wig yɛ den. Ɛte sɛ, wo ho yɛ. Ah me mama gye ne ma ɔmo paase ne ma ɔmo na ɔmo nkɔhwɛ no na agya yɛ ntumi ni nkɔmɔ no akwadaa no koraa sɛ wei nyina yɛ mo fɛ na mo mpanyinfoɔ na mo yɛ yɛ saa ma mo nyɛ saa Valentina deɛ Niama Valentina woaba ha deɛ di kan ɛsiane sɛ bi a na yɛda a obi di kan ahwɛ wo nti bɔ w'asɛm no nyinaa tɔ fa na afei yɛnkɔ. Mampakyɛw, ade no nyinaa ne sɛ, ada a yɛsiesiee yɛn asɛm no wieeɛ no. Kasa kɛse kakra. Ada no a yɛsiesiee yɛn asɛm no wieeɛ no. Na yɛde asɛm a. Me ne Kofi Akwa ne Lisbon asɛm no. Ɛwieeɛ no. Mosiesie no sɛn? Me na meni wabɛto me ha da. Pakyɛw da. Ɛɛ nti kyerɛ me mu. Pakyɛw, yɛsiesiee no sɛ yɛkɔyɛɛ DNA na ɛɛ. Ɛka ne sɛ, Lisbon redifɛnde sɛ aba no ɛnyɛ ne dea, ɛna mama ma yɛkɔyɛɛ DNA. Mo mo yɛ dea dea? DNA. Hmm? DNA. Anaa wano awo. Meba, Kofi na de saa asɛm no baeɛ meboa. Kofi bɔ w'asɛm no tɔfa, deɛ na ade baeɛ? Ɛɛ, mekyerɛkyerɛ abusuafoɔ nyinaa. Hmm. Mede maame ama baa ha sɛ ɛɛ, me ne ne na ɛte, me ne ne wo me ba panyini. Nti na me ne no na na ɛte, na ɔyare na mehwɛɛ ne yareɛ maa ne ho tɔɔ no. Nti mehwɛɛ ne ho maa ne yareɛ tɔɔ no no, ɛna ɔso buronya ebesi na ɔso ɔkɔ ne maame hɔ aba. Mhm. Oh, maame nkyerɛkyerɛ mu ɛnyɛ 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 na. Ɔde ma ne nkyerɛ mu. Na ɔso ɔkɔ ne maame hɔ aba, mhm. ɛna Ɔkɔɔe nso saa na wakɔfa boy a yɛfrɛ no Lisbon. Sɛ ɔkɔɔ ne maame hɔ no. Sɛ asaseɛ no no. Mm. Sɛ wo sɛ menkyerɛkyerɛ ae ae metie paa. Nti ɔkɔɔe na ɔkɔfaa Lisbon ne ne nyɛmɔeɛ. Nti na me koraa na mennim. Ɛna. Ɔfiri hɔ na ɔnyem. Na ɔnyem. Okay. Nti ɔkɔɔ ne maame hɔ na ɔkɔfa ɔkɔfa Lisbon ne ne nyemoeɛ. Ɔdii sɛn wɔ ne maame hɔ? Ɔdii bɛyɛ one year koraa. One year no nyinaa wo nso woankɔhwehwɛ n'akyiri akwan sɛ bi a mafe me yere wɔmmra? Mankɔ. Me me deɛ ayɛ a na mentaa nni fie. Me mekɔ adwuma koraa no ayɛ a mentaa mma fie. Okay. Hmm. Nti mekɔeɛ no akyire na ne maame no afrɛ me sɛ ɔyere no nyem ɛna mekɔ kɔhwɛeɛ. Nti mekɔhwɛeɛ na ɔnyem ɛna me sɛ ɛneɛ mede force bɛtam me ba. Nti madamfo baako ɔno koraa ɔwɔ UK sisi a me ne wo kasa yi mm. na ɔka kyerɛ me sɛ yɛmfa force ntam akwadaa ne saa. Nti nti wokɔe no wawo? Na wɔnwoe. Ɔde nyinsɛn no baa wo hɔ? Wamfa amma me hɔ nso da. Ɛhɔ no mente aseɛ. Me me wɔwɔ wɔwɔ me hɔ no na ɔkra ne ɔkra me sɛ wɔkɔdi buronya wɔ ne maame hɔ. Mm -hmm. Nti wɔkɔɔ ne maame hɔ na ɔkɔfaa Lisbon. Okay. Ɛne ne woeɛ. Mm -hmm. Ɛne ne nyemoeɛ. Yeah. Nti wɔnyemoeɛ no me nso sɛ na mesɛnde na me ba no kɔ sukuu wɔ ayi kɔmfoanɔkye. Mm -hmm. Nti na mesɛnde wɔn sika nyinaa de ma wɔn mu sɛdeɛ me me ba no obetumi de akwadaa no akɔ sukuu. Okay. Nti akyire na ne maame busa ne maame frɛ me sɛ ɛɛ wɔ yere no a ɔne ne te no ɔnyem nti me mmra na me mɛhwɛ nti me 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 kɔɔyɛ no me me de force ɛna sɛ mekɔtam me ba. Okay. Ɛna madamfo baako na meka mbɔ ne dini yɛfrɛ no Emmanuel ɔten. Mhm. Ɔwɔ UK sisi a me ne wo kasa yi. Okay. Ɛna ɔse yɛmfa force ntam akwadaa saa. Nti ɛna me frɛɛ ne papa bɔɔ ne ho na ne papa sɛ ne papa koraa na ɛdalɛtee me ha sɛ memfa asɛm no mfa mmerɛ mama saa tɛm na mama ma na na ɛte adwam yeah. Mhm. ɛna mede brɛɛ mama nti yɛhwehwɛɛ mu no yɛbaeɛ na yɛbusabusaeɛ na yɛhwehwɛɛ mu no sɛ wei mbɔ no tɔfa tɔfa mhm. yɛhwehwɛ mu no ɛna Mode deɛn na ɛhwehwɛɛ mu? Oh, sɛ mebaeɛ na mebɛkyerɛɛ m'asɛm kyerɛɛ mama. Mhm. Mekyerɛɛ mu kyerɛɛ no no, ɛna wɔde akwadaa no de no baeɛ. Okay. Ɛna wɔtam akwadaa no de no maa, na wɔgye akwadaa no de no maa me. Nti yɛhwɛɛ mu no, me nhwehwɛmu na mpɛ sɛ mehu result. Yɛhwɛɛ mu no, mhm. na wɔnyem. Ɔno nso ɔntumi nhwɛ akwadaa no. Ɛna ma wɔde akwadaa no de maa me na mede no kɔmaa me maame. Kyerɛ sɛ akwadaa no na ɛyɛ wo ba? Na ɛyɛ me ba, ae me ba, me ba panyini. Okay. Ɛnyɛ wei no. Okay. Hmm. Nti first one no deɛ na ɛyɛ wo ba. Ah, ɛna ɔde akora no kɔmaa. Ɛna mede kɔmaa maame. Nti mo san ba ha biem. Ah, yɛ san so ba biem. Nti ɛno ɛna ɛde asɛm a. Ɔno no wɔn na ɛfrɛ yɛn. Wɔn frɛ yɛn no na yɛka asɛm no nyinaa wie yɛn no. Ɛna yɛsan so mesan so sɛ ɛnyɛ hwee wawo a ɛnyɛ hwee. mɛfa m'adeɛ na me ne no akɔ akɔ akɔtena. Nti saa ba no ɛyɛ wo ba anaa ɛnyɛ wo ba? Ketewa no. Ketewa no nyɛ me ba. Ɛnyɛ wo ba. Daabi. Ɛno ɔmo bɛyɛ nhwɛmu wɔ ha. Yɛbɛyɛ nhwɛmu yɛ DNA wɔ ha. Ɛnyɛ me ba. Ɛno na na ɛyɛ le nyinaa wɔ hɔ. Okay, ɛna na ɛyɛ Lisbon ba. Lisbon. Ɛna wo kaa sɛn sɛ ɛnyɛ hwee. Ɛnyɛ hwee. Nti mɛsan so agye no na me ne no atena. Ɛna mesan so gyee no na me ne no tenae. Nti mekɔɔ mekɔɔ adwuma. Nansa nso na m'adwuma asɛe. Meyɛ metwi kaa baa na m'adwuma asɛe nti madamfo bi na ayɛ a na ɛmɛma mema me spare nkakra nkakra nti meyɛɛ sɛ madamfo no frɛ me sɛ mmɛgye kaa no mfa nyɛ adwuma na me sɛ o maame ama sisi adeɛ na ɔsan so kɔ ne maame hɔ bio mm. na ɔsan so kɔ ne maame hɔ bio baabi a na mepɛ nkyerɛmu no abɛsie no yɛ hɔ Wo na wodii kan de no baeɛ, ɛyɛ akwadaa a ɛdi kan, na deɛ ɛtɔ so mmienu, yɛyɛ nhwehwɛmu hu sɛ ɛnyɛ wo ba, nso wo deɛ wogye too mu sɛ ɛnyɛ hwee, wodɔ wo yere, wo ne no bɛtena, ɛna kyerɛ sɛ mokɔ. Nti hɔ na ɛkɔsiiɛ. Sɛ sɛ ɔbaa yi na ɛde wo aba, nti ɛsɛ sɛ mebisa no deɛ nti a wasan de wo aba. Sɛ anyɛ ɔno na ɛde wo aba a, anka asomdwoeɛ wɔ hɔ, nyɛ saa? Nti ma menkɔ Valentina hɔ. Mampakyɛw, ne nyinaa ne sɛ, Ada, ɔne nua ɛreware. Ne nua no reware no, wakɔ wɔ kurom hɔnom. Ma me ne wo nkɔ a, wo so wo ne me nkɔ. Woka kyerɛɛ me sɛ mo kurom hɔnom no, ɛhɔ lɔre fare ne bo ɔden. Na wonkyerɛ asɛm no mu yie. Kyerɛ mu yie ma no nhu a ɔse nti wofifi Baabi a yɛ no wokora anaa wode wode asɛm no wode firi ba asɛm. no, mente aseɛ o. Adeɛ ne sɛ, wohu sɛ ɔno ne kaa sɛ me me kra sɛ me merekɔ me maame hɔnom no, ntɔkwa sii yɛn ntam ansa na merekɔ me maame hɔ. Yɛ fie hɔfoɔ nyinaa hu ntɔkwa a ɛsiiɛ. Sɛ ɛno deɛ atwam ansa na Atwam. mode akwadaa no reba abɛyɛ DNA no. Akwadaa no nyɛ ne ba nso, so wagye wo ne wo te? Deɛn nti na wasan de no aba ha? Pakyɛ ɔno ara mu na ɛka kyerɛɛ me ɛɛ na me wɔ ne kurom hɔ nom no na ɔka kyerɛɛ me sɛ producer no see Nyankopɔn boa Monday yɛ mmra. Asɛm bɛn na wokyerɛ mu a wonkyerɛ mu yie ma no? Nti adeɛ no ne sɛ. Maame, ma menkyerɛ mu, ma menkyerɛ mu. Ma menka m'asɛm, ma menka m'asɛm, ɛfiri sɛ adeɛ no. Da biara da ɔkɔ ne kurom hɔ nom a, ɔmfa me nkɔ bi na makɔ akɔhu akoraa no. Akoraa no nso so, ada a ɔkɔɔ ne kurom hɔ nom no, ne nua no reware no, meka kyerɛɛ no sɛ, Kofi ma me ne wo nyinaa nkɔ. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Daabi, ɔne me nkɔ. Ɛna me nso meka kyerɛɛ no sɛ, Adɛn nti na wompɛ sɛ wode me bɛkɔ mo kurom hɔnom saa? Wo deɛ, da biara da wo nko ara wokɔ wo kurom hɔ kɔhwɛ akwadaa no, me nko ara me deɛ, adɛn nti na womfa me nkɔ? Ɛhɔ nom ara na mefrɛɛ ne nua no ka kyerɛɛ no sɛ, Sista, mepaakyɛw, sɛ in case sɛ woanhu me wɔ ayeforɔ no ase a, ɛnyɛ me, ɛfiri sɛ wo nuabarima, mennim deɛ ɔreyɛ wɔ mo kurom hɔnom. Na ɛyɛ ayeforɔ bɛn a? Ne nuabaa na na ɛreware. Ɛna na wopɛ sɛ wo ne no kɔ bi? Ne nuabaa di kan aware first one. Ɔwaree baako wareeɛ, wamfa me ankɔ bi. Second one deɛ no nso ɔne me nkɔ a, ɔne me ansa ankɔ. Nti ne nyinaa mu no, ɛyɛ ɔyi second one deɛ no, na ɔka kyerɛɛ me sɛ okay, ɛna ne nyinaa na mewɔ me maame hɔ no na ɔno no frɛɛ me ka kyerɛɛ me me sɛ, ama ɛne saa adeɛ a nneɛma no a wotɔn no, bra bɛtɔn firi hɔnom na Nyankopɔn boa Efiada ne yɛyɛ dɛ ne yɛkɔ. Nti ɛduruu Efiada no, mebaa ɛyi, mebaa Adwoada. Mebaa Adwoada no, ɛhɔnom ara na mekɔtɔn adeɛ no nyinaa firi hɔ. Nti mekɔtɔn adeɛ firi hɔnom na mesii nneɛma Yawada. Nti mesii nneɛma Yawada no wieeɛ no, ɛna wo afiri adwuma mu aba na wobisaa me sɛ ma menhwɛ wo ntaare a ɛyɛ kama a wode bɛkɔ. Mayiyi Wo kunu na ɛkaa saa? Paakyaane. A wode bɛkɔ ayeforɔ no? Mayiyi ntaare no nyinaa kyɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ ataare no nyɛ kama ɛno nti nyɛ saa da menkɔhwɛ bi wɔ Na ɛyɛ ataadeɛ bɛn a? Pakyɛ ɔyɛ ɛyi straight dress a ɛyɛ kama. Colour bɛn? Pakyɛ na ɛyɛ blue. Ɛyɛ na ɛyɛ blue ɛna white nso so wɔ mu kama. Ɛyɛ fitting anaa free anaa flare anaa guiders ɛyɛ style bɛn ɛna ɔsɛ ɛnyɛ kama? Ɛyɛ ɛyi ebi yɛ rosemary. Rosemary no ɛno yɛ deɛ style a? Ɛma rosemary. Ebi ɛyi yɛ ka ne sɛ. Rosemary na mpɛ sɛ wokyerɛ me style no ɛyɛ dɛn ɛte sɛn. Baako yɛ lace one a ɛyi belt bom ka ho. Okay. Ɛno nti ɔno a mede kyɛ ɔno ne ka kyerɛ me sɛ ataare no nyɛ kama. Rosemary no. Na meka kyerɛ no sɛ okay ɛnyɛ kama deɛ a ma me sika na menkɔtɔ bi. Nti ɛhɔnom ara na me no, ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔhwɛ bi wɔ Amelia bi wɔ yɛn hɔnom. Makɔ akɔhwɛ atare no ne mpaboa no nyinaa, ɔka kyerɛɛ me sɛ atare no, ne bo ɔden. Na ɛyɛ sɛn? Pakyɛ, ne boɔ, ɛne mpaboa no nyinaa yɛ 2.60 cedis. Ɛsɛ mfa sɛ 2.1. 2.60 cedis, aa. Nti ɛhɔnom ara na ɔka kyerɛɛ me sɛ ne bo ɔden. Na me nso meka kyerɛɛ no sɛ, adɛn nti na Adeɛ no, ma me sika nkɔbɔ me ti a, ne nyinaa, woamma me sika ankɔbɔ me ti, ɛfiri sɛ merekɔ m'akuma hɔ no, memfa me ho basaa nyɛ dɛn, ɛnkɔ hɔnom ma no nyɛ yie. Wo ara na meka kyerɛɛ no sɛ, ok, ɛnneɛ sɛ ɛnneɛ, ɛnneɛ saa deɛ womma me sika nkɔyɛ deɛ, me nso merekɔ akɔyɛ dɛn, ɛfiri sɛ adeɛ no ate m'ani so awie. Nti ɛhɔ nom ara mefrɛɛ ne sista yɛɛ dɛn, ɛbɔɔ no amanneɛ, na ne sista sɛ wodeɛ nya aboterɛ. Na mese sista, maka aka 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 aka, ɔmfiri me deɛ, me deɛ adeɛ no ate m'ani so, nti Nyankopɔn boa no ɔɔba a, Ɔno nko ara na ɛba nti me deɛ me no mekɔ me maame hɔ nom nti mekɔ me maame hɔ no ɔno ne ba a na wafrɛ me ahu sɛ na wafrɛ me na mahu sɛ wayɛ dɛ waba. Nti sɛ wo wo kunu yi wo wo deɛ woyɛ yi nyinaa wɔde akyɛ wantumi antɔ ayeforɔ ataadeɛ no amma wo a de bɛkɔ no nti meba tobotobo ɛno nti na wose wokɔ wo maame mo hɔ. Pakyɛw, adeɛ no, ne nyina, wayɛ no, ɛfiri sɛ ɔne me tena, ɔntɔɔ ntaare maa me da. Even koraa mpo, ɔno ankasa ne ba koraa mpo no, me ne no te hɔ nom, metɔ ataare ma akora no, ɔtumi tu fo ma me kyerɛ me sɛ, ataare fon tantan bɛn na matɔ ama akora no nyinaa. Ɔka saa Bɛrima no na ɛyɛ a deɛ ɔka saa? Pakyɛ, aane. Oh! Ɔka saa deɛ no kyerɛ me, nti even koraa mpo koraa, makɔtɔ, metɔɔ buroni ba bi maa no seesei, ɔno ne ka kyerɛɛ me me sɛ, Buroni ba no ho nyɛ fɛ. buroni ba fon bɛn na makɔtɔ ama akora no. Broni ba na ne tiri yɛ kala bɛn? Pakyɛw ah broni ba no da ne court mu nyinaa kama. Oh. Ɔno no tu fo ma me sɛ ataare fo bɛn na makɔtɔ ama akora no nyinaa nnipa nti nka nti ɛba saa koraa mpo na meka sɛ meboa no koraa mpo no a mentumi ɛfiri sɛ ɔtɔ adeɛ ma no a na ɔto ho tɔ adeɛ ma no a na ɔto ho. Enti ayeforɔ ataade no a wɔkaa sɛ wɔntumi ntɔ na afrɛ ne nua baa no bɔɔ no amaneɛ sɛ mamma bi deɛ a. Ɛyɛ wo ara wo nua baa bɛɛma. Toa so firi hɔ. Nti ɛhɔnom ara na ɔno ne ɛyi ɛhɔnom ara na wei sɛ me meka kyerɛ wɔn saa nti me ne ne nyinaa na ɛpaapaa mu ɛduru fiada no nti me ne nyinaa paapaa ɔno ne baeɛ ɔbu ka kyerɛɛ me sɛ menyɛ ne ntɛm ne yɛnkɔ sɛ ɛyi yɛka ne sɛ sɛ na ne nua baeɛ no nso so afrɛ no fon so sɛ ɔne me bɛkɔ sɛ me nso so menim Sɛ aber a gya ayi aber ma bi ma me nua no so so w'enyi w'adi nkɔmbɔ nso wɔ edwuma mu ɔsɛ nka ɔfrɛ me na me so meyɛ prepare wɔ ho sɛ ebi koraa mpo ma ayeforɔ no ebi ayi case sɛ Na sɛ ayeforɔ no ankasa wo w'adi kan ato nkra sɛ wo mma bɛrima yi sɛ wanka nkyerɛ no sɛ wo nkɔ. Pakyɛ pakyɛ by ne Ma mmom memfa ne wei nua no. no ɛka kyerɛɛ me ne nua no ka kyerɛɛ me sɛ ɛka kyerɛɛ me sɛ ɔne no bɛdi nkɔmmɔ. Nti ɔne no ka, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔne no bɛdi nkɔmmɔ, nso ne nua no obiara amfrɛ me anka ankyerɛ me sɛ ɔne no adi nkɔmmɔ, ɔno nso amfrɛ me sesei, nti ɔno no kɔɔ adwuma no, ɔbaa bɛyɛ anɔpa, ɔbaa anɔpa bɛyɛ six mu hɔ no, nti ɔbaeɛ na me meredware akɔ, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ bɛsen ne yɛnkɔ, ɛna me nso mese adeɛ no deɛ menkɔ, ɛfiri sɛ me tiri ho tantantan wei no deɛ mentumi mfa nkɔ hɔ na aboa me. Okay. Nti hɔnom ara na me nso so meka kyerɛɛ, nti me ne ne nyinaa paapaa mu na ɔno no nso frɛɛ me maame ɛka kyerɛɛ no sɛ, Ma, Ama so wɔnkɔ o. Na maame nso frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, Ama adɛn nti na wonkɔ? Na mese, Mama adeɛ, adeɛ yi mu deɛ, me mu no, ɛyi, deɛ wayɛ me yi deɛ, ɛbɛyɛ dɛn na matumi akɔ ɛfiri sɛ me ho ayɛ basaa. Na wo a wonyɛ adwuma? Mentumi, pakyɛw meyɛ adwuma, but anyway, n'adwuma sɛeɛ no, ɛno ebia na ne yɛde didi. Na ɔ, ɛyi, ɔhyɛ me dwetire de tɔn nsuo. Kyerɛ sɛ, wonyɛ adwuma sɛ ebia wokɔ nkumafoɔ mu, woahu atade bi a ɛyɛ fɛ, ebi a ɛyɛ 200 cedis, wowɔ sika bi da hɔ a, wo a wode bɛsiesie wo ho na wode akɔ ayeforɔ no. Pakyɛw, ɛna me mekyerɛ sɛ mewɔ ntaare, but ɔno ne ka too ho ka kyerɛɛ me sɛ ataare no nyɛ fɛ no. Okay, nti fiada no ɔne wo paapaa mu no ɔfrɛ wo maame? Ɔfrɛ me maame no, ɔfrɛ me maame na maame ka kyerɛɛ me sɛ ama adɛn nti na wonkɔ, ɛna mese mama adeɛ mu no ama no ate m'ani so nti, ɛhɔ nom still na ɔsan frɛ me maame, na maame ka kyerɛɛ me sɛ wodeɛ ɛnyɛ hwee, wodeɛ kɔ, ɛna mese okay mama, na saa deɛ Nyankopɔn boa a Monday mɛkɔ, nti ɔno ne de book, susu book hyiaa me maame wɔ kurom Friday. Nti ɔde susu buku hyiaa me maame no, nna ɔka kyerɛ me maame sɛ menyi 3 million, nti Nyankopɔn boa Monday na mede Sɛdeɛ na ɛsɛ wɔmaa wo sika no. Nti ɔde buku no maa me, nti me mekɔ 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 yii sika no, nna akyire ɔsan frɛ me ka kyerɛ me sɛ ama hwɛ na woamma, nti me sɛne 1.5 ayɛ dɛ ama, nna meka kyerɛ no sɛ adɛn nti na hwɛ na mamma, firi sɛ woakɔhwɛ akwadaa no, wakɔ akwadaa no ɛhɔ akwadaa no hɔnom bɛyɛ three times two times, me nko ara me deɛ deɛ wopɛ sɛ mekɔ bi. Ɛna me sɛ adɛn nti na woyɛ saa? Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ me deɛ mafa kaa awie. Nti akyire na wei, akyire na me nua barima frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, Ama, deba deba ade paa, deba ade paa na boy no ɛredidi mama atɛm saa. Ɛna me sɛ bra, mennim Boy bɛn na ɛdidi mama atɛm? Kofi, sɛ me bra a wɔ Sɛ ama no, Kofi, wadidi me maame atɛm two times, ne nyinaa me bra no a ɔwɔ ama no no ɛteeɛ. Wei ka ho a two times. Ok, enti deɛn na asie? Mepɛ sɛ mehu deɛ asie. Pakyɛw, deɛ asi ne sɛ, adeɛ ne sɛ, wei sei, me me kɔduruu hɔ nom Ewie no, asɛm no, me nso mɛkyerɛ me deɛ mu. me me kɔduruu hɔ nom no wieeɛ no, ɛhɔ nom ara na ne M'asɛm nyɛ sister da. no ka Atiefoɔ kyerɛɛ me nyinaa sɛ, bɛhu sɛ m'asɛm nyɛ dɛ. ne sister ka kyerɛɛ me sɛ, Maame Ama, ɛnyɛ no ɛyi ɛ, Maame Ama, wo na wo se woba abɛgye akwadaa no, da bɛn na wobɛkɔ? Ɛna me se, oh, me deɛ mennya nkɔeɛ. Nyankopɔn boa a na merekɔ a na mede akora no bɛ bɛkɔ. Akora bɛn? Akora no a ɔde no ama wo maame deda ɔde no ama ne maame dadaada no. Pakyɛ, nti ɛbaa saa no, ɛhɔ nom ara na meka kyerɛɛ wɔn sɛ me deɛ mennya nkɔ, Nyankopɔn boa na merekɔ a na mede akora no bɛkɔ. Wei koraa mpo koraa wɔn ka kyerɛ me mekɔduu hɔ wɔka kyerɛɛ me sɛ sɛbi ne me maame adi n'atɛm na me koraa mpo mesɛ mepaa no akyɛw wɔ hɔ nom. Wopaa hwan akyɛw? Mepaa ne nua no a waware no akyɛw sɛ wei deɛ mesrɛ no ara mesɛ ɔmfa nkyɛ no mma me. Deɛn na asie? Pakyɛw, ɛna adeɛ no nso ne sɛ, ɛhɔ nom ara na me me ba yi, me twɛn Kofi na Kofi no mmaeɛ, na meka kyerɛ no sɛ, Kofi, adeɛ no deɛ, ɛnyɛ me maame mo na ɛde me maa wo awareɛ. Ɛdeɛ adeɛ, deɛ adeɛ na ɛdeɛ, adeɛ no deɛ. Me meka kyerɛɛ Kofi sɛ, meka kyerɛɛ Kofi sɛ, wo Kofi, wo sɔre a na wode didi di me maame atɛm, ɛfiri sɛ me maame no, me ɛnyɛ me maame na ɛde wo maa wo awareɛ, ɛnyɛ me papa nso na ɛde me maa wo awareɛ o, me ankasa me step father ɛne abɔntensoni. Ɛna ɛde me maa wo awareɛ nti wo woyɛ woyɛ w'adeɛ bi a woyɛ woyɛ biribi a ɛnsɛ sɛ wofrɛ me maame. Abɔ abɔntensoni bɛn a. Ayi ayi wei sɛ beginning na ɔnom nsa me na me maa no gyae nsa no nom. Me se wo se. Abɔntensoni a na ɔwɔ baa mu na nipa korɔ no huu me de ne maa no. Ɛna wo step father no nso yɛ dɛn wagye wo ti adeɛ. Pakyɛw dɛ wɔmmfaa biribiara mmaa fie. But Ntsi sɛ wote sɛ me awareɛ no me ase. step nti wei sɛ me step father no nim sɛ ne nkyɛn ara na me mewɔ. But na mmom me me woo ɛyi ketewa no, yɛ ba no, ɛhɔ nom ara na me me papa tee sɛ me ma wo na ɔbaeɛ. Nti wo pɛ sɛ wokyerɛ sɛ awareɛ no amammerɛ kwan so bɛrima anya wo ho adeɛ? Pakyɛw Na daabi. ne ne te gye deɛn? Nti ɛhɔ nom ara na. Daabi me se wote hɔ regye deɛn? Yɛnyɛɛ wo ho adeɛ, ɔntuaa wo ti adeɛ biara, woakɔfa ba aba a ɛnyɛ ne ba, wagye pene sɛ ɔne wo bɛtena nti wote ne so regye deɛn me dɔfo? Ne mma mpakyɛ na me nso so menkyerɛ sɛ seesei deɛ abusuafoɔ no koraa mpo kyerɛ me me sɛ meyɛ ɔbaa bɔdamini. Na Ɔ, wo ɔno abusuafoɔ? ɔno na mm, ɔno ankasa ne maame didii me m'atɛm nyinara sɛ me meyɛ ɔbaa bɔdamfoɔ. Meyɛ bɔdamfoɔ a agya wei sɛ ne ba no sɛ nke ɔno ne ɔno ne maame ka kyerɛ me me sɛ sɛ ɛyi ɛyi wei sɛ sɛ nke sɛ sɛ nke sɛ sɛ ne ba no ware bɔdamini ba n'abusua mu a ɔnsi n'ayeforo ase. Esiane sɛ woyaree a barima no hwɛɛ wo no nti anaa? Ma pakyɛ ɛno deɛ me menim. Deɛn na asi nti a ɛmaa wobaa ha? Pakyɛ deɛ asi no nyinaa ne sɛ deɛ asi no nyinaa ne sɛ akwadaa no ɛwɔ sɛ ɔgye akwadaa no ɛfiri sɛ baabi akwadaa no environment no a akwadaa no wɔ mu da biara da ayɛ a wɔtaa frɛ Kofi ka kyerɛ no sɛ Akwadaa no ayɛ a ne ho mfa efisɛ ade a me kɔɔ yɛ no. Environment bɛn saa? Efisɛ ɛhɔ nom nyɛ clean. Even koraa akuraase na akwadaa no saa hyɛ. Even koraa mpo ɔsan twa ntorɔ ka kyerɛ wɔn sɛ ɔde no rekɔ Accra na ɔboa ɛyɛ akuraase. Nti watena hɔ adi bɛyɛ sɛn? Pakyɛ afei na wanya 4 years, wɔn te no wɔ 2 years. Nti watena hɔ 2 years ni? Wate sɛ wɔyare wɔ hɔ da? Wa wo na akɔfa no kɔ hospital? Pakyɛ daabi. Ɛsɛ akora bi ayare. Ɔmo frɛ no, ɔmo frɛ no ka kyerɛ no sɛ ne ho mfa no. Ebi koraa me ne ne ntam ɛka bom. Meka kyerɛ no sɛ bra Kofi Nyankopɔn adom deɛ a, ma yɛnkɔfa akwadaa no na yɛntete yɛn adeɛ. Mekaa na ɔde me na ɛnɛ, na ɛkyena, na ɛnɛ na ɛkyena. Ɛnsisi so sɛ sɛ, ɛnsisi so sɛ sɛ. Even koraa mpo ɔno ara ne maame no didi me matam sɛ me meyɛ bɔdamini. Ɛna me ankasa me papa koraa mpo mu no, otumi ne me papa di nkɔmmɔ a, me papa, ɔfrɛ me papa, me papa nso ntie me nso m'anom asɛm. Nti ɛbaa sɛ meka kyerɛɛ me papa sɛ, Dada, da bi agya, da biara deɛ wotie barima no deɛ, me me deɛ deɛ wontie deɛ a. Ɛdeɛn pɔtee nti na wobaa ha? Paatwɔ, adekodeɛ pɔtee no nyinaa ne sɛ, wɔmfa, wɔmfa me ba ma me. Even koraa ɔno Deɛn ankasa. nti na wopɛ sɛ wogye akwadaa no? Paatwɔ, adekodeɛ nti a megye akwadaa ne sɛ, abɔfra no, baabi ɔwɔ no, me ankasa mɛtumi ahwɛ m'adeɛ. Firi sɛ baabi a akwadaa no wɔ no, m'ani nnye ho koraa wɔ ho. Even koraa mpo, baabi a mekɔɔ hɔnom no, nkraman no a wɔwɔ fie, wɔde wɔn ano tototo nnuane no mu ma akwadaa no nya yareɛ. Firi sɛ wohu akwadaa no a, sɛ wasi ayɛ no, ɛnyɛ papa ma no. Nkraman no deɛ wɔn ano toto akwadaa no aduane mu. Pakyɛ-aane. Even adeɛ no a mekɔeɛ, me ankasa mede m'ani kɔhuu bi. Nti ɛbaa sɛ manni wɔn aduane no. Saa. Manni wɔn aduane no. Me style a mayɛ yɛfrɛ no sɛn? Wopae mu de bi to ato a yɛfrɛ no sɛn? Hmm? Mewɔ ɛ mewɔ ɛ. Pakyɛ wo wo phone no deɛ dum no. Me se style no yɛfrɛ no sɛn? Wonim style wei wonyɛ bi da? Pakyɛ daabi. Saa. Na enwi no nso ɛ? Pakyɛ daabi. Menhyɛɛ me ti koraa koraa da. Saa. Pakyɛ. Kofi na ntɔ bi ma wo anaa? Pakyɛ menyɛɛ saa nneɛma no bi koraa koraa da. Even koraa yɛn nsa a yɛhyehyɛhyɛ koraa menyɛɛ bi da. Saa. Menyɛɛ bi da. Ɛnneɛ woyɛ natural girl. Yɛtwe yɛn ani mpo koraa menyɛɛ bi da. Oh! Menyɛɛ bi da. Ɛfiri sɛ. Na w'ani gye ho? Wonya bi a wobɛyɛ? Paatwɔ me saa nneɛma nom no ani hyɛ ne ɛfiri sɛ ɛfiri sɛ me sɛ me ɛfiri sɛ me sɛ me m'ani wɔ me mma no ho sene. Ɛsene sɛ wobɛhyɛ w'ani no? Yes. Okay. Me no me. Na sɛ woba ha sɛ wobɛbɔ m'akutia mboa? Paatwɔ daabi. Daabi sister woba ha sɛ wobɛbɔ m'akutia sɛ mahyɛ m'ani me m'ani ne me ma ho mboa? Paatwɔ daabi ɛnte saa. Dase bebree. Paatwɔ daabi ɛnte saa. Yo mate. Kofi. Maame. Ɔse. One ɔkɔ ayeforɔ. Wokɔ wo nua baa ayeforɔ, deɛ ɛdi kan woamfa no ankɔ, deɛ ɛtɔ so mmienu ɔno ara kɔyii n'ata, ɛnɛ adwuma no yaba, yaba no so ne yaba, mpakyɛw. Ɔkɔyii n'atadeɛ bi baa, atadeɛ no de rosemary, woamma no anhyɛ, ɔbaa atadeɛ a belt ka ho, ɛno a na mehyɛ bi, rosemary no na ɛgugu so saa na belt bom kama. Wo wo se nyɛ wo fɛ, Akyire wosan sɛndee me sika sɛ wɔmmra ne adeɛ a wose mensi hɔ ɛna ɔno ara baeɛ. Ɔbaeɛ nso ne ba no aduane a ɔredi no nkraman deɛ ɔma ano atotom ne ba no ɔgye ne ba. Wamfa no ankɔ ayeforɔ no deɛ ɔbɛgye ne ba. Wosan se w'abusuafoɔ se wɔyɛ ɔbaa bɔdamfoɔ. Ɛdeɛn na asie? Ah maame, wei deɛ meda atiefoɔ nyinaa ase. Eh, maame, eh, na me sister bɛware. First one no deɛ ɛyɛ me maame nua ba. Mhm. Ɔno no nyɛ me ɛyɛ me nua deɛ ba ɛyɛ me maame nua ba. Nti ɔno mpo deɛ yɛyɛ ne dunkwa yɛ anyɛ no wɔ yɛ kurom hɔ. Wei deɛ me me sister ankasa ɛna na ɛware. Hmm. Me maame me maame ba me ne ne yɛ maame baako. Okay. Na na ɛware. Ɛna mbɛka kyerɛ wo sɛ yɛbɛkɔ ayeforo. Waa na abɛbɔ no amaneɛ. Mea na mbɛbɔ no amaneɛ. Yo. Yɛbɛkɔ me sister ayeforo na wahu ne ba n'anim. Na koraa no koraa no. Ohuu no koraa kyɛ na wakɔhwɛ ne ba no. Nti mewɔ hɔ na bra no de kaa no de brɛɛ me. Ɛna me sɛ o mekɔyɛ adwuma aba. Nti me mekɔyɛ adwuma baeɛ no, ɛna me sɛ ɔnkɔhwɛ, ɔnyiyi ne ntaadeɛ ɛma menhwɛ. Okay. Ataadeɛ yɛ mfɛ. Na Nti adɛn ɔyii. adɛn na wo ne wo yere kɔ ayeforo a gye sɛ wɔbɛyɛ w'anim dressing, gye sɛ wo na woma no kɔdwiri ne wardrobe mu nneɛma na wo bɛrima woayɛ selection sɛ hyɛ blue, hyɛ white, hyɛ green. Dɛn ntia? Dabi o sɛ maame sɛ ɔn sɛ ɔbaa deɛ wode no rekɔ wo kuro so a. Gye sɛ wotumi ma no nya ataadeɛ a obi hu koraa ɔsɛ ei wo yere deɛ ɔyɛ kama anaa ataadeɛ yi a ɛhyɛ no yi deɛ ɛyɛ fɛ. Mm, ɔwɔ bɛrima kasa ɛnkɔ. Mm. Nti me meyɛɛ saa no na ataadeɛ no nyɛ me fɛ na me sɛ o. Na yɛ ataadeɛ bɛn wɔn nso yɛ rosemary. Me me nim ntaadeɛ. Me nim ntaadeɛ no. Ba ataadeɛ no yɛ blue ɛna ɛyi bi gu so sei. Jacket ana? Daabi ɛyi bi gu so sei. Wɔn deɛ wɔn sɛ mmaa yi bi wɔn de gu so sei. Mm. Ɛna me sɛ o ataadeɛ wei deɛ Kwasiada wontumi nfa mmea nkɔ asɔre ɛyɛ white white ne yɛn nyinaa no. Ɛyɛ kaftan na egu so anaa? Like wonni mu mepɛ sɛ mehu wo sɛ yɛyɛ mmaa ebi a wokyerɛ me a ɛyɛ ɔn sɛ odi nka ahyɛ odi nka ahyɛ ne se ya ɔn na ɔde ayi no agu so na abɛɛ bɛ kata. N'anufo no so. So. Ɛyɛ braces ana? Ah, ɛyɛ braces. Oh, okay. Wo ɛyɛ dɛ? Ɛnyɛ braces. Ɛnyɛ braces ɛyɛ dɛ? White no baako white no yɛ ɛyi tea na petticoat ɛka ho. Ah, nsatea na coat. Na nti petticoat na ntumi mmɔ ne. Ɛna baako nso so na ɛyɛ straight dress no nso so no. Ɛno ne deɛ ɛni petticoat. Ɛno deɛ ne nsa no duru sei. Oh, okay, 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 okay. Ne nyinaa ɔse ɛnyɛ fɛ. Ɛyɛ ma ne ntoa so. Nti Ɛna me sɛ ɛnyɛ fɛ nti Amelia bi wɔ yɛn nkyɛn na me sɛ ɛneɛ ɔno nso ɔtaa ne Amelia no ɛdi agorɔ paa na me sɛ ɛneɛ ɔnkɔ hwɛ ne hɔ na a a deɛ ɛfɛ no ɔnyi nfa mɛkyerɛ me. Okay. Nti ɔkɔ hwɛ mu no ɛna ɔbaa na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ataadeɛ no yɛ 2.6 ba wanka mpaboa ɛne ɛne nyame so nokorɛ ni wanka mpaboa na me sɛ ataadeɛ nkɔ 2.6 na mpaboa koraa nso a ɔbɛhyɛ no yɛ sɛn mhm. nti menya sɛ sika no ataadeɛ no nko ayɛ sɛn 2.6 Sɛdeɛ ɛyɛ fo o, boutique ataadeɛ. Ɛyɛ boutique ataadeɛ baa me saa time no m'adwuma asɛm no asɛe. Ei ɛyɛ fo o. Ɛnyɛ fo Amelia. Adɛn nti na ɛnyɛ fo? Ɛnyɛ fo. Adɛn nti a? Ɛnyɛ fo. Na deɛ ɛhyɛ me wei 500 ni o. Sɛ maame ɛndeɛ ɛwɔ obiara ne ne grade. Ne grade mom but two boutique ni 260 deɛ nkɛyɛ. Na sɛ meme deɛ a mekɔtɔe koraa me menyaa no ayi. Wonyaa no sɛn? Menyaa no 1.2. Na ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ ɛyɛ white ɛyɛ white a top and down. Top and down two pieces. Mm. Uh, African wear anaa? Dabi. Okay, toa so ɛ. Nti ɔkɔhwɛ baeɛ na ɔse ataadeɛ no yɛ 2.6 wanka mpaboa wanka mpaboa nka ho nti na me sɛ ataadeɛ no boɔ den ɛna mefrɛ ne maame no ankasa sɛ yɛkɔ ayeforo na obenya ataadeɛ a a ɔde no ɔde no ama no ankasa di akyire wɔn bɛnya ataadeɛ a ɛfɛ a ɛhyɛ no a ɛyɛ kama ɛna ne maame sɛ ae yɛmmrɛ kurom no onim obi koraa wɔ hɔ ɔbɛma no akɔ akɔ akɔtɔ bi wɔ na ataadeɛ 2.6 deɛ ne boɔ den ne maame koraa kan okay nti meyɛ abusuafoɔ meba abusua deɛ nti a nkɔmmɔ yi wɔn sɛ yɛha a yɛwɔ yi no yɛ nsɛm Sɛ bi a obi de n'asɛm aba, oh, wei deɛ ɛnhia. Obi ɛba a, na mmerɛ bi asɛm bi a ɛbaa ha, yɛ a, wote ɔpanyini, wɔse chop money, sala berɛ mu, ɔmaa ne yere sika sɛ wɔnkɔtɔ mo, tie o, ka Ghana ɛyɛ ahwere wɔ kra baako. Ɔnkɔtɔ mo bag baako na ɔbaa no kɔɔeɛ na ɔse manya mo no bi na wo sika no kura sua. Ɔfaa ho kɔnom aduro anka ɔkɔwuo sɛ ɛnyɛ nipa na ɛbaeɛ anka ɔwuiɛ. Nti nsɛm a ɛhyɛ nkorɔfoɔ soɔ no sɛ obi bɔ pini yɛ sei a titiriw ɔbaa yi kyerɛ sɛ ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ wɔnom reka sɛ n'adwene nyɛ adwuma ɛnom ne adeɛ barima yi nso yɛn nyinaa yɛyɛ adansefoɔ sɛ Sɛdeɛ ɔsi gyee ɔbaa yi ba too mu ma akyire nsɛm bi reba no, ɛsɛ sɛ yɛgye berɛ na yɛtie wɔnom na asɛm no yɛdwidwam na asomdwoeɛ ba once and for all. Nti na ama yɛn ani abere a yɛrebɔbɔ mu saa no. Nti bɔ, di akyi na yɛnkɔ. Nti wo Nti se. ɔkɔ ɔ ɔ ɔ ɔkɔ ɔ mefrɛɛ ne maame no na ne maame sɛ ataadeɛ no bɔɔ den nti ɔnim obi wɔ kurom a ɛne ne ti no nyinaa wɔbɔ a ne ti no koraa ɔbɔ a hundred cedis ɔbɛhohoro mu ama no. Ne nuabaa no koraa kɔbɔɔ bi ne nuabaa bi wɔ hɔ yɛfrɛ no Awuraa Ama Ɔkɔbɔ obi koraa wɔgye no hɛn si no ntsi ama no anɔpa paa ɔmmra kurom na ɔmma memfa sika no ma no na ɔmmra na ɔmmɛyɛ bi na mesɛ oh ɛne ama ɛyɛ bra ne de kaa no ama me nti mekɔyɛ hard sɛdeɛ menya sika no ama wo a ɔde bɛ mekɔ baeɛ a ae me deɛ me deɛ 300 cedi deɛ me deɛ memmɔ tire bi a 100 cedis o ɔno na kae ɔno na kae adɛn ntia ɛna mesɛ ah me me ne wo maame akasa Wɔse, Ah me deɛ memmɔ tire biaa 100 Nene kura yɛ tire mu kɔ ɔhuru mu a na ɔhu gya me Etire koraa wokɔ ɔhuru mu a ɛyɛ sɛn Ɛna mese, Ei wommɔ a ɛneɛ ne me deɛ masa mema fa me sika o mema yɛ wo ade koraa. Deɛn nti na ɔse ɔmmɔ 300 cedis? Ɔse, Ɛɛfo ɔse, anaasɛ? ɔse esua Sika no sua. Me pakyɛw, me me ka kyerɛɛ no sɛ, fisɛ me no me maame ka sɛ ɛyɛ hundred cedis, me nim kurom ne bɔ no ne boɔ Wo maame no ara nso na ɛse me ma wo mmra. Nti wei sɛ ne nyinaa ne sɛ wei sɛ. Na anka wo susu sɛ ne bɔ ne ne biribiara bɛsi sɛn? Me me sɛ me me ka kyerɛɛ no koraa sɛ sɛ nka ɔma me ɛyi 1.3 ɛyi 30 cedis na me ɛnkɛ sɛ mɛhyɛ me ɛɛ mɛyɛ me nan kama a na nka mede kɔ. Even eh, even kora kora me nan ntini ayi nyinaa manyi. Wo nan ntini deɛ? Me nan mu nyinaa manyi. Manyi me nan mu. Nti sɛ mampakyɛ ne nyinaa ne sɛ ne nyinaa ne sɛ Kofi ne ka kyerɛ me me sɛ ɛyi ntɔkwa ne duru hɔ nom ɔno ne ka kyerɛ me sɛ. Baabi a wasɛm wo de me kɔ wo san de ma kɔ akyiri. Mimi yi me nneɛma mfi mi nso so mɛyi me nneɛma pam na otwa no ɔnfa me ba ma me. Stylish. Mepakyɛw bra, be bra gate yi ano ha na menkyerɛ wo adeɛ bi na yɛ ma me mesrɛ wo bebree. Hwɛ ayi eh, Pauli camera no fa to abadwafoɔ no so wo deɛ fa kɔ hɔ. Na deɛ ɔmo yɛ nyinaa ɛm mesrɛ yi maame na ɔhyɛ mfimfini no yi ne tena ha sɛ yi ma me mesrɛ wo fa kamera no to ɔmo so mesrɛ wo fa to fa to fa to ɔmo so a obi ani bi sɛm o o obi obi asɛm obi ahi asɛm o wate sɛ o se kaftan kaftan bɛ onipa petticoat o se kaftan hwɛ adwuma no a yɛyɛ no yo maame. Hundred cedis a wode rekɔbɔ wo ti no, wose esua na wonyii wo nan mu ɛna deɛn? Menyii me nan mu. Wo ka sɛ wonyii. Menyii me nan mu yie. Mmɔbɔ. Mekyerɛ sɛ wonyii wo nan mu sɛ sɛn? Sɛ ebi a wei sɛ meduru salon mu hɔnom a meduru salon mu hɔnom a mebisa wɔn sɛ woyɛ wo nan mu a ɛyɛ sɛn? Mo ara yɛbɛkɔ break o. Deɛ moyɛ no. Mempɛ. Ɛna woserew ho. Why? Sɛ me sɛ me sɛ me meka kyerɛ wo sɛ wo maame hɔ nom na wanya ano ɔde woa na aka kyerɛ me sɛ menyi m'ani ɔwɔ mfiri wo nkyɛn ne pam na otwa no fa me ba ma me. Na asɛm yi wode aba madam yi to a yɛkyerɛkyerɛ asɛm mu. Wɔkyerɛ wo deɛ mu awie. Ma me nso menkyerɛ me deɛ mu. Woa na woka kyerɛ me sɛ producer ne se yɛmmra. Woa na woka kyerɛ me ofi sɛ ɛno ɛno ɔkam ka sɛ mebae. Ɛna me bae, me baeɛ no, wɔ ɛna akɔ ka kyerɛ producer no sɛ. Na yaba abɛduru a, meyɛ nkyerɛkyerɛ asɛm no mu na obi abadwafo abadwafoɔ nyinaa ntie bi. Ka nokorɛ, wa even kura me yɛbusa wo mu nsɛm kura mpo no, wode yɛ ntoatoa ka kyerɛ ɛ woka kyerɛ ɛyi mada sɛ me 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 kura sɛ mekɔ me maame hɔ nom. Madam ma me nkyerɛkyerɛ m'asɛm mu ɛ madam. Ntɔkwa ɛna esiiɛ, ka nokorɛ. Madam ma me nkyerɛkyerɛ m'asɛm ma me nkyerɛkyerɛ mu na me nfa mmra baabi a ntɔkwa no siiɛ. Ntɔkwa na esiiɛ, ka nokorɛ. Metɔ ataade ma akora nyinaa. Na ne nyinaa, na ɔfrɛ me maame wɔ fon so keka ka kyerɛ me maame sɛ ɛna ɛna mama ɛɛ ayi ama ɛyɛ adwuma na ɔde totɔtɔ ntaare ma akwadaa no hyɛ. Wai, wompɛ mmoa. Me meboa wo a na ɔsɛ frɛ abusuafoɔ. Camera no mo nfa nto wɔn so mo kɔ he. Oh. Wai, wompɛ mmoa. Me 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 meboa wo me meboa wo a na Maame ɔbɔ me bɔ nya bɔ ya bɔ abusuafoɔ ayi na ɔfrɛfrɛ Ka kyerɛ frɛ sɛ me ɔnyɛ maame. dii na Na me yi. maame me me deɛ me deɛ Ɛnyɛ ɔyere a wo ne ne da ɔno na sɔre ɔno no. na abo ɔno na ɛde ma ba nti. Hwan na ade baayɛ? Efisɛ emfiri me a, emfiri me o, meka akyerɛ wo sɛ emfiri me, emfiri me wai, meka akyerɛ wo nokorɛ de baako, efisɛ na me ne wo wɔ kurom hɔ nom nyinaa na wofrɛ eh, wofrɛ producer na woka ɔno na woakora yɛ aka kyerɛ me sɛ producer no didi me matɛm, ka nokorɛ, Me. Kofi, hɛ, sɛ ɛnyɛ saa na woka a, wɔ, mesrɛ ma wo ma Nyankopɔn, Kofi, ka nokorɛ. Wo pro producer no Wọn na ɔka na busa kyerɛ ɛ producer no Kofi koraa me frɛ no koraa no Kofi ɛna ɔka kyerɛ me ɛ sɛ ɔwɔ baabi sista na bi ne me Monday danseni Monday sista bi ne me danseni Kofi Monday ka nokorɛ sista bi ne me ɔn baabi a ɔde danseni fa. ka nokorɛ Producer didi watɛm. Kofi ka nokorɛ ebi sɛ Na producer maame no busa no ɔsɛ sɛ me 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 frɛ no sista koraa. ɛyi ɔfrɛ producer no ɔmo Ɔfrɛ producer no na Me ɔka kyerɛ me sɛ. ɔfrɛ Producer no de producer no. sɛn? Ɔde sɛn? Paatwɔ ɔfrɛ me deɛ me deɛ ne nyinaa ne sɛ me sɛ no deɛ mete yɛ no deɛ mete yɛ no ara sɛ deɛ mete yɛ no ara sɛ ɔno ka kyerɛ me sɛ producer ɔfrɛ producer ɔfrɛ producer ba ne Oh, ɔno hello. ɔno ne frɛ Yɛwɔ ɛ. producer no Oh, ma papa agya ɔyɛ. ɔno ne frɛ producer no ɛna producer no ne didi mma tɛm sɛ sɛ bisa bɛgya wei sɛ ɛmi ma gyimi anaa Yɛyɛ producer. Saa na aka Kofi ka no koraa. Hey, Nti hey. ɛbaa saa no, nka nti ɛbaa saa no, ka mpo ka mpo ɛbaa saa no ka mka na wo sister ka mka ka Kofi obua wanka saa. Sister bi ne me da hey Kofi sɛ ntorɔ na wotwa ɛyɛ sɛ ntorɔ pa na me metwa kyerɛ wo a ɔn Nyankopɔn nsamaa me wo nso so sɛ yɛ ntorɔ pa na wotwa a Nyankopɔn mesama wo ma Nyankopɔn. Ayɛ ka nokorɛ. Wate, woyɛ ɔtorofoɔ. Woyɛ ɔtorofoɔ, wate. Woyɛ ɔtorofoɔ. Ka nokorɛ, wate aseɛ, ka nokorɛ. Ɔtorofoɔ biara, saa na ɛteɛ, wate. Wo ne me papa nyinaa yɛ one. Wo ne me papa nyinaa yɛ one. Ka nokorɛ, wate aseɛ. Wate da de, wate da de esu brabra w'ani ase. Wate da de esu brabra w'ani ase. Wate da de esu. Ɔda, ɔda, ayɛ ko ma me. Ɛne me dance ni o me di bia Maame ama. Me o Maame ama. nka ka nokorɛ na Maame ama. ɔtɔn Tie tie tie. ɔtorofoɔ. Exodus 14 14 wɔ so sɛ ha? Ɔse sɛ Bible se monyɛ komm na Awurade bɛyɛ dɛn? Wonim Nyankopɔn asɛm? Nti fa sɔ so ma meɛ. Ɔse monyɛ komm na Awurade bɛyɛ dɛn? Ha? O, mepɛ sɛ wode sɔ so na mehu sɛ w'akoma atɔ wo yam. Monyɛ komm, Awurade bɛyɛ dɛn? Huh? Ɔbɛtie. Awurade bɛko ama mo. Fo asɛm nyinaa ma Nyankopɔn. Tobo, ma mentie no. Tobo, tobo. Tobo, ma mentie no. Woama mantie no a, wobɛdi asɛm no nyinaa ka. Tie, tie, tie. Efisɛ, efisɛ saa da, efisɛ saa da no sɛ ɔne maame bɛ ɛkɔ nom nsa. Eti mama me nkasa. Ne maame kɔ nom nsa bɛ batam no ka kyerɛ me sɛ meyɛ ɔbaa te sɛ na. Ne pa, ne maame batam ka kyerɛ me sɛ sɛ meyɛ ɔbaa te sɛ na me me mbo no kɔhyɛ trouser nyinara. Ɛbɛgyinaa m'anim, ɛmema ma ne ɛyi ne wɔfa mu nyinaa bɛn me nyinaa. Ɛyɛ ɛyɛ. Still, nso still a na ɔmaame ɛpɛ sɛ Ɔmo de malt ɛha na momfa malt mmrɛ me wai na ɛnyɛ sɛ na ɛyɛ nyɛ adwuma. Nya abotire. Ka nokorɛ. Valentina. Valentina. Abɔfra no kura nkura ɔnidi. Hɛ. Edu enyimire bi a mo tete ɔfɔ malt ma akora no. Hɛ. Maame. Maame. Hwɛ m'anim. Wo kasa biem a yɛbɛpɔn why ma mentie bɛɛma no kasa metie o. Nti maame me frɛ ne maame na ne maame sɛ mema no mmra kurom nti ekurom no ɔnye hundred cedis nkɔbɔ ne ti ɔsɛ hundred cedis ne sua ɛna me deɛ me me na me bo fuiɛ ɔsɛ ɔnye no na me bo fuiɛ na me fae na mekɔyɛ adwuma nti Friday me bae na wakɔbɔ ne ti no ɛna mbusa no sɛ na etire no wobɔɔ no sɛ ɛna ɔsɛ eighty cedis na ɔbɔɔ no. Na sɛ ɛnu 100 no koraa. Daabi. Okay. Mebɔ no ɛyɛ ayɛ hɔ nom amadamfo bi. Wanko anya nkokɔ mu no. Okay. Nti wɔse 80 series no bɔ na mesɛ waahwɛ. Adeɛ a wɔse 100 series no waanye o. 80 series deɛ wakɔ akɔbɔ na mede metwa so na mesɛ wɔnnwale me yɛnkɔ. Ɛna wɔse wɔnkɔ. Ɛna mesan so ɛsan so sɔre ne sɛ dwale me yɛnkɔ. Nti no wɔdi ɔno na edi nkan dwale akwaraa no ketewa no. Nti wɔdwale no wie no ɛna me mekɔ dwale ɛna ɔno ɔbɛdwale. Ɔme yɛnkɔ a wɔse wɔnkɔ. Ɛna me deɛ me yɛn nyinaa yɛbaa anim hɔ no ɔno ɔfoo kaa na me mɛfoo pradeɛ. Ɔbaa yi wabɔ w'asono. Mepakyɛw wo deɛ meka ba abɛsi asɛm so. Nti mekɔduru yɛ kurom hɔ no mekɔduru keeti a na mefrɛ ne maame sɛ ɛɛ mepɛ ama mmra ne yɛnkɔ ɛna ne maame sɛ ɔmenya abɔtrɛ na ɔfrɛ no sɛ ɔmmra na ɔsɛ wɔnya akɔduru ne wɔn hɔ no deɛ ɔmma ɔnkɔ bio ɛna mese yo nti mekɔ a na mese daabi gye sɛ ɔbɛhwɛ ne ba no ɛna mede susu a me ne no ato no mhm. ɛyɛ mo dɛ nfa sɛ yɛ bank bank ne nyinaa tu susu bom dabi bank no me ana me me yɛɛyɛ okay me gye me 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 Ghana card no nyɛ o deɛ me ame deɛ ah sɛ Ghana card no Ghana card no ɛyɛ wo deɛ ɛna me me de kɔ register nti sika ɛda mu nyinaa no me ana me de sika no de tum ma sika ɛda mu wo na ade tum sɛ nyɛ wo na ade tum me ana me de sika no de tum ɛnso so sɛ na me so me deɛ wɔ mu bi Akora ne papa sɛ ne sika no bi kora ma yɛ mefa bi nkɔto ɛnso so twa ntorɔ ka kyerɛ. Akora deɛ hen papa. Lisbon ɛsɛ ɔno sika sɛ na wɔsɛn de hundred series no wode bi kɔto sika sɛ na ɛda ayi no. Ɛna mi nso so ɔbaa mi. Ba mi mi mpɛsɛ mɛka no ɛɛ ama sika ɛda mu no nti no nti no nti maa mi wode ma mi nka ma mi nka ma mi wɔ no nkɔ mfiri. Maame mi twa ntorɔ ka kyerɛ maame sɛ mi ntwa mi mi ntu susu ni bi. Nti nti yɛwie yɛ no ɛna mi deɛ ɔsɛ ɔma ɛna mi deɛ mi fa kaa no poɔ ma kɔ duru mi kurom hɔ. Nti mekoduruiɛ no, na nka me bra sɛ memmɛgye ne kaa no. Me bra wɔ kaa, na nka ɔsɛ memmɛgye mfa nyɛ adwuma wɔ hɔ. Sɛ mɛtena kurom hɔ deɛ a, me, megye, na ɛneɛ metɔn di a, sɛ ɛneɛ menya me nua kaa na matɔn adi. Deɛ ankasa na ɛkɔsii wɔ kuro no mu, hɔ na mepɛ atie o. Nti mekɔɛ no na me, me koraa na mada. Ɛno nti mada anɔpa paa na mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ adwuma no ansa annya ansɔsidi. Nti no, mewɔ 1.5 da me phone so, mesɛnde ama no na ɔde atɔ aduane. Na ɔnyaa bank hɔ deɛ no, na yɛ kuro no, yɛwɔ sahwi baabi ani. Yɛwɔ Wassa baabi ani. Wassa baabi ani no ankasa na ɛyɛ yɛ kurom ankasa no. Ɛna yɛwɔ Dunkwaw baabi ani. Yɛwɔ baabi ani baabi ani no bebree. Ebia wo wonnim hɔ o. Woreba a, ebia na woakɔ akɔsi Sahwi baabi ani. Ɛhɔ nso no, ɛhɔ no nyɛ. Enti gyae ba. Na me ankasa no a me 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 meyɛ ayi no koraa, mereba Kumasi. Wo se woanya ayi adeɛ a, wo deɛ wobɛba. Ɛna mese yoo, mate. Ɛna me deɛ metwaa so no. Enti meda hɔ a na me papa bɛfrɛ me sɛ me yere aba. Mebaeɛ na me mpapa mpapa sɛ wɔyere na aba ɔne ne nkɔdi nkɔmmɔ. Yɛtete hɔ tete hɔ ɛyɛ yɛ o mehu asɛ tan m'ani so. Wonka nokorɛ. Tan maame. Wonka nokorɛ. Ɔbaa w'ani so. Mampakyɛ ɔbɔ mammɔ n'aso. Wo deɛ sɛ sɛ mbɛfrɛ mpapa me se mpapa mpapa mo wɔ hɔ me maame mo wɔ hɔ tan ne wɔ so. Mammɔ wɔ so Wobɔɔ n'ani so. Mampakyɛ ɔbɔ tie Wo deɛ sɛ adeɛ ne nyinaa ne No, sɛ. yi me ba Kofi me ba. Wobɔɔ n'ani so. Mampakyɛ mammɔ n'ani so. Hi. Mampakyɛ, adeɛ no nyinaa ne sɛ, me mebɛduruu hɔ nom na ne sista ka kyerɛɛ me sɛ, Maame Ama, ɛnti saa na wo maame no Daabi, teɛ? mekyerɛ sɛ, Mampa, baabi a ɛno ho yɛaduru asɛm no, no na me mekyerɛ mu ba no. Nti wobɔɔ me no anaa mepakyɛ, woammɔ mammɔ no? no, ɛno ho asɛm na me mekyerɛ mu Maame, ba Ɛ, no. woammɔ no deɛ a ɛyɛ. Mammɔ no, nti me me Okay, me ɛyɛ. meduruu hɔ nom na Na ne mark nua no no, a ɔde kyerɛ me wɔ n'afono ho no ɛ? pakyɛ, adeɛ no ne sɛ, me no, ne ni, Me ha ne ho nyinaa ni. adeɛ no, ma menka m'asɛm. Ɔyɛ dɛn? Wei wayɛ wo dɛn no no? Ma Hwɛ, menka akonnwa bi m'asɛm. a Ɛ, boba bi a wɔtamoeɛ no, sɛ ɛ, ma ɛnyɛ me menka nua na ɛde ne m'asɛm. nsa gyeeɛ a, Ma menka Ka m'asɛm sɛ ɛ. ebia anka mawu. Woa na wodii kan yii wo nsa bɔɔ me, ka nokorɛ. Na woahwe m'asom no anka me menyɛ Woa na wodii kan Me yii na wo nsa mebɔɔ no bɔɔ bi. me. Me mebɔɔ no Sɛ bi. woa na wodii kan Na yii wo wɔbɔɔ nsa m'asom bɔɔ no me. me mebɔɔ no bi. Ma Wonka me nokorɛ. mentwa ntorɔ. Woboa. Me mentwa ntorɔ wɔ hɔ. Me Woboa. mebɔɔ no bi. Woboa. Woboa. Wonka nokorɛ. Ayɛ a ka nokorɛ na ɛmmoa wo. Ka nokorɛ. Meba, meba. Wate aseɛ? Monyɛ komm. Wode Monyɛ ntorɔ komm. no ara bɛkɔ akɔsi wo da. Aai, Why? maame, gyae deɛ woyɛ Ɛyɛ no. ka nokorɛ. Wo papa de sɛn? Yɛwɔ akwa. Ɛ, ɛgya yɛ a ɔmɛmoa ha. Yɛ no. W'apɔm te sɛn? Mepakyɛw, mo frɛfrɛ Adom FM anaa? Nhyira FM, Adom TV, baabi a yɛwɔ hɔ. Mama Efe hɔ anaa? Mepakyɛw, ae, Mama Efe, ɛ, n'akonnwa so na mete yi. Ah, metie wo. Oh, Wadaroma, Kofi Akwa, wo ba no no. Ah, Kofi, me, me, me ba panyin no no. Na ɛdeɛn na ɛkɔ so wɔ ɔne ɔbaa yi ntam? Ɔbaa yi kyerɛ sɛ monyɛɛ ne ho adeɛ wɔ amammerɛ kwan so, ɛnso wɔne Kofi kyerɛ sɛ wɔrehwi wei asom, wɔde boɔ rebɔ no ne adeɛ, ɛdeɛn na asi? Madam mepa kyɛw o, ada no yɛwɔ hɔ nom a ne yɛba bɛyɛ me ba baako wedding ɛna Kofi baeɛ, nti Kofi ne yere ne ɛyɛ kaskasa nti no ɔse mo wɔ mma nti no ɛɛ waba. Nti yɛyɛɛ wedding no wiee no akyi no, ɛne yɛhuu no. Nti ɔreba no koraa na ɔyerayera kwan. Ɛkwan no nso no, yɛwɔ Sahwi baabi ani, ne yɛwɔ Wasa baabi ani, ne yɛwɔ Dankyira baabi ani. Nti ɔreba no koraa, wote me nka? Mpakyɛw yɛtie wo paa. Aha. Eti ɔbaeɛ a ano koraa wayera. Ɛna ne sesa baako ɛdɛlɛtee no ara ma no baeɛ. Nti ɔbaeɛ koraa wankyia obiara wɔ fie ha. Ɛna mese ah adɛn na woaba wonkyia obiara mebɛfa mba akɔ mebɛfa mba akɔ na mesɛ ah wobɛfa ɔba akɔ koraa ɛyɛ sɛ yɛdi amanneɛ na adeɛ kye a na wokɔ na sɛ kwan dam na ɛsɛ wode no kɔ a na ade no akɔ akwadaa yi nso no wakɔ akɔyɛ aban nipa yɛntumi mfa ma wo nko a sɛ yɛde no bɛma wo koraa gye sɛ ma mefiri hɔ ansa na yɛde no akɔma wo ɛhɔ na yɛde akwadaa yi maa na yɛde no baeɛ. Oh, na ɔtwe akwadaa no fɔ nam se daabi. Enti mefrɛ ɔpapa, akwadaa no ankasa papa, ɛna mebɔɔ no amaneɛ. Mebɔɔ no amaneɛ. Nti mebɔɔ no amaneɛ na mekyerɛkyerɛ mu nyinaa kyerɛ na ɔfrɛ ne ba no. Nti ɔfrɛ ne ba no ɔsɛ, ah, adɛn na akɔgu w'ani ho anim ase sa? Enti asɛm a papa no ka sɛ, akwadaa no deɛ, yɛde ma no kɔ a, yɛnyɛ asɛm. Enti gye sɛ mo ara na mobɛka sɛ yɛmfa akwadaa no mmra ansa na yɛde no aba. Na ɔno koraa no, ɔdi ho adanseɛ a krataa da so. Enti ɔsrɛ me bebree. Ɛna papa no kaeɛ. Ɛna ɔse memfa me, eh, me phone no mma no. Enti mefrɛ no, ɔbɛgyina me to speak out. Ɛna ɔse saa na ɔka deɛ a, ɔpapa no ɔwu koraa wɔnsi no ayi ase. Ɔse ah, nti wodi nkwaseasɛm wɔ obi maa so a, Maame wote me nka? Agya, metie wo paa o. Na mepɛ sɛ mehu sɛ, ɛberɛ a wɔbaeɛ sɛ wɔrebɛfa akɔdaa no, ntɔkwa a wɔne Kofi koeɛ, na mowɔ hɔ? Tie, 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 mepa kyɛw. Ee, fa asɛm firi me so. Manyɛ wo o. Ɛna ɛbaa saa no, papa no kan wieɛ no, da akyi no, ɛna mekɔfrɛ Kofi sɛ, Kofi, wo yere ni o. Ɔbaeɛ a, ɔse, Kofi, fa mba ma menkɔ. Na wahwe n'asom mprenu. Na wahɔlu ne mim. Na Kofi sɛ, Ah, wopɛ sɛ wobɛku me anaa? Ɛna Kofi gyee ne ho na ɔtetɔeɛ. Ɛna ne nua panyini baako kɔsɔɔ Kofi mu. Ɔmaa akonnwa nso na ɔde bɔɔ ne nua no nsam ama ne sisi a ɛnɛ ne nua ɛkasa yi a ne nsa no ahono. Oh, ɛna ɔpapa so mmiɛnsa ama no. Ɛna Kofi ɛɛ. Ɛ akwadaa no asɛm no koraa na nkyɛ na mepɛ sɛ mebisa mo asɛm bi o. Sɛ deɛ ɔbaa yi wɔne wo ba yi yɛ yi wɔbɔ ne mene mu wɔtam akonnwa bɔ no enti sɛ Kofi hwere ne nkwa a awadeɛ a wɔn mmienu wadeɛ no mpanyini nsa biara nnim amammerɛ kwan so biribiara nkɔɔ so moretena hɔ ara kɔsi berɛ bɛn? Ɛnɛ mepa kyɛw o sɛ mo a wɔfaa wɔn koraa wɔn mu biara mɛbɔ amaneɛ. Me na mekɔ papa no hɔ na ɔsɛ ominya mmerɛ ma no. So ɔho? Ɔsɛ minya mmerɛ ma no. Nti ɛde mede mede dwumadie bi rehyɛ wo nsa, w'adaworoma, wo ba yi, wɔba ne nkyi a, ɛne ne ntena ase nsi nkonnwa sɛ wo ba yi ara na ɔbɛwaa no deɛ a, ɛnneɛ momfa amammerɛ kwan so na biribiara nkɔsi ɛma asomdwoeɛ mmra. Na kyena nko obi de hyeɛ, ebia ɔbaa hɔ yi na kikirikiri te mu a, ka moanya aba amaneɛ o. Ae, eti afra mpo no, yɛ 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 yɛse a, ɛɛ no ho nka. Eti ne sista kora mpo ɛna maa ne lɔfɛ baeɛ. Wote me nka? Mepakyɛw mete wo nka but baabi a mepɛ sɛ mede me nkɔmmɔ no sie no na mepɛ deɛ esii wɔ hɔ no ɛno yɛ deɛ edi kan. Deɛ ɛtɔ so mmienu moyɛ mpanyini yɛse panyini ntena fie ma asɛdwa asɛdua mfɔ eti anamɔn bi a etwa sɛ mutu wɔ abaayaa yi ho no sɛ mobisa mo ba no maame sɛdeɛ wobɔ ne menim no woayɛ a sɛdeɛ mesi mabɔ wo menim no mayɛ din na mehwɛ wo no. Ɛbo a ɔbo ɛ ɔyɛɛ no deɛ, wanyɛ adeɛ koraa. Deɛ wo deɛ ɛhɔ no deɛ yɛbɛka akwadaa no ho asɛm no, yɛbɛma gyinaeɛsie bi asi pɔ wɔ ha, na afei yɛaba mo nkyɛn ama moahu ɛpɔ a yɛabɔ no wɔ ha no, na yɛatoa so afiri hɔ. Wai? Tio, ɔpapa korɔ mpo a me ne no bɛyɛ adwene a sɛ nsa korɔ a yɛkɔ akɔtu ama papa no, ɔka kyerɛ no sɛ, sɛ ɛɛ owu a mo nsi na ayi ase, papa no nso se, ɛfiri na ɛkɔi no, Sɛ owu a ɔsɛ ɔma osi n'ayi ase deɛ a, ɔno nso nni hwee ka. Ne ho asɛm ba a, no nso nka. Seesei merekɔ hwan hɔ? Enti ɛnnɛ no, yɛbɛsi gyinaeɛ no, yɛbɛsi pɔ no wɔ ha, na yɛadi ho mmuaeɛ abrɛ wo, na afei woatu ho anammɔn. Wai? Maa meda ase. Na seesei ara no, yɛmfa, ɛ, ɛ, me deɛ, seesei a ɔsɛ akwadaa no ara na ɔgye a, ɛtumi de ama no. Yɛ, ɛ, ansa na mobɛgyaa akwadaa no mu de ama no, yɛwɔ nneɛma bi a yɛbɛhwɛ. Ɔno ara, ne nneyɛɛ, sɛdeɛ ne nkasaeɛ si teɛ, nea, sɛdeɛ ɔsi yɛ ne nneɛma, na ɛbɛma yɛatumi ahwɛ sɛ yɛbɛma mo de akwadaa no ama no a, yɛagye ne ba de ama no. Wai? N'anom kasa nyɛ dɛ koraa. Ɔkasa na ɔdi asɛm. Ɔka kyerɛ me, me yere sɛ, Wode akwadaa yi baeɛ two years ni koraa atwam. Wobɛhu akwadaa yi. Ɛ, ne picture wɔ phone no so. Hwɛ sɛdeɛ ɔsi teɛ. Agya medase paa ne w'adagye a wonya maa me papa truth be told meka nokorɛ bi akyerɛ wo ɔbaa yi wobɛware no baabi so wasɛm ante eh, ɔbaa yɛ asanto a mabisa wasɛm nti to bo Kofi Akwa ɔbaa yi wobɛware no yiw fon no ma me. Mepakyɛw Seesei ara deɛ mentumi bio. Mebisa deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔbaa yi wobɛware no? Mepaakyɛw mentumi bio. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, ɔbaa yi wobɛware no? Menware no bio. Wo nyinasoɔ a wose womfa ntumi yɛ deɛn? Ɛɛ, obi a me ne wo te, deɛ deɛ me nyinasoɔ a megyina so sɛ obi a me ne wo te, yɛ mmienu nyinaa na akwadaa no yɛɛ bo. Na wotumi kɔ me maame mu anim na wokɔgu m'anim ase na woyɛ sei deɛ a, mentumi bio. Ɛda a ɛtwa toɔ me ba yasa ya nyabotrɛ tobo tobo me ba ɛda a ɛtwa toɔ a wo ne no nya oh maame what is wrong with you eh adɛn sɛ bɛrima nkɔ abɛware no ano ɔyɛ abɛwerɛ ba a woyɛ wo te yɛ sisi ayi ɛm sɛ wonya no kɔ anka abɛsan abɔ no adɛn ah bɛrima a wo kɔfa ababaa yi a ewiase nyinaa mu set a great example ɛna woyɛ sɛ yi ah The fact sɛ saa bere na minni ha nkyerɛ sɛ saa asɛm no minni mu. Mehwɛɛ bi. Ah, ɛnyɛ wo fɛre sɛ woyɛ saa? Sister, hwɛ m'anim. Ɛnyɛ wo fɛre sɛ woyɛ saa? Bɛrima a wakɔfa ba firi baabi aba wannya a wagye wo so ɔne wo bɛtena ama ɔne watena abɛduru sesei ayeforo a wɔrekɔ ho ne m'ataadeɛ ɛnyɛ ne adeɛ ho wakɔhwe n'asom ayɛ yi adɛn? Ahwembɔ no maa mo no. Ɔno na edi. Ɛdɛn ni papa no koraa sɛ wode mmaa akonnwa abɔ ɔno ɔne wo ne nua bi. Ɔno na ɔka kyerɛɛ ne maame no sɛ ɔnkasa nkyerɛ me na me me gye mi a ɔbɛbo me. Ɛbɛrima deɛ wohyɛ no aworoba a ɔbɛbo wo. Enti na daa yɛkyerɛ sɛ mmarima ne mmaa ntena nimdeɛ mu na mmaa nso ano kurokuro ano mmra fam because ɔyɛ gbogba gbogba bɛrima a wɔntumi hyɛ no so ɔbɛbɔ wo apira wo. Wote aseɛ? Enti paapa yi, wo nso wɔ abusua dɛm. Wote deɛ meka kyerɛ wo no ase? Ɛda atwa na mbisa wo asɛm bi, wo sɛ ɔbaa no nti ho a, da atwa sɛ ɔne ne yɛ anam nkitahodeɛ yɛ da bɛn? Oh, ɛnkyɛ biara. Ɛdi bɛyɛ sɛn? Oh, ɛni bɛyɛ one month koraa. Ɛna wobɛtena abɛka sɛ wontumi ne ne ntena biom? Sɛ maame na sɛ nimguase a ɔgu me no dɔɔso. Ne nua koraa ɔwɔ South Africa sɛ ae, sɛ mentumi ne ne ntena biom a ae, baabi a me, ɛnyɛ ne maame na ɛde no maa me ne adeade. Na me sɛ ɛnyɛ wo maame na ɛde no maa me. Na nyɛ wo maame na ɛde no maa seesei a biribi ni a hwan na mekɔbɔ no amaneɛ? Maame, wo kunu wobɛware no biom? Pakyɛ daabi. Maame, Kofi Akwa wobɛware no biom? Pakyɛ daabi. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, wobɛware no biom? Pakyɛ daabi. Wo nyinasoɔ ne sɛn? Wonware no biom na bosome, ɛnni bosome koraa wo ne no akɔyɛ ɛyi no, paskolo no. Ha? Ɛnni bosome koraa makɔhye so abɛtena ha bɛyɛ menware no biom, menware no biom, mmɛnim ha. Sɛ mente ne nkyɛn o. Mese wɔse nni bosome koraa wo ne wanya nan nkita ɔboa. Pacho dɛ me ne no ntena me ne no ntena me me firi Me se wɔse bosome koraa mae wɔne wada. Pacho nna no de ɔne me nna ebi koraa nkwa mpo ɔyi onware mpo dada. Ɔno mu kura nkwa mpo firi adwuma ba kura mpo ma ayi wei sɛ ɔno ayi wei sɛ ɔbɛba Maame abɛdware kwam na otwa no ade sɛ ne nneɛma gu me hɔ ɔmɛsesa ne nneɛma. Ɛnna saa deɛ me bɛsesa me nneɛma deɛ ɛnneɛ saa deɛ a Sika no a ɛda hɔ no. Ɛyi ɛmoa no a me soso me de aboa no Mmoa bɛ. ɛyi wei sɛ wei me soso me me so me so me ka Me waboa kyerɛ me. sɛ tie ne yie Hwɛ. na me so me nka nkyerɛ wo sɛ abɔfra no han dan me ma me ne akwadaa no Me me ha yɛba no dan ma wo ne akwadaa no. bɛ yɛba no akwadaa no Hwɛ. wotwiw mu tan mɛgye akwadaa no Ɛne na ɛsɛ me sɛ ma me ma me ɔde ma wo maame mɛsɛe akwadaa no o wo maame atoro akwadaa no nhu Ɛ ɔ ɛ mpakyɛw wo mo maame mo nye atoro na momfa akwadaa akwadaa no no nhu picture ɔ mfa nto so na obiara nhwɛ akwadaa no bi mesrɛ mo a akura mefa se mfa na akwadaa no wɔteɛ ah wɔn yɛ wɔn no so a wɔkɔ ntaare no nyinaa ntaare momfa nyinaa nto so na wɔhyɛ da atiefoɔ nyinaa wɔhyɛ da wɔhyɛ me da wɔhyɛ da akɔ akɔyɛ akwadaa no Maame. nka yɛde akwadaa no ɛba Maame. patikula bɔdi ne Wowɛ. baayɛ anka yɛbɛhu Hello. ayɛ afa na bɔdi afei ne bra wɔgyina hɔ no wɔ ayɛ afa bɔdi ne bra Ah, sister. picture kɛkɛ na ade ba ade nti Sister. ade nti afa bɔdi ne ma Valentina. Tobo. Ayɛ afa Before bɔdi the ne ba hey. Auntie, take your time. Why? Wɔn aduro no kura mmerɛ fi ne din. Defendro cough expectorant ɛyɛ aduro a ɛwa ɛbɛtu ɛwa ase na ɛyɛ cold ne nyinaa nso ɛtu aseɛ de ama ɛwa deɛ stubborn paa no w'aduro a wohia yɛ Defendro cough expectorant. Saa nso na Afzal albendazole tablet wontumi nna woyɛ biribi kakra bi a na wabrɛ ɛɛ kyerɛ sɛ w'anum koraa to ma wontumi nnidi yie w'aduro a wohia ɛyɛ Afzal albendazole tablet. Nnupa mmienu ɛfiri Rapid Improvement Pharmaceutical so ɛyɛ Pharmacy shop bi a wowura mu no, mesrɛ wo, bɔ mmɔden ara na pɛ bi. Ɛwɔ no deɛ, Defendryl Cough Expectorant, abɔfra nnya mfeɛ nsia, memma no bi. Saa nso na Abzol Albendazole Tablet no nso, mfeɛ mmienu rekorɔ na wɔbɛtumi anom. Wohwɛ akyiri akwan no deɛ a, Nkran na yɛwɔ, yɛwɔ Spintex, yɛbɛn Royal House Chapel. Yɛn nɔmba no yɛ 0536 66 1432. Bɔ mmɔden ara na frɛ yɛn. Afei Wo nso nnɔpa yi bɛgye bi na fa tu wo yadeɛ no ase. Sintex tank, maka akyerɛ wo sɛ tank deɛ wopɛ de asi fie na fie ayɛ anika ma nsuo a flow easily deɛ a, ɛyɛ Sintex tank. Mepakyɛw yɛ deɛ no yɛayɛ ma akyekyedeɛ ɛda so. Yɛayɛ ma ɛne Ghana weather no na ɛkoro, awia bɛbɔ no abɔ no ɛmpa ɛnyɛ hwee. Na afei nso so nsuo boro no sɛ sɛn ɛnyɛ hwee apetampe ɛmu ɔden paa. Size bɛn ɛna wopɛ? Yɛanomfoɔ deɛ no wokɔ a ɛyɛ size baako pɛ na ɛwɔ mu. Yɛyɛ deɛ no yɛwɔ sizes. Obi deɛ yɛ two bedroom wopɛ wo so no deɛ yɛbɛnya de ama wo. Mesrɛ wo yɛn number yɛde di yɛ dwuma no yɛ 0244 335 168 0244 335 168. Tap tap send sɛ memu waso nte sɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara no wode sika afiri Canada, UK, Ireland, Italy, France, Belgium baabiara wode ba Ghana tap tap send so na bɛtumi de afa. Download tap tap send app no na create account ma wo ho mesrɛ wo Promo code no ɛyɛ a fa Nhyira FM hyɛ hɔ, ɛba saa a yɛbɛkyɛ wo bonus kakra ama wode ayɛ deɛ wode yɛ nyinaa. Transfer fees anaa charges biara ɛnka ho. Tap tap send se me mo aso nte sɛ papa no, ɛno ne yɛn yɛ deɛ no. Orion Cyrus Publications ɛna ɔreka kyerɛ wo sɛ baatan nkwadaa no books no nyinaa wɔde bi aba. Wate aseɛ? Black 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 sheep have you any wool? Wo ba no ɔtumi to saa nnwom no? Na meka deɛ ɔwɔ maame no hɔ no. Wonya nhuiɛ ɛna wo sɛ still ɔte akuraase no. Wokɔ ayɛ ato nnwom no kyerɛ me nso wobɛtumi agye so a. Why? Mm. Enti saa books no a nkwadaa no de sua adeɛ yɛwɔ scribbling and colouring yɛ akyerɛ sɛ ɛno yɛ correct books nkwadaa nkwadaa no deɛ nursery 1 and 2 yɛwɔ language and literacy numeracy skills nom ne adeɛ KG 1 and 2 book bi akwadaa no hia woba yɛ hɔ a yɛbɛnya bi de ama wo saa nso na primary books no nyinaa no yɛbɛnya bi de ama wo wowie asoɛeɛ no a Regional capitals no nyinaa yɛwɔ hɔ, Kumasi, Accra, Sunyani, Takoradi, baabiara yɛwɔ. Baatan, maame a wowɔ dwom, mesrɛ wo, mma books ho dadwene nnyɛ wo dadwene. Gye number wei na frɛ yɛn na yɛmfa mo aboɔ no nso ɛda fam a wobɛtumi atɔ ne nyinaa ama akwadaa no. Number no yɛ 055 531 3658, 0555 31 36 58 Wobɛtumi nso afrɛ 0249 41 1234 Ɛyɛ Orion Cyrus Publications asoeɛ ɛna mede wo kɔ no. Evangelist, ma me 2 minutes na mehwɛ adeɛ. Naima. Anam nim sɛ wada o. Dabi. Ah, okay. Ɔmo asɛm no ankasa koraa no, sisi koraa agye asɛm na menka. Ka bibi. Kofi. Kofi, meka asɛm bi akyerɛ wo na mpɛ sɛ wode kɔ adwendwem. Wahu sɛ ɛnɛ na wahu sɛ wɔwɔ kwasea. Hmm. Wahu asɛm na mekae no wote aseɛ. Mate aseɛ paa. Asekyerɛ ne sɛ. Hmm. Sɛ mayɛ papa anwu me ho. Papa bɛn? Sɛ ne ɔyare no, me a na mehwɛɛ no maa ne ho tɔɔ no. Ɛnɛ masan so agye ɔne ne ba. Nti ɛnɛ mayɛ kwasea. Ɛnɛ ɔno wama wahunu sɛ wowɔ kwasea. Meyɛ kwasea. That's all. Sɛ sɛbe mprɛduasa ɔbaa ɔne ne te na obi kɔwe no na ɔse mesan afa. Ɔhu sɛ ɛnɛ wama wahu sɛ ɔwɔ kwasea. Hwɛ, yɛwɔ adeɛ bi wɔ abrabɔ mu a sɛ ɔma ɔyere ehu sɛ ne kunu agye mi a ɔbɛgye mi wo saa. Nti na wɔtumi ahwe w'aso wɔ wo maame anim no. Nti na ɔtumi san ba wo maame anim no bɛdi w'atɛm ɛsan yɛ nneɛma basaa. Ɔn sɛ ɔmpira na nka so ɔwew. Na nka sɛ so ɔwew because wɔde ti ɔwɔ ba ana ɔso ne ne bɛdi agorɔ. Ɔne ti ɔwɔ ba. Ɔn hwɛ deɛ ɔyɛ no wɔ ha koraa mpo no gye tom sɛ ɛm sɛ duabɔ koraa wagyere bɛyɛ 300 wɔ n'ano. Ɛno me nsɛm. Hwɛ, yɛwɔ kyɛnsee biara ne nsu mu aso. Wo, sɛdeɛ wosi yɛ flexible no, wontumi nhande. Wei, ɛyɛ lion na ɔte hɔ saa no. Ɔyɛ lion. Nti sɛ wo, ɛɛ, wo se obi ne no ada, obi ne no awo koraa mɛfa no saa. Kofi ada yi. Ɔte ma sɛ, ɔhu, ɛni o. Na mmom Kofi, mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ, abaya wei sɛ ne ba ɛwɔ hɔ ampa. Mepakyɛw, me ne no na ɛwɔ me ba panyin no. Nti sɛ me deɛ menim wo sɛ yɛ wobisa no sɛ ɔbɛwaa no mm. mepakyɛw mo amu ɔmo nware dada. Sɛ ɔmo twe mpena na ɔse amammerɛ kwan so bɛrima no mɛyɛ ne ho adeɛ nti ɛsɛ mebisa. Dabi wo ne ne bɛtwe mpena biem ɔse dɛ ɔnwale no ɔka sɛ ɔbɛwale no biem nti ɔmmienu a ɔmo te hɔ no ɛyɛ mpena twɛ na ɔmo atwe na ɔmo anya ba ɛna nka Kofi no yɛ ne sɛ mpena twɛ no anka yɛnnidi nkɔ anim na ɛnyɛ awareɛ ba sɛsɛ no sɛdeɛ ɛsi kɔ no na sɛ ɔno asɛ ɛɛ me ana me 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 akura sɛ maka manya nwe manya nwe ana ɔbaa no nso agye atum sɛ ɔno nso nsa anyɛ dɛn ɛnwaa ne biem na mmom no akwadaa no deɛ ɔmaame te ase. Mm, but based on ɔbaa yi ne nneyɛɛ no ɛyɛ too weird. Yeah. Enti gye sɛ yɛto yɛ bo ase yɛnhwɛ mu. Nkwadaa no ho. Mm. Ɛnyɛ megye me ba megye me ba na ne agye ne drama o. Yes. Ɛsɛ sɛ yɛhwɛ adwene no mu na yɛhunu sɛ wobɛtumi ahwɛ akwadaa no ama no akɔsi. Ansa na yɛayɛ ho nhyehyɛeɛ na yɛhu By the deɛ way, yɛyɛ let ama me no. speak to my man, Kofi. Yɛayɛ bebree megye me ba megye me ba bɔ sɛ yɛagye ama no na akɔ. Kofi, mesrɛ wo, be a man. Kofi, wonim bi nom wɔn. Adɛ wobɔ abɛn wobɔ trumpet. Mekyerɛ sɛ wonim Kofi Davidfoɔ deɛ gyi akora tumi yɛ de yɛ lie adɛn nti na wonya bi a sɛ ah, Kofi okay, objection. Kofi susu yɛ low objection. Kofi ɛma ɔba ɛma ɔba nkyerɛ wo sɛ wagyi mi. Ɔhene miss objection over. Ɔhene maame da ase. Mepɛ sɛ mebisa Kofi asɛm. Kofi. Maame. Wanya adwene ha wopɛ. Mpakyɛw dabi. Wo nyare biara da. Dabi. Asɛm a meka akyerɛ wo sɛ me ba barima ne wo a, saa na mɛka akyerɛ no. Hwɛ, awareɛ no a asɛ wopere ɛyɛ saa no ɛnna fam. Ɛna girl wei, menim papayɛ no, menim ade korɔ ɛhaa wo a wokaa sɛ wawo koraa mɛfa m'adeɛ saa. Because akwadaa wei, sɛ yɛse yɛyɛ ne ho adeɛ ama akwa ɛmfa. Enti ma adwene no nyɛ adwuma. Yɛ na ɛnyɛ adwene no, ɛyɛ n'aka gia no fam no. Ɛnyɛ gia no, wei nyɛ gia biara. Wogye di? Oh. Ei, wei yɛ crutch. Ketewa si o. Mɛmman. Okay. Hwɛ, yɛ a na mmaa no, megye me ba, megye me ba. Te aseɛ sɛ nyɛ wo nko ara na awoo no. 2 years mpo na wogyee no no na wadi 4 years. Woka sɛ akwadaa no body body no, wo body no ɛte sɛ akɔfa akwadaa no body abɛyɛ yie. Wo body no a wode te hɔ no ɛte sɛn? Yɛ a wo so wokɔfa akwadaa no na ɔno wabɛyɛ ɔno ne body yie. Enti sɛ ehu akwadaa no na akwadaa no asetena mu yɛ kama a, ɛnyɛ force sɛ wɔsi agye akwadaa no ma wo. Deɛ wɔkura wɔ no kora no ehu ne station yɛ akɔgye foforɔ abɛka ho. Okay. Lady, yɛnkɔ ɛ. Ba wo matew max, ma ma wo negative one dada. Nti yɛnkɔ matew time no bi afi. Ɛnyɛ hwee ma me red card. Yɛnkɔ. Eh, meda so hemaa. Eh, mepɛ sɛ mebusa yɛ maame yi sɛ wadi mfie sɛn? Pakyɛ wadi sɛn? Pakyɛ 29. 29. Woyɛ sure? Pakyɛ ne. Well, deɛ mɛtumi aka kakra ɔhemaa ne sɛ, Kofi, Te nneɛma bi ase ɛ. Abrabɔ wei mu no, relationship no a yɛhu no sɛ ɛda hɔ a yɛate ne din kakraa saa no, ɛnyɛ saa saa kwa ne yɛnenam mu saa o. Wokɔfa ɔbaa a, ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ ɔbaa no a wofa no no, one, ɔyɛ sound, of a sound, of a sound mind. Adwene no, ɛkɔ yie, ɛyɛ adwuma pɛpɛɛpɛ. Na maturity, n'adwene mu teɛ no, sɛ ne ne nyini mu no, ɛnyɛ wanyini sɛ ne age no koraa na yɛde ka sɛ, yɛka sɛ obi adwene mu dɔ a, maturity, saa nneɛma no, ɛwɔ sɛ ɔhwɛ. Na afei wohu sɛ ɔbaa no koraa a mesa akɔfa no no, sɛbi ɔyɛ adwuma a, Daakye daakye biara no, me, sɛ nkɔ yie ma me a, obetumi asɔpɔte me, obetumi aboa me. Ɛyɛ nneɛma bebree na yɛde wura relationship mu. But ɛnnɛ yi no, yɛdi passion akyi. Akɔnnɔ bɔne no, ɛno na yɛde wura relationship no mu. Ɛno ne first thing a nnipa hu. Nti ɔdɔ no koraa deɛ ɛma hɔ. Ɛyɛ akɔnnɔ a wonya maa no, na wohu no a sɛ oh me, me yɛda wo to ne wɔ wɔnantu ne hwanhwan, wo ho yɛ me fɛ. Yɛkɔdaeɛ a na ate aka mu. Na afei ɛde nsɛm bebree. Enti mo nea ho hwee o, wei koraa deɛ ɛyɛ surface. Mo mo nya ndɔ asukɔ, na mo dɔ asukɔ deɛ a, wahwɛ yɛ gye sɛ yɛbutu mo mmienu nyinaa na yɛsesa anwea gu mo so. Enti sɛ wo sa akɔ biem a, sɛ wo deɛ wei deɛ ɔso mpɛ biem. But sɛ wo sa akɔ biem a, hunu sɛ wo ankasa a wote hɔ yi, saa nneɛma a mekeka wo so w'adwene mu dɔ, woyɛ of a, of a sound mind ne saa nneɛma ne nhwɛ sɛ ne nyinaa yɛ pɛpɛpɛ ansa na woabɔ apini hɔ. Na relationship no, yɛnkɔ mu saa kɛkɛ. Can I ask uh, uh, one question? Your time is up. Okay. Eh, mɛtwe yi mɛma wabisa no. Okay. Because ɔbaa nankasa no ɔno apae line no nti. Bisa me. Eh, ɔbaa no sɛ. Yɛwɔ breaking news a ɛsɛ sɛ yɛdi ho dwuma sisi. Stylish voice na yɛ ready a. Ɔbaa no sɛ ɔbaa no sɛ sɛ ɔsɛ obɛgyaa no deɛ mmoa a waboa no no nti mpɛ sɛ mbisa na mmoa no a waboa no ɔnkyerɛ mmoa no ebi. Ɛsom a mede asom no, ebia ɛsaa so. Maame, hwɛ, hwɛ, hwɛ. Maame, maame ɛkyerɛ sɛ, maame kyerɛ sɛ, wei sɛ, me no ɔba abɛfa me na meyɛ brɛfoɔ dada. Tie, tie. Me no akwadaa no nso so ɔbɛdi me nsa a, me no meyɛ brɛfoɔ dada nyinaa bɛpem na mpakyɛ me boa mu musa no. Wo ba panyin wɔ ne nkran. Wɔwɔ hefa? Wonim ɛfa ho bɛn? Wonim reason nti a? Wonim ɛfa ho bɛn? Wonim adekodeɛ? Wo ɛfa ho Ne ba panyin ankasa wɔ hɔ a Wonim adekodeɛ nti a fa no kɔdii hɔ? Memfa nsɛ Gfoɔ mpanyinfoɔ aba abɛfa no de no. Ade nti a ɔno deɛ deɛ wonkɔ nkɔgye no. Na me me deɛ a me mehwɛ no no. Wonim adekodeɛ nti a? Wompɛ sɛ mɛhwɛ saa koraa. Wonim adekodeɛ nti o? Wonim adekodeɛ nti a? Nti meka kyerɛ wo sɛ ɛhɔnom nsɛm ɛmfa Dabi sɛ sɛ nea yɛde ba ha ɛmfa mma mu. Na na ɔmfa mma mu. Ɛsɛ me deɛ ɔno deɛ ɔnyɛ me ba. Sɛ ɛyɛ me ba anka ɔno nso ɔnkɔ nkɔdidi hɔ. Ɛmfa mma mu. Ɛmfa w'asɛm ɛhɔnom pampa deɛ ɛmfa mma mu paa da. Mese meka kyerɛ wo sɛ. Ebisa abɔfra no. Maame wɛn. Ebisa abɔfra mi Ee maame wɛn. Asɛm a wɔka kyerɛ me me sɛ mekɔfa akwadaa no mmra. Ante. Wate. Owɛ. Bɛrima na wo ne ne kasa wo nsɛm ne ne fa mmam ɛmfa mmam. Womfa wi adeɛ kakra koraa. Hɛ. Nti ɔba panyin wɔ hɔ dada. Adɛn na ɔba panyin wɔ hɔ dada? Wɔyare no. Wɔyare no. Wɔyare no. Ɛna Gfoɔ no ɛbɛbɛfa. Maame nka reason ti ɛ adekude nti akora no kɔdi hɔ nom. Maame nka wate ase wonim adekude nti akora no kɔdi hɔ nom wate ase ɛfa ho bɛn. Ɛfa ho bɛn? Wonim adekodeɛ nti akwadaa no kɔdii hɔ nom? Wo ne me papa ɛyi, wo ne me papa nyinaa adwe adwene a wɔn dwen yɛ ne sɛ akwadaa no yɛatɔn no nso so yɛntɔn akwadaa no ate. Yɛntɔn akwadaa no wa Nyankopɔn adaworoma akwadaa no wɔ amanɔne. Why? Yɛntɔn akwadaa no why? Mekɔ mekɔduu hɔ nom nyinaa no nyinaa na ɛyɛ wo yaw sɛ ɛyɛ wo ɛyi ɛma wo. Me se, adɛn na ɔba no a ɔwɔ Nkran no nkɔgye no? Ah? Mampakyɛ ɔwɔ amanɔne. Amanɔne kuro bɛɛ so? Canada. Canada kuro bɛn so ɔda ɔda Canada kuro bɛn so Canada fan Ontario Montreal ɛn. UK. Monto mo bo oh adɛn wosi ɔwɔ Canada fan UK. Valentina kasa me ho. Mo mpakyɛ hɔnom no deɛ deɛ ɛno no ɛnyɛ ne ba. Me se no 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 me na me ne wo kasa tie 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 ɛ me mani yɛ den kyɛn wo te dɛ me ka no. Ɛno na ɔba bɛ prove out me se me na wo ne me kasa. Ɛno no ɛyɛ w'ayi ho. Wo ne yɛ wei koraa no me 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 ka kyerɛ o plane sɛ wo ba no me me te ha yi me nye wo ba no ma wo da w'adwene nyɛ adwuma. Mo mpakyɛ me yɛ perfect. No you are not perfect w'adwene nyɛ adwuma. Me yɛ perfect. Me se wo ba panyin wɔ kuro bɛn so. Wo so wɔ Canada, Canada fine, wo so wɔ UK, UK fine. Na me hu. Sɛ bia UK na ɛwɔ Canada. Sɛ na waka ɔsɛ ɔ akora no wɔ UK wɔ Canada na mebisa kuro no sɛ Canada fa he wote ne nka ɔba no te ne nka. Eti kuro bɛɛ so na ɔwɔ. Hmm? Sister, woyɛ ɔbaa and we don't want to lose yɛmpɛ sɛ yɛbɛhwere wo. Wote deɛ meka kyerɛ wo no. The first thing a wo maame ɛsɛ sɛ wɔyɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ yɛhwɛ wo. Hwɛ ɛ ɛ ɛ ɛyɛ a get out of hand ɔn. Mmaa bebree wɔ system wei sei mu ahu. Yɛdware hyɛ ataadeɛ kama, yɛawowo tete awadeɛ ase but adwene no nyɛ adwuma. Meka nokorɛ akyerɛ wo. Menim nice woman fɛfɛɛfɛ paa wɔne ne kunu na ɛte. Ɔte store ano, momfa nkyɛ me o, ɔbaa ntoma. Ɛnso ɔkasakasa. Ne mma bɛfiri sukuu bɛ da bia ne mma no yɛ complain sɛ yɛ sister yɛ maame yi ɔkasakasa ɛwɔ hɔ a na ɔno nko abesibesi na ɔdrive nso o eti nipa saa no a yɛwɔ wɔ wiase no we are connecting and helping you wo sɛ wohia wohia psychiatric treatment first class fi sɛ wo nsɛm a ɔtena a woka yɛ nyinaa bie ne wɔ esi soɔ ɛna ɔno nso ɔyɛ obi ba bɛrima mo mmienu nyinaa adwene ne nyɛ. Deɛ woyɛ yi paa ɛka sɛn? Woate maseɛ sister? Me deɛ me ma ha da biara meka o me se sɛ paa sɛ mede fɛdeɛ bɛgye asɛm amene na ma mo afa ho adi akɔ deɛ Nyankopɔn koraa bɛbisa me sɛ ha mete mete ha ɛyɛ dɛn? Meka nokorɛ kyerɛ wo koraa ne antua me ka mepɛ Enti meka nokorɛ kyerɛ wo sɛ ba a wobaa ha yi you have wasted our time, our airtime and everything but we just wanted to listen to you ne yɛpɛ sɛ yɛtie wo nso nsɛm a wokaeɛ bia ni hɔ a ɛfa kwam. Sɛ bɛrima wei sei no, wowɔ biribi yɛ sɛ kyɛw pa bi na apa no. Bɛrima a wabɔ adwaman wɔ n'akyi akɔfa baaba mu agye ba no, ɛne wo te. Sista. Yareɛ koraa ma san so ahwɛ no yareɛ ama yareɛ no san so kɔ. Daabi yareɛ bi ama ebi mu sɛdeɛ sɛdeɛ na na. Deɛ na woyɛ de maa ne gyae nsa nom mepɛ sɛ mehu deɛ na woyɛ. Mese deɛ na woyɛ maa ne gyae nsa no nom. Wo ne Lisbon da so twe mpena? Pacho dabi. Wogye di? Pacho. Yɛayɛ nhwehwɛmu bi o, nti na mebisa wo no. Pacho me ne ne ntwe mpena. Wo ne ne ntwe mpena? Pacho dabi. Ɔhwɛ wo? Pacho, ɛyɛ ɔsane sika no ma akora no kɛkɛ. Ɔba no nko a? Memfrɛ no mpo. Wo ne ne nhyia baabi ada. Eti enti wo ne wo ne wo ne bɛrima wei gyae a wobɛkɔ wobɛkɔ wo maame mu hɔ? Pacho, me maame hɔ nom koraa na mewɔ sɛ. Sɛ sɛ hɔ na wowɔ? Pacho. Ok. Deɛ mɛyɛ ni, kɔ na gye wo maame nɔmba ne yɛne wo maame nkasa. Wo maame wɔ fan? He na ɔwɔ? Wɔ eh, Kejetia, PZ side hɔ nom na ɔwɔ. Na sɛdeɛ Kejetia Dubai foɔ nyina ti, ɔde sɛn? Ɛfɛ, baayɛ ɔmo fɛ no maame Yehowa. Wo maame yɛ Yehowa danseni? Woakɔ Yehowa dansedie som no bi da? Wonim Kingdom songs to? To baako na mehwɛ. Me me maame mu ɔmo yɛ Yehowa Dansefoɔ so to baako na mehwɛ. Wotia me ho. Aw. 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 Saa adeɛ wei nko ara nti, me ankasa mede wo bɛkɔ hospital ne ahwɛ wate. Yɛka sɛ obi hia mmoa a, nyɛ sɛ w'adwene nyɛ adwuma, but ɛtɔ mmerɛ bi a nneɛma, saa yareɛ no a na ɛwɔ wo so no, ɛtɔ mmerɛ bi a ɛtumi ka adwene no, ɛma woyɛ kekakeka. Enti ma yɛntu saa anammɔn no na yɛmmoa wo, woate? Ebia ɛboa wo a, ɛno bɛboa wo ma woatumi ate atena na woayɛ adwuma na woahwɛ wo mma no. Woate? The fact sɛ woaka sɛ wo maame yɛ Yehowa Danseni na woato saa nnwom wei nko ara nti no, mɛboa wo. Wate? Ah? Wate? Deɛ meka wate aseɛ? Ah? Na aniɛdin ne nyinaa mmra fam. Wonyini nuu baabiara. Sɛ Kofi mpo na ntumi ne ne ntoa so a, Nyankopɔn bɛboa ama woatumi asi pi asita na nneɛma akɔ yie ama wo. Why? Wate? But deɛ woyɛɛ no wɔ ha sisi a, m'ani annye ho. Sɛdeɛ wosi de wo nsa kyerɛkyerɛ Kofi ne adeɛ sɛ wobɔɔ n'aso mu ampa a, pa Kofi akyɛw. Maame. Nyankopɔn anim nokorɛ ni. Ɔmpa no akyɛw. Mammɔ Kofi aso. Mese deɛ woyɛɛ no ha yi, me anyɛ me me fɛ. Suban a wada no adi wɔ ha ne ateatea no, anyɛ me fɛ. Pa no akyɛw. Pa no akyɛw. Me bonsam kura suro me. Valentina, pa na kyɛw, yɛne bɛrima nkasa saa. Sɛ mehwɛ ɛma saa adeɛ wei kɔ so ma asɔre kɔ a na ɛsɛ mankyerɛ wo deɛ ɛyɛ. Pa no kyɛw. Why? Pa no kyɛw. Valentina mehwɛ wo. Mehwɛ wo. Pa no kyɛw. Mante deɛ wokaeɛ o. Bɔne bi a wɔyɛ tia no deɛn? Sɛ metene me nsa wɔ wo so, sɛ mede me nsa, meyi me nsa sɛ mede kyerɛkyerɛ wo. Kofi, sɛ wo so so wo boɔ no, meboa. Maame. Meba tobo, wo de tobo. Ɔdi kan de ne nsa bɔ m'ani pɛn. Ɛnyɛ hwee, tobo, ma wo de ma menka m'asɛm no wie. Mamfa nkɔ police station o. Tie, tie, sɛ mo dɔ mo ho na mo te, ɛndeɛ saa. Wonim nkurɔfoɔ a wɔn we wɔn ho wɔ dɛm, ɔbaa no ka bɛrima no waka no ade kye obiara na mo ni, ɛnneɛ saa, why? Kofi, wo nso pa na kyɛw. Maame ama mepa wo kyɛw sɛ mede me nsa bɔɔ. Enti maame ama akwadaa no ma ne nwɔ Kofi maame hɔ. Tie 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 tie. Mepɛ sɛ pizza tɛ yɛ adeɛ na wo maame san yɛ maame Yehowa. Me ara mɛkɔ wo maame hɔ na me ne no akɔ kasa. Sɛ wo maame gye to mu sɛ ɔbɛgye akwadaa no na wahwɛ no a, mɛgye akwadaa no de ama wo maame. Wate? Wate deɛ meka no? Big mama deɛ meka yi wo ne me nyɛ adwene. Ɛyi wei koraa mpo na ɛbaa mama hɔnom nyinaa wɔn kaa sɛ wɔn mfa ne maame no mmerɛ ne nyinaa no. Kofi no ankɔfa ne maame ma anyɛ hwee ɛno nti Tie tie tie. Deɛ meka ne nyinaa ne sɛ Ɔwɔ maame hɔ. Deɛ meka ne sɛ ne saa deɛ a mampakyɛ na momfrɛ me maame sɛsiɛ ne number deɛ wɔ me tirim sɛsiɛ a meka sɛ. Mfrɛ no sɛsiɛ. Twerɛ ne number no ma me. Mpakyɛw doctor ɔtena ase a yɛnyɛ ne yɛnkɔ na twerɛ wo maame number no ma me na mehwɛ adeɛ. Ɛdeɛ na ɛsi wɔ ɛko bi asi akyire hɔ anaa? Okay. Um, okay. Nti ɛnɛ yɛpon wɔ me ame ne wobɛkɔ KJT. KJT aduba ɛnɛ yɛba hɔ. Enti me ne wo bɛkɔ hɔ. Mɛma wɔafrɛ no, na me ne wo akɔ ne hɔ, na me ne no akɔ akɔkasa. Woate? Ka w'akoma fa to wo yam. Na eh, Big Mama gye ma Stylish na ɔntwa ɛhɔ adwuma. Abusua, yɛntutu mmirika paa na yɛnkɔ Sir Mens. Mama Sarah Agyeman, ɔwɔ Netherlands. Mepaakyɛw ada, ɛyɛ Grace Baptist International. Asɔrefoɔ no nyinaa hwɛ yɛ paa. Titiriw ɛyɛ Mama One, kyerɛ sɛ, O o Nyame asɛm no deɛ ɛte ne mu paa wɔhwɛ yɛ dendenden mama mekyia wo awia yi soronko kwan so saa nso na Gloria ɛwɔ South Africa wɔn nso ɛhwɛ yɛ dendenden yɛkɔ sɛ men's herbal na ɛɛ yɛakɔ akɔgye adupa aduro no na wonom na ɛbobɔ wo saa no a na kyerɛ sɛ ɛto see ɛnkyea wate aseɛ ɛdedam kama dɔk ɛnɛ wammɔ kɔnro. Okay, all right. Now, the bi ɔba mi kanfo ɛnɛ mi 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 yɛ style wa nkanfo mi o. No, sɛ afei na wa introduce. Masɛ Nicki Minaj ana. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Okay. Dɔk yɛn kɔ. Yɛn mu biribiara kɔ aba ɛmfa mmra Siemens Vita Herbal Mixture and Capsules a yɛbɔ ne mmrane sɛ Agan Pemsan Company Limited Doctor Doctor James Amoah ɛna ɛdi anim a yɛde aduro wei ɛde aba abɔnten. Wohwɛ yɛn, wotie yɛn a, bɔ mmɔden Sɛ aduro yi a mapagya de akyerɛ wo nsa bɛmmɔ mmɔden aka bi. Ɛnam sɛ aduro wei ne nnɛ yi no ɛboa ɛyi pains ɛde afiri hɔ. Yɛka pains a ɛnyɛ eh, nnompe mu yaw nko ara na mmom no ɔbaa bi a wo nso wokɔ mfikyire a wote pains, wote yaw no, ɛyi pain biara de afiri hɔ. Da biara meka kyerɛ wo sɛ aduro wei sei ne dwumadie titiriw a ɛdie ne sɛ ɛyɛ adwuma ɛwɔ mogya mu, ɛyɛ adwuma ɛwɔ ntini mu na afei nso ɛyɛ adwuma ɛwɔ nnompe mu. Nti baabi biara a ɛyaw wɔ firi ɛwɔ no, Ɛno na aduro wei ɛkɔ akɔyi saa yawoɔ no de afiri hɔ de ama wo. Wowie a na wagye Precare natural powder no nso de aka ho. Kae na hyɛ no nso sɛ yɛde nsuo yi na ɛnom topaye wei a ɛkuta yi. Nti wotɔ nsuo no a na watɔ topaye yi de aka ho. Wowie a na watɔ Precare natural powder no de aka ho. Woka nnuro wei mmienu wei bɔ mu nom a, yadeɛ no baabi biara ɛwɔ biara no ɛbɛpia no de afiri hɔ ama wo ho nso atumi atɔ wo. Yɛn numbers no wɔ wo TV screens no so. For the benefit of wɔn a wɔretie radio no, yɛnbobɔ number no mma wo na frɛ seesei ara na ɛne yɛn ntwetwe nkɔmmɔ. Da biara meka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ aduro nko na yɛtɔn, na mmom no w'apɔmuden ho hia yɛn paa nti no, yɛma w'apɔmuden ho nkyerɛkyerɛ nso de ka aduro no ho. Nti wonom aduro no na wodi nkyerɛkyerɛ no so na aboa wo ho tɔ wo a, yareɛ no kɔ a ɛmma biem. Na biribiara nso atumi ayɛ kama nso de ama wo. Numbers no yɛ 0244. 0244. 718. 718. 557. 557. Yɛwɔ 0241. 0241. 604. 604. 702. 702. 0241. 0241. 604. 604. 702. 702. Wei ne numbers a Pimsan Company Limited yɛde yɛ adwuma. Madi kan aka akyerɛ wo sɛ wobɛhia agan a yɛfrɛ no Siemens Vital Herbal Mixture. Aduro wei sei no, ne dwumadie titire ne sɛ, mepakyɛw, ɛyi pains de firi hɔ. Ɛnam sɛ ɛnnɛ yi no yɛwɔ endorphins wɔ aduro no mu ahyɛ mu ma be. Maka akyerɛ wo sɛ endorphins no, ɛyɛ nsuo bi anaasɛ aduro bi a Nyankopɔn de asie nipadua no n'akwaa a ɛyɛ adwene no mu. Ɛberɛ biara a wobɛte pains anaa wobɛte yaw wɔ wo nipadua no akwaa baabiara no, na machine a ɛwɔ nipadua no mu a Nyankopɔn ayɛ a yɛfrɛ no neurotransmitter no asɛnde signal de akɔ akɔma adwene no sɛ pain anaa yawoɔ aba kotodwe, yawoɔ aba akyiri brɛmo kasɛɛ no a yɛfrɛ no spinal cord, baabi biara yawoɔ bɛba biara no, ɛsɛnde signal no de kɔma no pɛ na adwene no arelease nsuo anaa aduro a yɛfrɛ no endorphins na akɔyi pains anaa yawoɔ no de afiri hɔ. Ɛno nti na ɛduru berɛ bi na sɛ ebia wo nan pem adeɛ a Womfa aduro biara nyɛ so, wobɛhu sɛ after some time na ɛno ara kɔ. Ɛyɛ endorphins no dwumadie no na ɛtumi ma yawɔ no kɔ. Na mmom ɛbɛduru baabi no, wo nan pem adeɛ anaasɛ sɛ yawɔ bi ba wo nipadua no baabi a, ɛntumi nkɔ, da biara na ɛyɛ wo ya. Ɛkyerɛ sɛ endorphins a nipadua no hia na ɛboa no yi yawɔ de firi hɔ no, nipadua no asɔɔte. Endorphins no, mepakyɛw, asɔɔte kakra wɔ nipadua no mu. Ɛno nti na ɛnnɛ yi yɛde adan Siemens Vital Herbal Mixture ne ne capsules de aba sɛ ɛmmoa na enyi pains mfiri hɔ. Nti nipa bibire biara a wonom agan ne nsuo yi ne ne topaeɛ bi no, wonom a ɛboa yi pains de firi hɔ. Mekyerɛ yawoɔ biara wɔ nipadua no mu. Obi wɔ hɔ sɛ mekɔhwe ase, mekɔnya accident, ebia mede kaa kɔhwe ase. Obi wɔ hɔ nso ayɛ occupational hazard, ebia adwuma a ɔwɔ, baabi a ɔyɛ adwuma na dadeɛ bi bɔɔ ne nan so, anaasɛ ebia ɔpirae wɔ n'adwuma mu hɔ, ebia ɔnya accident bi wɔ ne kitchen wɔ fie, Ɔpa hwee hɔ, n'ataaso yɛ ne ya, ebia n'akyiri prɛmo kasɛɛ no ayɛ ne ya saa, wakɔ fisio, wayɛ deɛ ɛbɛyɛ biara, ɛnkɔ a, bɔ mmɔden sɛ ɛnyɛ fisio no na ɛbɛma wo ayaresa, na mmom no ɛyɛ endorphins a asɔte wɔ nipadua no mu a ɛyɛ sɛ nka ɛno ankasa yi yawoɔ firi hɔ no, ɛno nti na ɛnnɛ no woayɛ treatment bi a ɛnkɔ no, wonya aduro a yɛfrɛ no agan. Siemens Vital Herbal Mixture ne ne capsules yi a ɛno na ɛnnɛ no ɛreboa ama endorphins a mereka ho asɛm yi asan nso abɔ mma wɔ adwene no mu na atumi ayi pains anaa yawoɔ biara a wokɔ mu. Nti sɛ woakɔhwe aseɛ sɛ ebia wo deɛ no akɔ akɔyɛ normal pains, mepaakyɛw bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka bi. W'akyi brɛ mu ɔkasɛɛ no na ɛyɛ wo ya, da biara wobɛda wobɛsɔre biara na ɛyɛ wo ya, ɛno nti ama wo mu reyɛ akoa. Wonya agan no bi a ɛbɛtumi aboa wo. Ebia na meka sɛ wo nso deɛ no akɔ akɔyɛ excruciating anaasɛ inexplicable pains wɔ wo sisi mu. Mekyerɛ yaw ano ɔden, wo sisi no ɛmu yɛ wo ya papapapa. Obi wɔ hɔ asɛ asɛ deɛ asɛ yɛde mpaneɛ bi koraa na ɛwɔ wɔ me sisi mu na ɔnenam maalamfoɔ ne akɔmfoɔ ne adinsifoɔ so ne agye ne sika di. Deɛ ɛhia yɛ endorphins a mepatwɔ asɔɔte wɔ wo nipadua no mu. Wonya agan yi binom a, mepaakyɛw, nnuanennuru a ɛyɛ endorphins no ahyɛ mu ma bi a ɛbɛboa ama endorphins no asan nso aba na afei alelieve pains a mepaakyɛw ɛwɔ wo nipadua no mu na ɛbɛyi ne nyinaa nso de afiri hɔ nso de ama wo. Na afei nso yɛasan kyerɛkyerɛ, da biara meka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ aduro nko na yɛtɔn ama wo, na mmom no yɛtɔn aduro ma wo na yɛma wo nkyerɛkyerɛ. Woba Pimsan Company Limited a, doctors no a wɔwɔ hɔ no, obiara wɔ ne area of speciality. Mepaakyɛw, obiara wɔ baabi a ɔyɛ n'adwuma. Nti obi wɔ hɔ a ɔyɛ adwuma wɔ Mercy, ebia wopagya gearbox, wotu ɛɛm engine ne adeɛ, nneɛma a wopagya no mu odu. Meka sɛ wo deɛ woyɛ wara tu wara sɛ adwuma. Ebia wo nso woka Tambra gangfoɔ no ho area mu hɔ, obi repagya ne container akɔsi baabi a mo ara na mode kɔ. Nneɛma a emu odu nko ara na mopagyapagya. Wobɛhia agan yi bi, wonya nya bi a, frɛ numbers no a ɛwɔ TV no so no sisi ara. Mesrɛ doctors no bɛkyerɛ ɔkwan a wobɛfa so a nneɛma a emu odu no wobɛpagya. Wonom agan no ka ho nkyerɛkyerɛ no, wobɛnom bɛwie. Pace no, wo ne no to nkwanta a moapae. Afei nso, wonom aduro no wie na ahotɔ wo a, ɛnam se akyerɛkyerɛ wo ɛkwan a wofa so a adwuma a woyɛ no ɛyɛ adwumaden, wobɛfa so ayɛ no a ɛmfa ɛbrɛ ne yawuo biara mma wo nipadua no. Afei ɛfiri hɔ kɔ no, wobɛyɛ w'adwuma a wonkɔte ɛɛm sisiyareɛ anaasɛ ebia w'akyiri brɛmɔ ka sɛ spinal cord issues anaasɛ ebia wo honam baabi a ɛyɛ wo ya biara no, wonkɔ nkɔnya saa yaw no biom. Mepaakyɛw bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka aduro no bi. Afei yɛreka pains no, woyɛ ɔbaa na mepaakyɛw wonya unbearable pains wɔ abere a wo menstruate, wobu wo nsa na ɛyaw a wote no ano ɔden. Obi wɔ hɔ a ɔhyɛ aseɛ abu a ɛna onya yawoɔ no, obi wɔ hɔ nso a ɔrebu a ɛna onya, obi wɔ hɔ nso a wabu ne nsa awie no ɛna onya saa pains no. Mepaakyɛw bɔ mmɔden sɛ worehyɛ yɛn anaa woretie yɛn a, wo nsa bɛka aduro yi a mapagya de akyerɛ wɔ wo TV so yi. Sei na ɛteɛ. Bɔ mmɔden sɛ wobɛhyɛ no nso de ama. Wopɛ a wobɛtumi atwa wo TV no picture. Wotwa me ne aduro no nyinaa picture. Wokɔ a, na wode akyerɛ aduro wura no sɛ aduro wei bi na mepɛ. Na mmom no, make sure sɛ wokɔ a, yɛnkɔ nkɔfa aduro foforɔ mma wo nka nkyerɛ sɛ, oh, wei nso yɛ adwuma te sɛ agan pɛpɛɛpɛ. Daabi, agan no dwumadie no ɛdi no, ɛda mu fua. Aduro biara nni hɔ a ɛyɛ adwuma a agan yɛ no bi. Nti woyɛ ɔbaa na menses no ɛna mepaakyɛw wonya pains, wote yaw a, obi obu ne nsa a, ɔbɛnya pains saa anaasɛ ɔbɛte yawoɔ saa kɔpem time ɔbɛbu ne nsa awie. Wobɛhia aduro wei sɛ bi ɛyɛ anidaneɛ. Ebia na ɔnso deɛ no mepa akɔ akɔ akɔyɛ menstrual intermittency. Wo nsa buo no ɛnɛ ɛba, ade kye a ɛmma, ne da ɛtɔ so mmiɛnsa no aba, da ɛtɔ so nan ɛmma, da ɛtɔ so num no aba. Mepaakyɛw wobɛhia Agan Semens Vital Herbal Mixture. Nsuo yi ɛna ne topaeɛ yi, wode nsuo no ɛna ɛnom topaeɛ no, nkyerɛmu no nyinaa ɛwɔ numbers no hɔ. Mebobɔ ama ano afrɛ 0244 0244 718 718 557 557 ɛna ɛwɔ 0241 0241 604 604 702 702. Wowɔ nsa buo mu yaw biara anaasɛ mu haw biara bɛkɔ akɔtɔ bi. Obi wɔ hɔ se bɛyɛ bɛyɛ ɛɛ bosome baako anaasɛ bosome mmienu, bosome nsia, ebia afe baako, mfeɛ mmienu, 2 years, ɔmmuu ne nsa da. Aduro wei sei na obi a 2 years, 24 months na ɔmmuu ne nsa da, ɔfrɛeɛ maa no bi nomyɛ, na afei nso yɛkyerɛkyerɛ no nneɛma bi a ɔyɛeɛ, wanom aduro no bottle baako koraa nwie, ɛna ne nsabuo no hyɛ aseɛ sɛ ɛreba. Ɛno nti na yɛse agan no ɛto seew. Ɛma mmarima sɛbe mmarima mu yɛ den ma wɔto seew, na ama ɔbaa nso a wo nso menses mma no, onya anom a ɛba na ɛto seew. Saa pɛpɛɛpɛ na aduro no teɛ. Afei obi wɔ hɔ a ne libido no ate kɔ. Da biara ɔnni atenka, I'm not in the mood. Adeɛ baako a ɛyɛ a barima asɔre wayi kɔ chop money akɔhoma toɔ, sei kufuu, sei bam, wagye, wakɔ akɔdi dwa aba, waba abɛyɛ aduane, wadi, wayɛ okay. Ɛduru anwummerɛ ne yɛba abɛte ɛhɔ te ase, I'm not in the mood na yɛmfa nhyɛ next week na adeɛ mepakyɛ yɛmpɛ saa. Bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka aduro no bi, wo nsa ka aduro no bi a, ɛbɛboa wo yie paa ama atenka ate kɔ no. Mepakyɛw atumi aba ma biribiara nso atumi ayɛ kama. Wo deɛ no yɛ sciatic problems, ɛyɛ ntini ɛfiri wo to ase kɔ wo nan koko mu no ɛna ɛtwetwe wo a wobɛhia aduro no bi. Ɛnam sɛ aduro no mepakyɛw ɛkuta nitric oxide a ɛboa yi ntini no mu ɛma ɛfi ne pluggages bi a ɛwɔ ntini no mu no ɛyi de firi hɔ. Nti wohwɛ yɛn na wotie na wowɔ saa problem no bi a, bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ akɔtɔ aduro no bi. Woyɛ barima, mepakyɛw woayɛ mmerɛ paa wɔ mpam nansa yi wankasa wogye tom Sɛ woredi bi, worehyia nti, ɛduru wo pɔn adwuma a na wakɔ akɔgyina baabi na wadelay time saa, wo nsa bɛka aduro no bi, wonya bi a, ɛbɛtumi aboa wo paa, na aboa ma biribiara nso atumi akɔ kama nso de ama wo. Mepakyɛw, baabi a mɛnya bi atɔ no, wowɔ Nkran ɛna wohwɛ yɛ a, wokɔ Repash Ventures, Tenated Herbal, afei Halos, wɔn nyinaa wɔ drug lane, ɔdodoɔ bi a wopɛ tu biara no, wo nsa bɛka. Wowɔ Kumasi a, ɛyɛ PFA Pharmacy ɛwɔ Tafo New Road Junction hɔ, wokɔ a wo nsa bɛka bi. Paulina Herbal Dani wɔ mepakyɛw Ashtown, um, Misty Herbal, Apidank wɔ Mmrom, wokɔ a wo nsa bɛka bi. Wo wura mu wɔ Kewa, ɛyɛ Freddie Mensah Herbal ɛna Rock Pillar, wokɔ a wo nsa bɛka bi. Wowɔ Gɔɔ so, ɛyɛ Jah Herbal, Ahafo Mmom ɛyɛ Rita Herbal, ɛna afei nso wobɛnya bi wɔ Richway Herbal Center. Mepakyɛw, wo a wowɔ Nkɔkɔɔ no, ɛyɛ Akobam Herbal ɛna Isaac Drugstore. Mepakyɛw, wowɔ Koforidua a, ɛyɛ Gabson Pharmacy. Wowɔ baabi te sɛ Mankasim a, Jeff Herbal wo nsa bɛka bi. Afei nso, baabi te sɛ Cape Coast no, wobɛnya bi wɔ Penal Herbal. Mo a mowɔ Nzemaa, Aziama no, ɛyɛ Otikɔbɔ Number One. Wobɛnya bi wɔ Ɔdaloo, wokɔ a wo nsa bɛka bi. Afei Takwafoɔ no, Owas Abibiduro Fie, ɛna Joy Herbal, wokɔ a wo nsa bɛka bi. Ghana ha, baabi a yɛtu nnuro tɔn, deɛ wobɔ wura mu a, wo se wopɛ Agan, Siemens Vital Herbal Mixture, ɛna ne capsules. Mma wo werɛ mfi prɛkɛsɛ powder no. Wonya prɛkɛsɛ powder yi nso ka ho a, ɛbɛboa wo papapapapa ayiyi ntini no mu ama biribiara nso atumi akɔ kama. Memfa me number no ntwa toɔ ma wɔn a wɔtie radio no. Number no yɛ 0244 0244 718 718 557 557 ɛna 0241 0241 604 604 702. 702. Maame, ɛnɛ wo ho ayɛ fɛ dodo. Oh, piaw. Wei yɛ eh, Ghana Nicki Minaj. Saa. Ah, Mɛde Ghana baabi Nicki a Minaj. wate Wagye aseɛ. baabi a. The whole Agan aduro ɛna yɛde ama wo no kyerɛ sɛ. Wobɔ so pɛ na yɛka kyerɛ wo sɛ ɛto se Pepsodent se twe ne mmienu do the two mpakyɛw anɔpa ne anwummerɛ wokɔ da a mepakyɛw bɔ mmɔden ara sɛ wobɛtwi wɔ se memmɔ wo saa nka yɛ no mesrɛ wo ada enti ɛyɛ do the two ɛna mede ɛma woɔ baabi a yɛaduru yi no yɛntwa yɛn ho na yɛnye nkratoɔ na yɛkɔba a yɛne abadwafoɔ bɛdi nkɔmmɔ ɛbɛba wo nkyɛn nso ne abɛgye w'adwenkyerɛ no yɛtwa yɛn ho aba sese a. Oh yeah! Come on! Nhyira. 104.5 FM. Emu ɔden. Akosi yɛnkɔ. Sɛ wopɛ sika money a, wobɛtumi de wo werɛ ato so sɛ meresɛnde ama abusua within a minute me nsa bɛka deɛ a, ɛna ɛno ara ne tap tap send. Yeah abusuafoɔ me din de Nana Kumapa Kyerewa one me recommende tap tap send ama mo Nnansafoɔ aba wo sane kɔfa baabi a na ayɛ basaa ɔmo rate nso yɛ ɔmo yɛ A1 nti obiara nloadu tap tap send na ɔnsɛn sika fa tap tap. Yɛbɔ ho dawuro kyerɛ amansan, yɛbɔ ho dawuro kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛwɔ akwantuo mu na yɛde sika rekɔ fie deɛ, mɛ yɛmfa mfa baabiara a yɛbɛnu yɛn ho. Tap tap ɛda mu fua, tap tap send ɛnni sa so. Na tap tap deɛ ɛno ara na ɛkɔ. Tap tap deɛ ɛno ara na yɛn nyinaa use. Piaw! Smiles are one of our most precious gifts. The problem is, one in two people suffer from cavities. That's why hundreds of dentists like myself work together with Pepsodent to teach families in Ghana to brush day and night. Remember, your smile is the most important reason to brush day and night. Pepsodent, because every smile matters. All right, good morning. My name is Somik Dut Milon, the Regional Manager of National Ambulance Service, the Asante region. I want to cordially invite you for Laugh FM Walk on 31st January 2026. This is for us to walk, make friends, and share uh, some fat. You know, in the Christmas we took a lot, and we need to work, share friends, have connections with each other, and build a good working uh, life. Ambulance service will be there to take care of your health and anything that you need. You're mostly welcome to work with us with Laugh FM 2026. Thank you. The Love FM Fitness Walk 2026. Ramian Nantinantuat. Hello everyone, my name is Miss Joyce. I'm the HR manager for Oak Specialist Hospital. I want to specially invite you for the Lab FM Fitness Walk on the 31st of January 2026. It's going to be an amazing health walk on that day. Please come, let us all burn all the calories away, all the food we ate during the festivities. Come and let's burn it away. Thank you. The Love FM Fitness Walk 2026. Ramian Nantinantuat. Pepsodent is aware that globally, one in two children suffer from cavities. That's why by giving her Pepsodent, you're not only protecting her teeth, but also helping her grow up. Pepsodent is aware that globally, one in two children suffer from cavities. That's why by giving her Pepsodent, you're not only protecting her teeth, but also helping her grow up and thrive at every stage of her life with a healthy and confident smile. So she can succeed and achieve all of her dreams. Because every smile matters. Download app na to wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Ei! Mejay sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah, Ojo. What's on this sika no? Okay, ɛnneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack mo ama wiase anka nyɛ o ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ, wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ Amerika anaa Canada a, yɛkyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Yeah Ojo, wa sɛnde sika no? Okay ɛneɛ ma me nkyɛk na me nsan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack mo ama wiase anka nyɛ o ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ, ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ, wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛkyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Penny, wɔse good afternoon abusuafoɔ mekyeakyea mo paa Simply D4 nso sɛ ɛnɛ mebaeɛ Ataa Emilia wɔse abusuafoɔ mekyeakyea mo Abubakar Sadiq wɔse Nhyira FM moyɛ adwuma paa mekyea mo paa Um, simply di for se Valentina wowɔ class paa o sɛdeɛ wosi kyerɛkyerɛ wo nsɛm yi mu di ano ɔden. Evans Kumsen wɔse Kofi hɛ wo ne gɛ no nyinaa mo mo nso awadeɛ obiara nkɔ no baabi yɛ mo kyerɛkyerɛ no deɛ ɛnyɛ saa nso na Vida Akumbi wɔse ɔhema gyae sɛ yɛ no o na ɔmo mmienu nyinaa ɔmo adwene nyɛ o hwɛ Kofi deɛ wɔnim aho ɔno na na ɛhwɛ ɔbaa no ɔma ɔbaa no aduro ɛɛ comment no dɔɔso ɛne deɛ keka ɛka ho a amemra lady hɔ. Ɔhema, meda ase. Ɛkyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Na da bia yɛba adwuma na ɛnɛ deɛ yɛaba adwuma nkasa. Sane sɛ nsɛm no bi wɔ hɔ ɛbaeɛ a na yɛkora no aboro yɛ so. Nti na bi a na afo sɛ bi a yɛsɔresɔre no. Sometimes ɛyɛ a wɔ sɛ yɛ clear adwene no mu kakra. Na yɛn nua bɛrima ne yɛn nua baa yi deɛ kame aka sɛ ɔmo na ayɛ sɛ ɔmo nam na ɛɛ saa Nna, nna no mu ara na ɛyɛ sɛ ɛde wɔn nam wiase na sɛ ɛba sɛ wɔn ba abɛtena sɛ awadefoɔ paa deɛ, menyɛ sure sɛ wɔn mmienu nyɛ wɔn ayɛ ready. Okay. Because wohwɛ ɔbaa no ne yɛ ne eh, kasa yɛ ɔdɔ no deɛ maame ɛyɛ a na ɛnyɛ ɔdɔ o yɛ a na mepɛ sɛ yɛte nneɛma bi ase saa nneɛma no ɛyɛ ɔma atenka na yɛnya ne ɔbaa kɔda no anaa wo ne bɛrima bi kɔda no ɛnyɛ ɔdɔ o. Asɛ ɛsɛ ɛwura month of love yɛbɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa. Ɛnyɛ ɔdɔ. Ɛno na meka sɛ ɛyɛ passion nti deɛ mehuu wɔ wo ho no a me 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 kɔn dɔɔeɛ no ɛno na ɛmaa me approach wo o. Na ɔdɔ no deɛ ɛbɛba mu a gye sɛ nneɛma bi adidi so ansa na ɔdɔ no aba abɛwura baabi. Nti wei no yɛ na mehu no sɛ ɛyɛ ɔdɔ. Na wɔn kɔyɛ wie a na bi a ɛba bi akɔfiri mu aba ɛnna ɛbɛkɔ akɔfa ɛɛ kokuroko no de aba because ɛba nya kɔfiri mu ba a na responsibilities no aba. Nti hɔ na yɛhwɛ sɛ wɔn mmienu no are they matured enough to handle it. Hwɛ deɛ ɔbaa yi ayɛeɛ. Wakɔ akɔ, wo ara koraa yɛse sɛ wowɔ ba dada. Ɛna wo ne aberanteɛ ahyia moawo baako. Woasan akɔbɔ bi aba, away, aberanteɛ yi asɔ mu kama. Sɛbi sɛbi, ɔno ara koraa, me story no deɛ menhyɛ da nim, afe na yɛatim sɛ ɔno se ɔno koraa hwɛ wo yareɛ. Afe na nso wode bɛkae n'anim sɛ na nso yɛ kɔrensani. Ɛno nti na me nso me, nti bi a in a way no, mo mmienu no nyinaa no, eh, mɛka no sɛ, Etwa sɛ ɔmo hyia because wohwɛ the way a wei ka wei wei ka wei na etwa sɛ nka ɔmo hyia na aba ne saa because destiny deɛ wontumi nka obi asɛm bebree but deɛ mede yɛ afotuo ama mmeranteɛ ne mmabaawa ne sɛ menam ne mepɛw mepɛw me ne wo bɛda me ne wo bɛda no. Yɛmfa ɛno nto nkyɛn. Na yɛpɛ no yie paa sɛ yɛpɛ sɛ yɛwura relationship mu anaasɛ yɛpɛ sɛ yɛwura awareɛ mu deɛ a, ɛyɛ nneɛma bebree, it entails a lot, a ɛtwa sɛ yɛsua mu adeɛ yie ansa na yɛde yɛn ho akɔwura mu. Ɛnyɛ saa deɛ a, mempinkyɛn ho. Mede da biara meka wonyɛ ready a, menkɔ ho. Sane sɛ woanhwɛ yie a, wobɛte aka wo kɔn mu. Alright, meba. Uh, maame mmra Big Mama hɔ. Maame. Ɔhema, yɛnkɔ. Asɛm yi, nkurɔfoɔ yi asɛm yi deɛ, Me deɛ menim mu firi mfitiase. Bɛrima no kyerɛ sɛ first bɛrima no de no baeɛ na girl no yare. Ɛyareɛ no na yɛ twerɛ yareɛ. Mm. Ɛna ɔhwɛɛ no ara ma ne ho tɔɔ no. Wow. Nti deɛ ohun ya ne sɛ ntɔkwa na esi wɔn ntam koraa sɛdeɛ girl no ka no de na obi nim. Ɔkɔ ne maame hɔ aba no ohun ya sɛ ɔnyem. Ɛbaeɛ no, boy yi suu wɔ ha ara kyerɛ sɛ na yɛreka wɔn abom. But ɔhu, ewiase adeɛ baako a mahu ne sɛ, ɛduru mmerɛ bi a woa use w'adwene. Okay. Yɛnhyɛ nipa ho. Yɛnhyɛ nipa ma ne nyɛ adeɛ. Yeah. Because ɛte sɛ wode ka. na wakɔ baabi na ase wo deɛ fa bosom mmiɛnsa tua na wagye atom wonni anidasoɔ sɛ saa bosom mmiɛnsa no wobɛnya ɛne ɛhyɛ afe no a wontɔn mm. wate aseɛ yes. nti akɔyɛ sɛ nipa no bɛɛ mu no ɛna ɔsɛ nyɛ hwee ɔgye atom nya ne ɔsu oh okay Okay. Ɔregye atom nyinaa na ɔresu. Ɛno nti ɛkɔyɛɛ biribi sɛ nka ɔmpɛ. But yɛaka ama wɔde ɔdɔ. Wei ɛnyɛ ɔdɔ, wei yɛ gyimi. Nti ɔde gyimi na ɛgye tom. Saa na bɛsɛ. Ɔmo mmienu nyinaa bɔ dam. Oh. Oh yes. Hwɛ, me sɛ me ba bɛrima ni a. Sɛ ma gɛ wei ma me da. Because yɛse yɛka ɛbɛ ware no na sei na watena ha na wakada ko baako bɛkum baako. Yeah. Ehu. Ehu. Because girl no, saa time koraa no, na dam no nyɛ kɛse sei, sese mu abi. Okay. Because ɛdam no sese apagya paa. Enti sɛ yɛka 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 no, ɛnyɛ yie sɛ yɛbɛtumi aka wɔn abom. Ɛwɔ sɛ yɛma obiara tena ne baabi. Na sɛ ɛba no ne sɛ yɛbɛhwɛ a, yɛhwɛ ne yɛhunu kɔ yɛbɛfa so a, yɛbɛhwɛ akwadaa no, ɛno na ɛhia. Okay. Bɔso, yɛnkɔ ɛ. Yeah, Bɔso Kenyeta. Naima, wonkɔ so. Nyame nhyira wo. Naima, mekyia madamfo ɛnkye hene. Mm. Bɛyɛ ɔman time ɔkɔ a mekyia no paa. Ɛnkye hene mekyia no. Naima, hwɛ metu mmeranteɛ fo ɛne bɛrima fo. Bɛrima ne bia bɛrima bia ntie ne yie. Mm-hmm. Na bɛrima biaa wobɛkɔ akoto so sɛ anaa wobɛte anaa wobɛhunu mm. sɛ obi afa wo yere no mm-hmm. ɛnwaa ne biem. ɛno deɛ bible se pakyɛw ɛnyɛ baba kyɛw yɛ bi nahima ɛma bɛrima biara ɛne sɛ neɛ ɛyi ɔ ɔ nahima baabi a ɔkɔ no bɛrima biara ni hɔ a ɛhe na woyi deɛ ɛhe na woyi bɛrima biara ni hɔ a oyere obi afa na ɔbɛsan agye wa adeɛ obɛyɛ gyimifoɔ hwɛ sex ɛnyɛ. Ɛnyɛ mistake, sex yɛ process. Ɛyɛ intentional. Hwɛ, ɔbɛ sɛ ɔpɛ na wate aseɛ. Bonsam tumi yɛ. Oh, maa ma mo nya bonsam ma ne ho ntɔ no. Ɔtumi yɛ ne. Dabi, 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 dabi. Ɔbɛfa so ɔbɛwɔ. Ɔbɛbɔ bonsam ho ntɔ no. Sɛ wonim na wo nsa bɔ ne yam a. Na ma, hwɛ, ɔbaa, mɛma nkyɛn mi yɛ sex ɛyɛ process. Ɔbɛ sɛ ɔpɛ na wate aseɛ. Ɔne wo akɔ hotel anaa dɛm, wadi n'akyi na waworɔ ho Wadidi na wade koraa. ato hɔ Ɛ- ansa wobɛtwa bi a na woatwa bi. ɔne wada. Sɛ ɔbaa ɛtumi san ho ɛne wo yɔnko bɛrima, wo yɔnko bɛrima sei no kɔyɛ na sɛ wosan ka sɛ magye atum a wagye mi. Ɛberɛ bi bɛba ɔbaa no bɛma mo ahu sɛ woyɛ gyimifoɔ. Woyɛ gyimifoɔ nti ana obi faa na wogye too mu. Hwɛ, ɔhu sɛ ɔbaa no ama bɛrima no ayɛ gyimifoɔ. Saa berɛ yi, ɛnya ba saa, menim bɛrima bi, ne yere obi faa no. Ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee, mene no agye maa mene no wagya bɛ na ɔkɔ, ɔma no so kɔtena. N'ani baa ne ho so no, n'ani baa ne ho so no. Na akoa no deɛ awu. Ha! Wadi agum saa. Naima, hwɛ, sex, sɛ me ne wo nya encounter wɔ sex mu a, ɛyɛ spiritual eh, Covenant. Ɛmfa nhyɛ hɔ ma no. Oh! Ka kyerɛ no sɛ ma ne mfa nsɔ so ma wo. Wonte borɔfo nkyɛ me. Ei, nokwasɛm. 10 years, 100 years, yɛn ntam nte da. Na ɔdɔ dada ne wiɛ dɛ. Omaa ne hwɛ si n'akyi. Ah, eyi aso tumi de kɔ ayefo ase baabi a te sɛ obi fa yere na wo sɛ nya hwee a wiase nyina woyɛ gyimifoɔ kyɛn obiara. Meba. 0322083581 82. 83. W'adwenkyerɛ ne sɛn? Nkɔmmɔ yi a yɛdii no nɛ, ma mehu w'adwene wɔ ho. 03220 835 8182 83. Ma memfa ɔfrɛfoɔ no ɔdi kan. Hello? Hello. Me dɔfo wo din baabi a frɛ fi. Ɛɛ ma ho fɛ na wo mpom te sɛn. Nyankopɔn adaro ma me ho yɛ paa. Ayɛ sɛ me papa Samo me kasa firi adeɛ bɛba. Yoo papa yɛ tie o. Na me ankasa no bɛrima no ne ɔbaa no ankasa no eh, te sɛ deɛ yɛ papa ɛkɛn ɔsɔfo kɛn adwene mu no adwene wɔ fam kankan sɛ bɛrima no sɛbio sɛbio menim deɛ wahu ɔbaa no ho deɛ ɛna menim deɛ ɔbaa no tumi yɛ ma no a obi akɔtwi sɛbi one koraa wokɔhyia no koraa na ɔnyɛ virgin ɛyɛ one sɛbi deɛ ɔnaa mu a wokɔhyia no sɛbi wo nso ne no twi mpa na motwe no hwɛ ɔba no kasa a ɔkasa kyerɛ woɔ sɛbi koraa wo nso so no wo na woyɛ adwuma na woabɔ ne ho ka ɛwɔ nneɛma nketenkete bi ho na ɔtumi bie n'ano woka ɔtumi ka baako pɛ na ɔtumi ka bɛ 5 6 7 na wontumi bi ɔno nka baako Na wo nso wotu a, adɛn adwene no te sɛ deɛ yɛ papa kɛn akoa no kasa no, momma bɛrima no nkakasa. Eh, sista wokaa sɛ wode ɔbaa no bɛ eh, bɛkɔ hospital akɔhwɛ no, mesrɛ wo, ma ɔbaa no ntra hɔ na fa bɛrima no kɔ. Bɛrima no adwene no, me me menhu adwene a ɛkuta no. Alright, me me da se ne wadwenkyerɛ mfa foforɔ. Hello. Me pakyɛ mo nhwɛ ahoma no ma me. Hello. Oh, 03220835818283. Hello. Pakyɛ fɛn bi mi kasa fi kasra. Yo, bi yankɔ. Mi pakyɛ bɛma no ɔsɛ ogya asɛ ɔbaa no. Aba ba no ɔni deɛ ɔni yɛ nea bɛ nea bɛ ma anaa. A ɔni bɛ ma kasa wɔ TV so abɔnten basabasa to wo nsa saa. Ɔndeserve saa bɛma no. Bɛma no aso ɔnyɛ n'adwene yie. Na ɔno ɔyɛ mature dɛ bɛbɛ bɛbɛ ba papa aware no meda ase. Okay, me nso meda ase. Hello? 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 Medafo wo din baabi afrɛ fi? Ah, yɛfrɛ me Ase Asibie, mekasa firi Twɛdeɛ. Yoo, paapa yɛtie o. Eh, mo se mo pɛ na ɛno deɛ mo ahyia. Na ɔbaa ɔso ne ba no wɔ hene Canada. Ah, ɔwɔ UK, ɔwɔ Canada o. Asɛm pɛɛ ni. Saa na ɛbɛba. Sɛ kofi kwan so na ehyia temamuhunu. Nti deɛ ɔpɛ na ne nsa aka no. Nti sɛ na obi kan sɛ wokɔhwɛ wɔn adwene deɛ a na waboa wɔn ahwɛ wɔn mmienu nyinaa. Waboa wɔn sɛ ɛbɛyɛ yie. Ɛnyɛ saa deɛ a ɛyɛ den. Yo, yɛda ase. Me ma memfa foforɔ. Hello? Hello? Ɔwo me ma hɛn. Yɛn gya ɔfa kwata ɔfa na apom. Ɔwo me Nyankopɔn adom me ho yɛ paa ɔwo me gyedi sɛ mo nso mo ho yɛ. Bɔkɔɔ wɔ ha yɛtie o. Yɛ da Nyame ase ɔwo me ma me nkyia me kurom Kofi ase mɛ nyinaa ɛɛ me deɛ me hu ne sɛ yɛ nua baa ne yɛ nua bɛɛma no ɔwo me yɛ nsoso wɔn mo so wɔn dɔ wɔn ho papapapapa Wohu sɛ bɛrima no koraa kaa sɛ wɔn daeɛ koraa no bosome koraa mmaeɛ. Ɛna onua ba no abɛgyina na tobi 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 saa. Ɔho me, ɛɛ yɛwɔ case foforɔ hɔ a yɛn nsuom no yɛmfa ɛno nto yɛn akyi na bɛrima no ne ɔbaa no wɔn ankasa wɔn dɔ wɔn. Wo deɛ yɛtoa na yɛbɛhu sɛ bɛrima no asaa nyem no na ɔbaa no asaa de no aba. Meda so ɔho me. Ok, me nso meda ase. Nnɔn mmiɛnsa no ɛkɔ akɔbɔ a ne sa ɛbɔ na wahu yɛ wɔ Adom TV a na yɛne mo redi nkra. Yɛwura month of love mu nti yɛwɔ full package of surprises a yɛwɔ de ma mo. Gradually no yɛbɛbobɔ so nkakra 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 de ama mo. Dwumadie a ɛdi hɔ no ɛreba aba abɛtoa so. Me din de Ɔhemaa Benewa, wɔfrɛ me Ɔhemaa B na menye menkyɛ wo adeɛ, wate aseɛ, akyɛdeɛ no ɛyɛ pii kwa. Ɛda mo ase pii ne mo adagyeɛ. Yɛtoa so kakra wɔ ha sei. Ma menkɔ asuogya na memfa bi wɔ hɔ. Hello? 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 Medafo mpakyɛ wo din baabi afrɛ fi. Okay, yɛmmra ha. Hello? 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 Fo wo din baabi afrɛ yɛ fi. Mefrɛ fi Nsawam, wɔfrɛ me Stephen. Yoo, bra Stephen yɛtie o. Ɛɛ, am sɛ awuraa no ɛɛ biribi ha no kakra. Nti mopɛ sɛ sɛnea moke sɛ mode no bɛkɔ momma yɛayɛ check up no nka ɛyɛ fine paa. Ɛsiane sɛ Ɛɛ wɔbɛtena mo anim koraa no sɛnea ɔyɛ ne nneɛma koraa sɛ ɔnkyerɛ respect mma mo a mowɔ hɔ no koraa panel no. Ɛna afei ɛɛ ne kunu no koraa de osi toto ne nsa de yɛ nneɛma bi a ɛte saa no. Nokware, wohu sɛ aware no ɛntumi nnyina. Nti ɛsɛ sɛ motete mu na mohwɛ sɛ ɛɛ abɔfra no obehu nea obedi ne nkyɛn. Na ɛnso ɛnte sɛ sɛ mosiw ɛna no kwan sɛ ɛɛ ɔnkɔ ɔbarima no hɔ. Ɛsɛ sɛ wɔhwɛ no wɔn baanu nyinaa wɔhwɛ ɔbar abɔfra no kosi sɛ ɔbɛkɔ sukuu anaasɛ ɔrekɔ sukuu wɔbɛhwɛ no sukuu kɔ bio. Nti m'asɛm sɛ mewɔ ka ara no no. Yo, Nti mommua yɛda wɔn ase ne baanu w'adwenkyerɛ. nyinaa. Yɛnkɔ Asuogya. Hello. Hello. Me dɔfo wo din baabi afrɛ fi. Mpakyɛw Ah, mesrɛ sɛ mepakyɛw ɛsɛ eh, maame Ama ni mekasa firi Holland. Oh, Ama mpakyɛw yɛtie o. Ah, mepakyɛw me nso so kakra a mɛka ne sɛ ɛm sɛ ɔbaa no ne bɛrima no mehwɛ wɔn mo program no ɛm sɛ na mama efe na ɛwɔ hɔ but girl no I think sɛ yɛfrɛ no sɛ yareɛ no ama n'adwene no ɛm sɛ ɛnhyɛ da nyɛ adwuma yie eti wei deɛ mesrɛ sɛ mommɔ mmɔden ara na momfa wɔn mmienu nyinaa wɔn hia psychiatrist sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adwene no bɛtumi aba sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɛba. Ɛfiri sɛ wotumi hu sɛ barima no adwene wɔ fam, ɔbaa no ankasa nso wotumi hu sɛ ɛsɛ ɛdam wɔ n'adwene mu. Nti mesrɛ mo, monhwɛ mma no wɔ mo ma me. Mepaakyɛw pii. Alright, yɛdase paa ma menfa mmiɛnsa bi nsɔ so. Eh, mekɔ so akae wo sɛ sesei no sɛdeɛ yɛ dwumadie February wei yɛbɛyɛ no ne sɛ wowɔ hɔ a wobɛtumi anya random call from ɔbra Ɔyɛ ɔbra so mpakyɛw. Eti ɛnya bɔ 1:10 a don't flip your dial ma ne nda Nhyira 104.5 FM Facebook eh, wobɛtumi ahwɛ yɛ live YouTube yɛ Nhyira TV eh, obi a wɔtaa tie yɛ paa no yɛ monitor a ne yɛafrɛ wo ne yɛakyɛ wo adeɛ. Saa nso ne yɛwɔ yɛ list bi wɔ hɔnom a yɛgu so ara yɛhyehyɛ enti wowɔ hɔ a bohu sɛ call no aba ne yɛaka akyerɛ wo sɛ bra bɛgye w'akyɛdeɛ. Ɛyɛ full package enti don't miss ɔbra ɛfiri nnɛ rekɔ mpakyɛw. Ɛnyɛ saa a, akyɛdeɛ no bɛtumi afa akɔ. Mento din nkyerɛ wo, but just stay tuned na ɛne yɛn nkɔ. Ma menkɔ um, Asuogya. Hello? Yeah, hello, Hema B. Ɛgya Bright, pakyɛ ho te sɛ? Nyame adom ho yɛ na wo nso wo ho te sɛ? Ho adom yɛ ho yɛ paa. Pakyɛ yɛn tie o. Deɛ me me mekyia mekyia badwafo nyinaa. Ɔhema bi, ɛmu sɛ nnɛ yɛ da bi a sɛ me maame ɛma me fi. Baabi a ɔwɔ biara so ɔtie program yi a me werɛ bɛho yie. Adeɛ a Valentina ne Kofi Akwa asɛm a wɔde aba hɔ yi, na me afei werɛ bɛho papapapa. Valentina na me ɔhemaa mesrɛ mo sɛ sɛ mokɔ fam hɔ a mommisa Kofi Akwa sɛ Valentina aduro no a na ɔtɔ ma no no wagye ɛtɔ anaasɛ ɔda so tɔ ma no dɛ no ne yadeɛ no nkɔɔe. Because girl yi asɛm wei paa na meka sɛ sɛ maame efi so ɔhwɛ program yi paa m'ani da a mɛka sɛ wo maame ne werɛ bɛho yie wɔ adeɛ a Valentina ɔreyɛ yi ho. Ɔhemaa monhwɛ na monka biribi na ɛsɛ ɔmo ntam na ɔsɛ me mentumi nka sɛ ɔmo ntam nti because okɔ ɔmo fa so ɔmo kan deɛ but because ɔmo agugu maame efi anim ase. Ɛyɛ se fam sɛ deɛ Valentina wei paa suban akora wei koraa Bɛ wei paa yɛ nyinaa ɛka bi sɛ bɛ yakoma deɛ ɔhena wo deɛ ma me nya wo na obi mmra so bi na asɛm no wama me da ho dɛ yo yo Okay, bye. yɛ da se ma me nfa me last call a hello. Hello mama. Medafo mpakyɛ wo din baabi afrɛ fi. Mepakyɛ mefrɛ sɛ sɛ ne bɔfo asakyiri. Yo papa yɛtie wo. Ah, wei deɛ madwene a meka no kakra no sɛ ayi bɛmba no wɔn anim mfomsoɔ biara. Ɛkɔyɛ sɛ bɛrima no wankɔ abɔnten, ɔbaa no kɔɔ bi. Nti deɛ ɔbaa no gyina nyina wannim, woakɔwo abɛma no, ɔno ahwɛ ama wo. Afei deɛ, afei deɛ wobɛtoto ne ho sɛ wandware wo anaa nyɛ bi. Wandware no a, adɛn nti na wokɔwoeɛ a na wasan de aba? Bɛrima no, bɛrima no w'ani haw, ɔbaa no ɔyare. Nti mo na moyɛ adwuma. Ɛna sesei no, nnipa bi te saa, momma yɛnka bi kyerɛ no. Ɔnni dwenyadeɛ biara, ɛyɛ ne su na ɔde yɛ saa nneɛma no. Ɔnni dwenyadeɛ biara. Mo dawuroma, agya, adwuma deɛ yɛn nyinaa yɛtie. Nanso nnipa bi wɔ hɔ, wɔka tenenee yɛ nneɛma bi a, momma yɛnka bi kyerɛ no. Ɔbaa no nni suban, ɔnni suban wɔ ne fie. Meda mo ase. Okay, yɛn nso yɛda ase. Ne saa nti na yɛakyɛ sɛ mmaa nteteyɛ. Mmaa hia kasakyerɛ paa, mmaa hia ateneatenee. Firi sɛ sɛdeɛ mekae no, there are a lot of women wɔn ayɛ depressed. Depression koraa da nkyɛn a yɛwɔ bi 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 meka sɛ bipolaric women mehu borɔfo a mefa ma wɔn yɛ a adwendwen nti no wɔn ntumi nwene ma adwene no nsi pi nsi ta. Ɛno nti ɛne yɛde Women's Wave Empowerment aba. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛ yɛ dɔnhwere yi deɛ yɛka sɛ yɛde ne nyinaa kyerɛkyerɛ mmaa mpo a ɛnkɔsi hwee. Firi sɛ nkurɔfoɔ wɔ haw, ɛsɛ sɛ yɛgye berɛ tie. Enti na yɛrete saa kuo no nso asi nkyɛn na yɛde yɛ sesei yɛnenam nnipa 95. Maka sɛ yɛwɔ specific number bi a yɛrepɛ, ɛso a yɛmfa wɔ biara biem. Ɛno nti ɛyɛ WhatsApp na wobɛbɔ hi no wɔ so. Yɛ T-shirt ayɛ available, yɛ ID cards ayɛ available. It's not a joke, nti mesrɛ wo tutu mmirika fa wo ho wura mu bi. Mmaa nyinaa yɛ welcome. Woyɛ barima a ma hɔ mmɛgye hwee. Yɛretete mmaa ma mmarima. Yɛwɔ obi nso a ɔno nso bɛtete mmarima a na yɛde ɔno nso ntete wɔn. Yɛ yɛde yɛtete yɛtete mmaa. Enti pakyɛw namba no nie ɛyɛ 0200 2899 80 0200 2899 80. Meeti mu for the last time woyɛ ɔbaa a twerɛ to baabi na bɔ hi wɔ WhatsApp mɛmfrɛ firi sɛ wofrɛ obiara ni wɔbɛfa. Ɛyɛ 0200289980. Wobɔ hi wɔ WhatsApp a, na yɛde wo aka dwumadie no ho. Ekuo kamakama yɛ a yɛahyehyɛ no pɛpɛɛpɛ. Ɛnɛ woredi w'awoda a, me wish wo happy happy birthday. Nyankopɔn wɔnhyira wo paa na mema w'awoda pa nso so. Rhoda Agyapɔmaa, ɛnɛ ɛyɛ. Happy happy birthday saa nso na Inspector Emmanuel Amo ɛnɛ ɛyɛ wawoda yɛ wish wo happy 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 birthday Nyankopɔn wɔ nhyira wo paa Charles KB Marfo wo wɔ Nkran wo wɔ Accra ɛnɛ yɛ wish wo happy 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 birthday Nyankopɔn wɔ ntonto mu nyinaa mo nkwa ɛnɛ mu ɛma me me san breki wei de ama wo biom sɛ yɛwura ɛyɛ February mu ɛyɛ month of love yɛkyerɛ dɔ Yɛka ɔdɔ a, yɛwɔ agape, yɛwɔ philia, yɛwɔ, ɛdɔɔso pii. Yɛwɔ deɛ ɔbarima no hyia wo a na ɛbɔ no pata biribiribiri no sɛ, maame m'ani gye ho, m'ani gye ho, na sɛ ɔde atopɛ hyia wo no, ɛno yɛ one night stand. Yɛwɔ saa dɔ no nyinaa wɔ hɔ. Yɛbɛgye berɛ akyerɛkyerɛ ne nyinaa mu, na titiriw ɔbra deɛ wonim sɛ afe biara yɛyɛ. Na this year no we are going extraordinary, mpakyɛw. Enti wowɔ hɔ na wo nya call firi yɛ hɔ, wo deɛ tie dwumadie no ara, yɛwɔ nkorɔfoɔ a wɔn nam mu, KJT Dubai foɔ, nkorɔfoɔ nam mu paa, mo a especially mo radio no esisi mo apata mu no, yɛ aliste mo nyinaa, na ɛnkyɛ yɛbɛba no back to back abɛkyekyɛ mo nyinaa surprises no bi, eti wo nya call no bi deɛ a mɛmma ansa, obi obi ti ɔbɛka sɛ yɛsi nhyɛ FM foɔ kyɛ adeɛ, ebo nsɛ kyena. Ahaa yɛ ma sɛ etwo mesrɛ wo dabi mese wo nya call no a na waba na wabɛgye wo special package wɔn a wɔn frɛ wɔn a wɔn kɔmɛnte ɛne wɔn a wɔn tie yɛn no yɛ tour around woyɛ driver ni koraa na wotie yɛn a yɛwɔ package no a yɛde ɛbɛma wo mo a mo kasa no deɛ mo nka ho mo ni ankyɛdeɛ biara wɔ ha nti mesrɛ wo ada we are celebrating the month of love na afei yɛakyerɛ ɛdɔ ɛde akyerɛkyerɛ yɛn ho from ɔbra Eh, me ne mo abadwafoɔ na yɛredi saa adwuma yi na yɛde ama mo. Enti yɛda mo ase pii ne mo adagye a mode ne yɛn atena. Kyena nso, ten past one yɛbɛba Kejetia Dubai. Moayɛ ne nyinaa, yɛda mo ase mmaa ne mmarima a mowɔ dwa no mu. Nyankopɔn nhyira mo. Nyankopɔn yɛ adom a kyena yɛbɛhyia. Me din de Ɔhemaa Benewa. Ansa na yɛbɛsɔre koraa no, adwatɔndeɛ no aka kakra, ɔnte mfiri mu na afei yɛnkɔ. Yoo Ɔhemaa Bee yɛda wo ase.